Mose ngoma edikan anasa Genesis ti baako. Emfitiase no Onyankopɔn bɔ soro ni asase na asase ye basabasa ani hunu na esum ewo bunani na Nyankopɔn honhom butunsuo no ani na Onyankopɔn ka sɛ enye han na eye han na Onyankopɔn hunu han no sɛ eye na Onyankopɔn pae han ni esum no mu na ofrɛ han no sɛ adekye ni esum no adesan na ade san na ade kye de edikan no na Onyankopɔn ka sɛ ewiemra na mepae nsuo no mu na Onyankopɔn yɛ ehunumu ntremu na ɔpae nsuo a ɛwɔ ewiem no ase ene de ɛwɔ wiem no so no mu na ɛyɛ saa na Onyankopɔn frɛ ewiem no ɔsoro na ade san na ade kye de ɛtɔ mienu no na Onyankopɔn ka sɛ ensuo a ɛwɔ ɔsoro ase no mu aboa no wɔ faako na wɔnhunu asase pɛsɛ na yɛ saa na Onyankopɔn frɛ pɛsɛ no asase na nsuo emu ano no ɔfrɛ no ɛpo na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na Onyankopɔn ka sɛ asase mfifiri nwura mfudie nuaba sɛ de wɔn so tie wɔ asase so na ɛyɛ saa na asase fifiri nwura ne nuaba sɛ de wɔn so tie na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na ade san na ade kye de ɛtɔ so miɛnsa no na Onyankopɔn ka sɛ enkane amra ewiem na emepae awia ne anadwo mu na nyensa nkyerɛne ma ɛbrɛ ɛna ne mfie nkyikyemu bio na nyen kanea ɛwɔ wiem na ɛnhyerɛn wɔ asase so na yɛ saa na Onyankopɔn yɛ nkanea kɛseɛ mienu no sɛ kɛseɛ no ni adekyeɛ so na ketewa no sɛ enni anadwo so ɔyɛ nsoroma nso na Onyankopɔn de sisi ewiem sɛ ɛnhyerɛn wɔ asase so na enni adekyeɛ ne adesan no na ɛmpae han ne esum no mu na Onyankopɔn hunu sɛ yɛ na ade san na ade kye de ɛtɔ so 9 no na Onyankopɔn ka sɛ ensuo no nnɔre abɔde a ɛte aseɛ pii na ntakraboa entumfa asase so wɔ wiem na Onyankopɔn bɔ asubua kɛseɛ ne nketewa hodoɔ sɛ de wɔn so tie ne ntakraboa nyinaa sɛ de wɔn so tie na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na Onyankopɔn hyira wɔn sɛ monwo na monɔ na monye epumuma na ntakraboa nnɔɔso asase so na ade san na ade kye de ɛtɔ so 5 no na Onyankopɔn ka sɛ abɔde a tete ase emfiri asase mu mmra sɛ de wɔn so tie ntɔteboa a ɛwɔ fie ne wiram ne mmoa a wɔwia ne asase so mmoadoma sɛ de wɔn so tie na yɛ saa na Onyankopɔn yɛ asase so mmoadoma ntɔteboa ne mmoa a wɔwia fam nyinaa sɛ de wɔn so tie na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na Onyankopɔn ka sɛ momyɛ nyɛ onipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛso na oni ɛpo mu mpataa ewiem nomaa ntɔteboa ɛne mmoa a wɔwia asase so nyinaa na Onyankopɔn bɔ onipa ɛwɔ ne suban so Nyankopɔn suban so ɛna ɔbɔɔ no ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn na Onyankopɔn hyiraa wɔn na ɔka kyerɛ wɔn sɛ monwo na monɔ na monyɛ asase so ma na munya so tumi na muni ɛpo mu mpataa ne ewiem nomaa ne mmoa a wɔwɔ asase so nyinaa so na Onyankopɔn ka sɛ hwɛ mede mfudi a ɛwɔ asase ne nyinaa ne nuaba nyinaa mama mo sɛ ɛnyɛ mo aduane na asase so mmoadoma nyinaa ne ewiem nnɔma nyinaa ne mmoa a wɔwie asase so nyinaa mede nhahammono mama wɔn so woni na yɛ saa na Onyankopɔn hunu deɛ ɔyɛ nyinaa na hwɛ ɛyɛ paa na ade san na ade kye de ɛtɔ so 6 no Genesis timienu na wɔwie ɔsoro ne asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa bɔ na de ɛtɔ so 7 no na Onyankopɔn awie n'adwuma a ɔyɛɛ no na de ɛtɔ so 7 no ɔhome firi n'adwuma a ɔyɛɛ nyinaa ho na Onyankopɔn hyira da a ɛtɔ so 7 no na ɔtee ho efisɛ ɛnum na ɔhome firi n'adwuma a ɔyɛɛ wɔ adebɔ mu no nyinaa ho yei ne sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn bɔɔ ɔsoro ne asase na afuom nnua nyinaa nya ma asase so na afuom haha nyinaa nya mfifiri efisɛ na Awurade Nyankopɔn nya ntonsuo ngu asase so na onipa a ɔbɛdɔ asase ni hɔ na ensuo firi asase so foroe na ɛfɔ asase ani nyinaa na Awurade Nyankopɔn de fam date anwuno onipa
na ohu enkwa home egu ne hwenem na onipa ye okratiasfo na Awurade Nyankopɔn ye turo bi wo Edena ewo apue fam na ode nipa a onwono no tena ho na Awurade Nyankopɔn ma ennua ahodo nyinaa wohwe a efe na eyese wodie asase no so ne enkwadua a esi turo no mfimfini ene papa ne bone ho nimdie dua fifiri asase no so na asuo bi tene firi Eden befo turo no na efiri hɔ a na emu paipai ye nsutire nan de edi kan no din de Pison ene ne konton twa hawila asase a sika woso ni nyinaa ho hyiaye na asase no so sika ye papa ɛhɔ na bedola aduhwam ene apopobibrebo wo na asuo etoso mienu din de Gihon ene ne konton twa Kus asase nyinaa ho hyia na asuo etoso miensa no ne Hidekel ene ne sene wo Asiria pueye na asuo a etoso nan ne Eufrate na Awurade Nyankopɔn di onipa no kɔtena edi ntrom sɛ onno na onwen ho na ohye onipa no sɛ trom ha nnua nyinaa dibi na papa ne bɔne ho nimde dua no de ni efisɛ da obedi bi no wuo na obewu na Awurade Nyankopɔn ka sɛ enye so onipa nkotena meye ne nsaso boafo mama no na Awurade Nyankopɔn de dɔte anwino ewire muadoma ne wiem no ma nyinaa na ɔde wɔn ba onipa no nkyɛn sɛ obehunu sɛ de obɛfrɛ wɔn na de onipa de frɛ abɔde a etiase bia no ɛnoa ne din na onipa toto ntɔteboa ewiem no ma ne wire muadoma nyinaa din nanso onipa de wɔanyane boafo a ɔfata ama no na Awurade Nyankopɔn ma na hɔ to onipa no so na ɔdae na oyi ne mfempade mu baako na ɔde nam tua anam na Awurade Nyankopɔn de mpade a oyi firi onipa no mu no ye ɔbaa na ɔde no brɛ onipa no na onipa no ka sɛ afei me nnompe mu dompe ne me honam mu nam nie oyi na ɔbɛfrɛ no ɔbaa efiri sɛ ɔbɛma mu ɛna oyi ne firiye sɛ nti na ɔbɛma begya ne na gya hɔ na ɔde no ho akɔbata ne yere ho na wayɛ honam korɔ na wɔn baanu no deda adagya ɔbɛma no ne ne yere na wɔn ani engu Genesis timiensa na ɔwɔ ye ni tie kyɛn wire mu adom a Awurade Nyankopɔn yɛ wɔn nyinaa na obisa ɔbaa no sɛ enti Onyankopɔn aka kyerɛ mo ampa sɛ munni trom ha nnua nyinaa bi na ɔbaa no bua wɔ no sɛ trom ha nnua aba no yedi bi nanso dua a esi tro no mfimfini no aba de Onyankopɔn aka sɛ munni bi enso momfa mo nsa nka na mo anwu na ɔwɔ no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ enye wuo na mbɔwuo na Onyankopɔn nim sɛ da mo bedi bie no mo ni bebue na mo ayɛ sɛ Onyankopɔn ehunu papa ne bɔne na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ so wodie na ɛyɛ aniwa fɛ ɛyɛ akɔnɔ ne bɛte ani enti ɔte na babi na odi na ɔde bi maa ne kunu a ɔka ne ho no nso na odi na wɔn baa no ani buebue na wɔhunu sɛ wɔde dadagya enti wɔpempam brodma hahan yɛ nkatanimu fae na wɔte Awurade Nyankopɔn ka sɛ ɔnam trom hɔ wɔ anwummerɛ mfirim na ɔbɛma no ne ne yere kohunta firi Awurade Nyankopɔn anim wɔ trom hɔ nuam na Awurade Nyankopɔn frɛ no na obisaa no sɛ wo hen ɛna ɔse metie wo nka wɔ trom hɔ no misuroi efisɛ me daadagya na mehuntae na obisaa no sɛ hwan na ɔka kyerɛ wo sɛ wo daadagya dua a mehyɛ wo sɛ nibie no wadi na ɔbɛma no sɛ ɔbaa a wode no bɛka me ho no ɔno ɔmaa me dua na ba no bie na mediiye na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbaa no sɛ adɛn na ɔyɛ saa ɛna ɔbaa no sɛ ɔwɔ no ɔdaadaa me ma mediiye na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ wɔ no sɛ ɛnam sɛ wayɛ wei nti wadome wo ntɔteboa ne wire mu adoma nyinaa mu woyɛfono so na abɛnanteɛ na wadi dɔteɛ wo nkwa na nyinaa na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntɛm ɛne wasefoɔ ne nasefoɔ ntɛm ɔno na ɔbɛbɔ otire na wɔn nso aka ne nantin ɔbaa no deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ dɔ ne mɛma wo yia ne onyinsɛm mu bra dɔɔso yie mu na wobɛwo ma na wani bɛgyina wo kunu na ɔno
na obedi uso. Na Adam de okachire ne se watie wo yire ne na wadi dua a mehia wo se enie no bi enti wonti wadome asase yie mu na obedi di so wonkwa na nyina na nkasa ne na nkyemse na befifira ma wo na wadi afuo mu hahan wanim fifire mu na obedi die akosi se wo besan yakodotie mu efise mu no yi wo friye na ayo dotie na dotie mu na besan yakoro na obema no to ne yire din Hawa efise ono no ye atiasefo nyina na Awurade Nyankopɔn ye nwoma ntade ma obema ne yire de hyewo na Awurade Nyankopɔn kan se hwe onipa na ye se ye mu baako ehunu papa ne bone na afi de be no wantene ne nsa anti nkwadua no nso bi anie antra accident Awurade Nyankopɔn tu ne firi edentrom hɔ se onkodo asase a wofa no firi mu no na opam onipa no na odi kerubim ni ojaframa afna edi ehim besi edentro no anim apue fam sɛ wonwen okwan a ede kɔ nkwadua no ho no. Genesis 9. Na Adam ne yire Hawa hyiam na onyinsan na owo Cain na okan se Awurade adawroma menya obema na owo ne nua Hebel kan ho na Hebel iyo dwanhwefo na Cain su yokuafo na eba se na bi akire no Cain de afuo mu nneoma be ye Awurade aye na Hebel nso de ne nua mu makan ene wo a wador ne bi be man na Awurade ni so Hebel na ye yede no na so Cain na ye yede ne de na ni anso Cain bufu pi na omunai na Awurade bisa Cain se adenti na obuafuo no amunan sa wo ye ni yi a anka wani monti ana na so anye ni yi enti bone butu epona no na wachiri kwan ene hwehwe na enso di ne so na Cain ka kire ne nua se mayenkwa afom na ba so wo afom no Cain sori tia ne nua Hebel na okum no na Awurade bisa Cain se ehi na onua Hebel wo ene o se minim me nua so hwefo ne mi ana ene o se e de na waye wunua mogya ne etiem frɛ me firi asase so na afi wadome wo afiri asase a ebue na no agye unua mogya afiri wo nsam no so sɛ wodɔ asase a enkoso ma wo ne no ba biu na obɛyɛ okoboni ne asaboni wo asase so na Cain ka kyerɛ Awurade sɛ me bɔne so ade so kyɛn sɛ metumi asoa hwɛ wɔpam me nnɛ afiri asase so na mehunta mafiri wanim na mayɛ okoboni ne asaboni wo asase so na obia obehume no obekume na Awurade ka kyerɛ ne sɛ enu nti obia obekum Cain no wobeto no so werɛ ahodo nson na Awurade yɛ nsankyerɛne bi ma Cain na obia obehu no enko no na Cain firi Awurade anim kɔe na ɔkɔtena Nod asase so wɔ Eden apue na Cain ne yiri hyia mu na onyinsan na wo Henok na ɔkyekyere kuro bi na ɔde ne ba Henok din to kuro no na Henok wo Irad na Irad wo Mehuel na Mehuel wo Metusael na Metusael wo Lamek na Lamek ware ma baanu obaako din de Ada na de oka ho no din de Sila na Ada wo Yabal ono ye ntumadan mu ne mmoa hotenafo agya na ne nua din de Yubal ono na oye asankubɔfo ne menhyenfo nyinaa agya na Sila nso wo Tubal-Cain na oye kɔɔbere mfrafrae ne dade ade nyinaa tomfo agya na Tubal-Cain nua ba ne naama na Lamek ka kyerɛ ne yerenom sɛ Ada ne Sila montie me ne Lamek yerenom monya asoma masem mikum obama se opra me na mikum abrante se obro me na so to Cain so yure mprenso a Lamek die beye diosonson na Adam ne yiri hyia mu bio na owo obabema na otunidin Set ase ne nsianemu se Onyankopɔn de oba foforo asimi Hebel a Cain kum no no anemu na Set nso wo obama no na otunidin Enos ebrenum na ofiri ase bo Awurade din sɔre no. Genesis 10. Adam awonto atoaso nie da Onyankopɔn bo nipa no ɔbɔ no ne suban so na ɔbɔ bɛma ne ɔbaa na ohyira wɔn na ɔto wɔn din onipa na Adam di mfinhyia 130 no ɔwɔ ba wɔ ne nsɛsoɔ ne ne suban so
na ɔtoo ne din Set. Na Adam woo Set n'akyiri no, odi mfinhyia 8, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Adam na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 930. Na Set di mfinhyia 105 na ɔwoo Enos. Na Set woo Enos n'akyiri no, odi mfie 907, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Set na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 912. Na Enos di mfinhyia 90 na ɔwoo Kenan. Na Enos woo Kenan no akyiri no, odi mfie 915, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Enos na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 905. Na Kenan di mfinhyia 70 na ɔwoo Mahalalel. Na Kenan woo Mahalalel no akyiri no, odi mfie 940, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Kenan na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 910. Na Mahalalel di mfinhyia 65 na ɔwoo Yared. Na Mahalalel woo Yared no akyiri no, odi mfie 930, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Mahalalel na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 995. Na Yared di mfinhyia 162 na ɔwoo Enok. Na Yared woo Enok akyiri no, odi mfie 100, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Yared na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 962. Na Enok di mfinhyia 65 na ɔwoo Metusala. Na Enok woo Metusala n'akyiri no, ɔne Onyankopɔn nante mfinhyia 300, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Enok na nyinaa yɛ mfie 365. Na Enok ni Onyankopɔn nante, na otu yirae, efisɛ Onyankopɔn faa no kɔe. Na Metusala di mfinhyia 187 na ɔwoo Lamek. Na Metusala woo Lamek akyiri no, odi mfie 782, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Metusala na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfie 969. Na Lamek di mfinhyia 182 no, ɔwoo ba. Na ɔtoo ne din Noa, na ɔkaa sɛ, oyi ɛna ɔbɛkyekyere yɛ werɛ yɛ nnwuma ne yɛ nsa no brɛ mu ɛwɔ asase Awurade adome no so. Na Lamek woo Noa akyiri no, odi mfie 595, na emu no ɔsan woo mmarima ne mmamaa. Na Lamek na odi ya ansa na owuo nyinaa yɛ mfinhyia 779. Na Noa di mfinhyia 500 no, ɔwoo Sem, Ham ne Yafet. Genesis 10. Na nipa firi aseɛ dɔɔso wɔ asase so, na wɔwowoo mmammaa wɔn no. Nyankopɔn mahunu nipa mmammaa so wɔn ho ɛfɛ, na wɔwareware wɔ mu biara ɔpɛ. Na Awurade kaa sɛ, me honhom ɛntena onipa mu nkosi daa, ɛfiri sɛ ɔyɛ honam. Enti ne nna bɛyɛ mfie 120. Nna no mu ne akyire no, na abrane akɛseɛ wɔ asase so. Na Nyankopɔn makɔ onipa mmamaa ho, na wɔwoo mmammaa wɔn. Weinom ne abrempɔn a wɔwɔ din fiteteete. Na Awurade hunu sɛ nipa bɔne dɔɔso pii wɔ asase so, na wɔakoma mu nsusue nyinaa yɛ bɔne nko daa nyinaa. Na Awurade nu ne ho sɛ ɔyɛ onipa wɔ asase so, na ɛyɛ ne ya n'akoma mu. Na Awurade kaa sɛ, mɛpepa nipa a mabɔ wɔn na firi asase ani. Ampa efiri onipa so kosi ntɔteboa ɛne mmoa a wɔwea ne ewiem nnomaa so, efiri sɛ menu me ho sɛ meyɛ wɔn. Na Noa deɛ onya adom Awurade anim. Weinom ne Noa wɔ ntoatoasoɔ. Na Noa yɛ onipa trenee a ɔyɛ pɛ ɛwɔ ne brɛ so nipam. Noa ne Onyankopɔn nante. Na Noa woo mmarima 3: Sem, Ham ne Yafet. Na asase asɛe wɔ Onyankopɔn anim. Na ɛneɛden ahyɛ asase so ma. Na Onyankopɔn hunu asase. Na hwɛ, asɛe. Efisɛ na honam nyinaa sɛe wɔn kwan ɛwɔ asase so. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Noa sɛ, honam nyinaa wieyɛ aba m'anim, efisɛ wɔn aneɛden ahyɛ asase so ma.
Na hwe, mɛsɛe wɔn ne asase. Fa wa yɛ adaka, na yɛ mpia wɔ adaka no mu, na fa ɛhyɛ tare emu ne ho. Na sɛdeɛ yɛ no nie, ne ntwimu basafa ahasa, ne tre basafa aduonum, ne korɔn basafa aduasa. Yɛ adaka no ho mpoma kosi sɛ aka basafa baako na eduru soro, na si adaka no ano pono ne nkyɛn mu. Na yɛ nsamso mmiɛnsa, de edi aseɛ, de di ntɛmo, ɛne de edi soro. Na hwɛ, mede nsuyire bɛba asase so ma bɛsɛe honam a nkwa honhom ɛwɔ mu no nyinaa ɔsoro ase. Asase so adeɛ nyinaa bɛwu, na mene wobɛyɛ apam ato hɔ, na wakɔ adaka no mu, wɔne wo mma, ɛne wo yere, ɛne wo mayerenom. Na fa honam a ɛte aseɛ nyinaa mu mmienu, onini ne obedeɛ, kɔ adaka no mu, na wonya nkwa nka ho. Nnomaa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne ntɔteboa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne mmoa wɔ wi asase so nyinaa sɛdeɛ wɔn su teɛ. Wɔn nyinaa mu mmienu mmra wo nkyɛn, na wɔnya nkwa. Na wo deɛ, boaboa aduane nyinaa bia no kom, na yɛ wo ne wɔn aduane. Na Noa yɛ sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no nyinaa pɛpɛɛpɛ. Genesis 10. Na Awurade ka kyerɛɛ Noa sɛ, wo ne wo fie nyinaa monkɔ adaka no mu, efisɛ wo ne mahu sɛ ɔtreneeni m'anim awɔ ntoatoasoɔ yi mu. Mmoa wɔ ho tie nyinaa mu, fa nsonson, ɛnini ne abedeɛ. Na mmoa wɔ ho ntie mu, fa mmienu, onini ne obedeɛ. Ewiem no mamu nso, fa nsonson, ɛnini ne abedeɛ. Na wɔase enya nkwa asase nyinaa ni. Efisɛ aka nanso na matɔ osuo egu asase so adadianan awia ne anadwo. Na mapepa deɛ ɛwɔ hɔ a mayɛ nyinaa firi asase ani. Na Noa yɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no nyinaa. Ɛberɛ nsuyire no ba asase so no, na Noa adi mfinhyia 600. Nsuo a na ebeyire nti, Noa ne ne mma ne ne yere ne ne mayerenom kɔ adaka no mu. Mmoa wɔ ho tie ne mmoa wɔ ho ntie ne nnomaa ne wɔn a wɔwe asase so nyinaa mu mmienu baa Noa nkyɛn adaka no mu, onini ne obedeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ Noa no. Na nanso akyiri no, nsuyire ba asase so. Noa di mfinhyia 600 no, bosome a ɛtɔ so mmienu no da 17 so. Da no a ebunu kɛseɛ no nsuo ne nyinaa paepae, na ɔsoro mpoma buebue, na osuo tɔ asase so pii adaduanan, awia ne anadwo. Saa da yi a nsuyire hyɛ aseɛ no mu, na Noa ne ne yere ne ne mma, Sem, Ham ne Yafet ne ne mayerenom baasa akɔhyɛ adaka no mu. Na mmoadoma nyinaa, ntɔteboa, mmoa a wɔwe asase so, ntuboa nyinaa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne wɔn ne kɔɔ mu. Honam a nkwa home ɛwɔ mu nyinaa mu mmienu, na wɔbaa Noa nkyɛn wɔ adaka no mu. Wɔn a ɛbaeɛ no, na wɔyɛ honam nyinaa mu anini ne abedeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no, na Awurade too no mu. Na nsuyire no ba asase so adaduanan, na nsuo no yiriye, na ɛmaa adaka no so firi asase so. Na nsuo no yiri dodo wɔ asase so, ma adaka no tɛ nsuo no ani. Na nsuo no boro so a wɔ asase so, na ɛkataa mmepɔ nyinaa so. Nsuo no boro so kɔɔ soro basafa dunum kataa mmepɔ so. Na abɔde a ɛte aseɛ nyinaa, nnomaa, ntɔteboa, ewira mmoa, mmoa a wɔwe asase so, ne nnipa nyinaa, wɔn a honhom ahome wɔ wɔn mu, na wɔte asase pɛsɛ so nyinaa wuwui. Na ɔpepa biribiara nkwa wɔ mu a ɛwɔ asase ani. Efiri nipa so kosi ntɔteboa, ne mmoa a wɔwea, ne ewiem nnomaa so. Na ɔpepa wɔn firi asase so. Na ɛka Noa nko ara ne wɔn a wɔne no wɔ adaka no mu no. Na nsuo no yiri wɔ asase so na 150. Genesis 10. Na Onyankopɔn kae Noa ne mmoadoma nyinaa ne ntɔteboa nyinaa wɔne no wɔ adaka no mu no nyinaa. Na Onyankopɔn ma mframa bɔfo asase so. Na nsuo no ano braa ase. Na ebunu nsuo aniwa sisii. Na ɔsoro mpoma mu totoe, ma osuo a efiri soro no gyae tɔ. Na nsuo no twe firi asase so a. Na efiri na 150 akyiri no, na nsuo no so ehwan. Na ɛda a ɛtɔ so 17
wo bosome nson no mu no na adaka no kosi Ararat meposo na nsuo no kɔso twea kosi bosome a etoso do no so na saa bosome ya ne de di kan no na mepo atifi de adi na no akire de anan no no wabie adaka no mpoma a oyeye no na osuma ne na ofredi na odi akoniaba de kosi se nsuo no wi asase so na osuma abuburu se onkohwe se nsuo no awe wasase ani ana nanso abuburu no enyane nansibia na osan ba ne ncha adaka no mu efise na nsuo no da so wasase nyinaani na otre ne nsa fa no ba ne nchen wa adaka no mu na otwen nanso bio na osuma abuburu fra adaka no mu bio na abuburu no ba ne nchen nwumre na hwe enwudua hahan from tuana no no wahunu se nsuo no awe asase so na otwen nanso bio no osuma abuburu no wansan ya mane nchen bio na no afie toso hansia ne baako bosumi edi kan no de edi kan no na nsuo no awe asase so na no wa yisu hye no firi adaka no so na ohwe na hwe na asase ani awo bosumi etoso mienu no da etoso aduonu nson no na asase so awokora na Onyankopɔn kasa kyerɛ no wase fi adaka no mu wona oyire no ma ne wonyire no ma woka ho moadoma woka ho nyinaa efri honam nyinaa mu no ma ne ntoteboa ne de awia asase so nyinaa ne wonfredi na wongo wonno so asase so na Noa ne yire ne mba ne wonyire no mu fredi moadoma nyinaa wa wawie nyinaa ne nnoma nyinaa ne de nkwa wo mu bia sɛdeɛ wɔ mo abantie fi adaka no mu fredi na Noa si afɔrebɔkyi ama Awurade na ɔfa ntɔtebo a wɔn ho tie nyinaa mu bi ne nnoma a wɔn ho tie nyinaa mu bi de wɔn kɔbɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ bɔkyia no so na Awurade te afɔdeɛ no hwam no ɔka no nakoma mu sɛ onipa nti mennome asase bio efisɛ onipa akoma mu adwene yɛ bɔne firi ne mmɔfraase na mensɛe deɛ te ase nyinaa bio sɛdeɛ maye na asase wo ho nyinaa oguo ni otwa awɔ ne ehukuru esusɔ ne ɔpɛ awia ne anadwo enyae da Genesis 10:9 na Onyankopɔn hyira Noa ne ne ma na ɔka kyerɛ wɔn sɛ monwo na monɔɔso na monhyɛ asase so ma na mo huhu ne mo ho suro mmra asase so mo adoma nyinaa ne ewiem nnoma nyinaa de ewia fam nyinaa ne epumu mpata nyinaa so mo nsa na wɔde wɔn ahyɛ de ekeka ne ho a ɛwɔ nkwa nyinaa enye mo aduane mede ne nyinaa mama mo sɛdeɛ mede hahamono me ma mo no nam a ne mogya ɛda so ne munku na munnie na onipa bia ɔka onipa mogya aguo no ne nsɛm ɛne mebisa na aboa mpoko onipa mogya agu a mebisa afi ne nsɛm de ohwie onipa mogya aguo no onipa so no wɔnam behwie ne mogya aguo efisɛ Nyankopɔn suban so no wɔyɛ onipa na mo de monwo na monno na monno so wɔ asase so na Onyankopɔn ka kyerɛ Noa ne ne ma a ɔka ne ho ne sɛ hwɛ afei me mama pam atim hɔ ama mo ne masefo a ebedi mochi ɛne akra a ɛtete ase a ɛka mo ho nyinaa no ma ntɔteboa ne asase so moadom a wɔne mo wɔ hɔ firi adaka no mu nyinaa na mama me ne mo apam yi agina hɔ sɛ memfa nsuyire mensɛe honam nyinaa bio na nsuyire emma mmɛsɛe asase bio na Onyankopɔn ka sɛ apam a mema ada me ne mo ɛne akra tiasefo a ɛka mo ho nyinaa ntam akɔ na santen awɔ ntoatoasoɔ no ho nsɛnkyerɛnne nie menya nkontɔn na mede masi mununkum mu na yɛ me ne asase ntam apam no ho nsɛnkyerɛnne na sɛ mede mununkum me ba asase so a wɔbɛhunu nyankontɔn no wɔ mununkum no mu na makae mapam a ɛwɔ me ne mo ne honam nyinaa mu akra tiasefo ntam no na nsuo a na ne nsuyire ansɛ honam nyinaa bio na nyankontɔn no bɛbɛ mununkum mu na mahwɛ na mede makae daa pam a ɛwɔ Nyankopɔn ne honam a ɛwɔ asase so nyinaa mu akra tiasefo nyinaa ntam no na Onyankopɔn ka kyerɛ Noa sɛ wei ne apam a mama na gyina me ne honam a ɛwɔ asase nyinaa ntam no ho nsɛnkyerɛnne na Noa ma firi adaka mu firi die ne Sem Ham ne Yafet
na Ham ne Canaan neja. Wenum ne Noa mabaasa no. Wo mu na nipa firi peten asase nyinaa so. Na Noa firi ase yekua. Na oye bobetro. Na onomsa no bi na obroi. Na odane ntomadan mu a ne ho da ho. Na Canaan eja Ham kohunu neja adagem. Na okaka kyerɛ ne nuanom baanu no wadi ho. Na Sem ne Yafet fa ntoma de gu wɔ metri so. Nam nkyire de kokata wɔn agya adagya so. Na odane wɔn ani akyire. Na wɔn hunu wɔn agya adagya mu. Na Noa ani so tete firi ne nsabro mu. Na ɔte de ne bakuma no ayɛ no. Ɔka sɛ, wadome Canaan. Ɔbɛyɛ nkoa mu akoa ama ne nuanom. Na ɔka nso sɛ, nhyira ne Sem Nyankopɔn Awurade. Na Canaan nyɛ wɔn akoa. Onyankopɔn ma Yafet asentre. Na ɔntena Sem ntomadan mu. Na Canaan nyɛ wɔn akoa. Na nsuyire akyire no, Noa tena ase mfinhyia 350. Na Noa na odi nyinaa yɛ mfie 950 na owui. Genesis tidu. Na yenum ni Noa mba, Sem, Ham, ni Yafet awo ntoatoaso. Na nsuyire n'akyi wɔwo ma. Yafet manie, Goma, Magog, Madai, Yawan, Tubal, Mesek ne Tiras. Na Goma ma ne Askenas, Rifat ne Togama. Na Yawan ma ne Elisa, Tarsis, Kitim ne Dodanim. Wenum na nsua no amaama no firi kopeten wɔ nsase so. Sɛde wɔ mu bia kasa ɛne wɔ mu suate. Wɔ amaama mu. Na Ham ɛma ne Kus, Mizrim, Put ne Canaan. Na Kus ma ne Seba, Hawila, Sapta, Rama ne Saptika. Na Rama ma ne Saba ne Dedan. Na Kus wɔ Nimrod. Ono di kan ye okatachie wɔ asase so. Na ɔyɛ ɔbɔmɔfo ɛwɔ Awurade anim. Enti no ɔka sɛ, ɔbɔmɔfo kɛse a wotumi Awurade anim te sɛ Nimrod nie. Na n'ahennie mfitiaseɛ ne Babel, Erik, Akad, ne Kalne a ɛwɔ Shini asase so. Asase ne so na ofiri kɔ Assyria kɔkyekyere Niniwe, ne Rehobotil ne Kala, ne Resen krokɛse a ɛda Niniwe ne Kala ntam no. Na Mizrim wɔ Lidim, Anamim, Lehabim, Naftuhim, Patrusim, Kasluhim, a Filistifo firi wɔ mu, ne Kaftorim. Kena wɔ nabakan Sidon, ne Het, Yebusifo, Amorifo, Gergasifo, Hiwifo, Akifo, Sinifo, Awatfo, Semarifo, ne Hamatfo. Enu achi na Kenaamfo musua petenye. Na Kenaamfo hye firi Sidon kodru Gera, de kosi Gaza kodru Sodom, Gomora, Adma ne Seboim de kosi Lasa. Yenum ne Hamma. Sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn kasa, wɔn saase ne wɔn amaama itie. Sem a ɔyɛ Yafet nua panin no mu, na ɛba ma nyinaa firi. Sem ne Elam, Asur, Afaksad, Lud ne Aram. Na Aram ma ne Us, Hul, Geta ne Mas. Na Afaksad wo Sela. Na Sela wo Eba. Na Eba wo mabaenu. De odi kan din de Peleg, efisɛ ne namu ɛna ɔkyekyɛ asase mu. Na ne nua din de Yoktan. Na Yoktan wo Amudad, Selef, Hasamawet, Yera, Hadoram, Uzal, Dekla, Obal, Abimael, Saba, Ofir, Hawila, ni Yobab. Yenum nyinaa ni Yoktan ba. Na wɔn trabea firi Mesa kodru Sefa, apuya bepɔ so. Yenum ne Semba. Sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn kasa, wɔn saase ne wɔn amaama ateɛ. Yenum ne Noa mma musua. Sɛdeɛ wɔn awɔ ntoatoasoɔ teɛ, wɔn amaama mu. Na efiri yenum mu na nsuye n'akyi, amaama petee asase so. Genesis tidu baako. Na asase nyinaa sofoɔ yɛ anokorɔ kasa koro. Na otu kwan fa apuye no.
wohunu asase tambi wo senior asase so na wotena ho na wosese wo ho se wie mum yenye ntaya ne yento na ntaya no ye won abo na ama ye won dotie ene wo kan se wie mum yenchichiri kuro ne yento abantenten na tifi beduru soro ne yemfa nyidin na ya nhwete asase nyinaani na Awurade sane behwe kuro ne abantenten nipa ma eto no na Awurade kan se hwe wo ye oman baako na wo nyina ka kasakro na de wafrase eyenie na afi bibia ntumi nsi won de wosusu obe no bia ho kwan wie moma yensane nkɔ ne yenkoye won kasa abasabasa na wo mu bia ntene yonko kasa abio na efiri honom na Awurade bɔ won hwete asase nyinaani na wogyae kuro ne kyekyere enti na wɔfrɛ hɔ Babel efiri sɛ ɛhɔ na Awurade yi asase nyinaa kasa abasabasa efiri hɔ na Awurade bɔ won hwete asase nyinaani yenom ne Sem awon toatoaso Sem di mfinhyia ɔha na ɔwo Afaksad nsuyire n'akyiri mfie mienu na Sem wo Afaksad n'akyiri no odi mfie hanum na ɔwo mamaema ne mama na Afaksad di mfinhyia aduasa enum na ɔwo Sela na ɔwo Sela n'akyi no odi mfie hanan ne miensa na ɔwo mamaema ne mama na Sela di mfinhyia aduasa na ɔwo Eba na Sela wo Eba no akyiri no odi mfie ahanan ne miensa na ɔwo mamaema ne mama na Eba di mfinhyia aduasa nnan na ɔwo Peleg na ɔwo Peleg n'akyi no odi mfie ahanan aduasa na ɔwo mamaema ne mama na Peleg di mfinhyia aduasa na ɔwo Reu Peleg wo Reu no akyiri no odi mfie ahanu ne nkron na ɔwo mamaema ne mama na Reu di mfinhyia aduasa mienu na ɔwo Serug na Reu wo Serug no akyiri no odi mfie ahanu ne nson na ɔwo mamaema ne mama na Serug di mfinhyia aduasa na ɔwo Nahor na Serug wo Nahor n'akyiri no odi mfie ahanu na ɔwo mamaema ne mama na Nahor di mfinhyia aduonu nkron na ɔwo Tera na Nahor wo Tera n'akyiri no odi mfie ɔha ne dunkron na ɔwo mamaema ne mama na Tera di mfinhyia aduoson na ɔwo Abram Nahor ne Haran na yenom ne Tera awon toatoaso Tera wo Abram Nahor ne Haran na Haran wo Lot na Haran wo ne Tera anim asase a wɔwo no so ene ɛwɔ Kaldea na Abram ne Nahor ware yerenom Abram yere din de Sarai na Nahor yere din de Milka ɔyɛ Haran baba na Haran yɛ Milka ne Iska agya na Sarai yɛ obonini na oniba na Tera fa ne ba Abram ne ba Haran ba Lot ne na Sarai ne ba Abram yere na ɔne wɔn firi ɛwɔ Kaldea sɛ wɔkɔ Kana asase so na woduru Haran no wɔtena hɔ na Tera na yemfia hanu ninum na Tera wu wɔ Haran Genesis tidumienu na Awurade ka kyerɛ Abram sɛ wo de firi wasase so ne wabusuam ne wagya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so na mɛyɛ wo man kɛseɛ na mɛhyira wo na mama wo din ayɛ kɛseɛ na wayɛ nhyira na mɛhyira wo a wohyira wo na wo a ɔdome wo no mɛdome wo na wo mu no obehyira asase so musua nyinaa na Abram kɔe sɛ de Awurade kasa kyerɛ no no na Lot ne kɔe na Abram firi Haran no na wadi mfie aduoson num na Abram fa ne yere Sarai ne ne nua ba Lot ne wahode a wanya nyinaa ne akra wanya wɔ Haran na wofiri hɔ sɛ wɔkɔ Canaan asase so na wɔkoduru Canaan asase so na Abram twemu asase no so koduru baabi a wɔfrɛ hɔ Sekem wɔ More dupɔn no ho nso bere no mu na Canaanfo wɔ asase no so na Awurade yi ne ho kyerɛ Abram kan sɛ wasefo na mede asase bɛma wɔn na osi afɔrebɔkyi a wɔ hɔ ma Awurade a oyi ne ho kyerɛ no no na otu firi hɔ kɔ Betel apuea bepɔ bi so na osi ne ntomadan a Betel da n'atɔyɛ na Ai da apueɛ na osi afɔrebɔkyi ama Awurade wɔ hɔ na ɔsɔre Awurade na Abram di yɛtutuna kɔ Negeb
na ɛkɔm ba asase no so. Na Abram san kɔtena Misraim kɔyɛ ɔhɔhɔ hɔ. Efisɛ na ɛkɔm no mu ɛden asase no so. Na ɔyɛ duru Misraim asase so no. Ɔka kyerɛ ne yere Sarai sɛ, "Hwɛ, minim sɛ woyɛ ɔba a wo ho ɛfɛ. Na sɛ Misraimfo hu a, ɔbɛka sɛ ne yere nie na wakome. Na wamoa tena se. Enti ka sɛ, me nua ne wo, na wo nti wayɛ me yie, na me kra atena se." Na Abram duru Misraim no, Misraimfo hunu ne yere no sɛ, ne ho ɛfɛ sɛ, na Farao atitire hunu no. Na ɔkɔkamfo no kyerɛ Farao, na ɔbɛfa ɔbaa no kɔ Farao fie. Na ne nti, ɔyɛ Abram yie, na onya nnwan, anantwie, mfunumu, nkoa, mfena, mfunumbereɛ, ne yoma. Na Abram yere Sara ho asɛm ne nti, Awurade de ɔhaw akɛseɛ haa Farao ne ne fie. Na Farao frɛ Abram kaa sɛ, "Ɛdeɛ na ɔyɛ me? Adɛn nti na wanka nkyerɛ me sɛ ɔyɛ wo yere? Adɛn nti na wo se ɔyɛ me nua? Ɛnka me fa no ma ware no. Na afei hwɛ wo yere nie. Fa no kɔɔ kwan." Na Farao tu nipa maa no sɛ wɔnkɔgya no ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Genesis tidumiɛnsa. Na Abram ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa ne Lot nso firi Misraim baa Negeb. Na Abram anya ne ho sɛ mmoa, dwetɛ ne sikam. Na odi atutuna firi Negeb koduru Betel, deɛ akane na ne ntomadansie no, wɔ Betel ne Ai ntam, deɛ afɔrebɔkyi a osii kane no wɔ. Na Abram sɔree Awurade wɔ hɔ. Na Lot nso a ɔne Abram nam no wɔ nnwan ne anantwie ne ntomadan. Na asase no nso ma wɔn nso wɔbɛtena faako, efisɛ wɔn ahodeɛ dɔɔso sɛ, enti wɔantumi antena faako. Na akasakasa ba Abram mmoahwɛfoɔ ne Lot mmoahwɛfoɔ ntam. Na bere no mu, na Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ tete asase no so. Na Abram ka kyerɛ Lot sɛ, "Mesrɛ wo, ɛma akasakasa ma me ne wo ntam, ne me mmoahwɛfoɔ ne wo mmoahwɛfoɔ ntam, ne yɛyɛ anuanom. Ɛnyɛ asase nyinaa na ɛda w'anim yi. Mesrɛ wo, twe ho firi me ho. Sɛ wofa benkum a, mɛfa nifa. Na sɛ wofa nifa a, mɛfa benkum." Na Lot maa n'ani so hwɛɛ Yordan kanko nyinaa de kosi so a, hunu sɛ ne nyinaa so wɔ nsuo te sɛ Awurade turo no, te sɛ Misraim, ansa na Awurade sɛ Sodom ne Gomora no. Na Lot yii Yordan kanko no nyinaa, na otu fa apueɛ fam, na anuanom no edi mpaepae mu. Abram tenaa Kanaan asase so, na Lot deɛ ɔtenaa Yordan kanko no nkurom, na otutu ne ntomadan a de koduru Sodom. Nso na Sodomfoɔ yɛ mmuyɛfoɔ ne debɔnyɛfoɔ kɛse Awurade anim. Na Lot te ne ho firi Abram ho no, Awurade ka kyerɛ Abram sɛ, "Mo ani so, na firi deɛ ɛwɔ hɔ, hwɛ atifi fam, ne anafoɔ fam, apueɛ ne atɔeɛ. Na asase a wohu no nyinaa, wo ne w'asefoɔ na mede bɛma mo daa. Na mema w'asefoɔ adɔɔso sɛ asase so mfuturo. Na sɛ obi tumi kan asase so mfuturo a, ɛneɛ na obetumi akan w'asefoɔ nso. Sɔre, fa asase no tentene ne tetetem, na wo na mede bɛma wo." Na Abram tutuu ne ntomadan, na ɔbɛtenaa Mamrɛ dupɔn a ɛwɔ Hebron no ho, na osii afɔrebɔkyi ama Awurade wɔ hɔ. Genesis 39. Na Sineahene Amrafel, Elasarhene Ariok, Elamhene Kedorlaoma ne Goyimhene Tidiel brɛ so no, wɔne Sodomhene Bera ne Gomorahene Bersa, Admahene Sinab ne Seboimhene Semeba ne Bela ɛne Soahene di ako. Ahemfo baanu nyinaa behyia Sidim bɔnhwa mu. Ɛno na nkyene po no. Mfinhyia 12 na wɔsom Kedorlaoma. Na afe a ɛtɔ so 13 no, wɔte atua. Na afe a ɛtɔ so 14 mu no, Kedorlaoma ne ahemfo a wɔkeka ne ho no bekum Refaim wɔ Asterot Karnaim, ne Susifoɔ wɔ Ham, ne Emifoɔ Kiriatem paprɛ so, ne Horifoɔ wɔ bepɔ sɛ so de kosi El Parana, ɛwɔ ɛsrɛ so no. Na wɔsan ba En Mispat, ɛne Kades, na wɔka Amalekfoɔ asase nyinaa ne Amorifoɔ nso a wɔte Hasason Tama no gui. Na Sodom, Gomora, Adma, Seboim ne Bela ɛne so a ahemfo firi bae.
na wɔne Elam hene Kedorlaoma ne Goim hene Tidial ne Sinia hene Amrafel ne Elisa hene Ariok de bɛbɔ ani wɔ Sidim bɔnhwa mu. Ahemfo baanan a wɔko atia baanum. Na Sidim bɔnhwa mu yɛ amamna anko. Na Sodom ne Gomora ahemfo dwane. Na ebinom totɔ amena no mu. Na wɔn a aka no dwane kɔ bepɔ so. Na wɔfa Sodom ne Gomora nneɛma ne wɔn nnuane nyinaa de si mu kɔe. Na wɔfa Abram nnuaba Lot a ɔte Sodom ne n'ahode kɔe. Na odwanefo bi bɛka kyerɛ Hebrini Abram a ɔte Amorini Mamre, Eskol ne Ana ne nua pom. Na wɔne Abram wɔ apam. Na Abram tee sɛ wafa ne nnuaba dobum no. Ɔde ne mmarima a wɔwɔ wɔn ne fie 318 tuo sɛ tii wɔn koduru Dan. Na ɔde ne nko akyerɛ wɔn ho mu ba wɔn so anadwo. Na wɔbobɔɔ wɔn. Na wɔtaa wɔn koduru Hoba ɛda Damasko bonkum no. Na ɔde nneɛma no nyinaa ne nnuaba Lot ne nneɛma ne mmaa no nso ne nkurɔfoɔ no san bae. Na ɔsan firi Kedorlaoma ne ahemfo a ɛkeka ne ho so nkunimdie ba no. Sodom hene firi kohyia no wɔ Sawe bɔnhwa a ɛne ɔhene bɔnhwa no mu. Na Salem hene Melkisedek de pan no ne bobesa brɛ no. Na ɔyɛ ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfoɔ. Na ɔhyiraa no sɛ ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no nhyira nka Abram. Na nhyira ne ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔde watamfo ahyɛ wɔn nsa. Na Abram maa no nneɛma no nyinaa mu ntutuso dudu. Na Sodom hene ka kyerɛ Abram sɛ, fa nipa no ma me, na fa ahode no. Na Abram ka kyerɛ Sodom hene no sɛ, memma me nsa so mekyerɛ Awurade, ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no, sɛ efiri asaawa so de kosi mpaboa homa so, memfa biribiara yɛ wo deɛ, na wanka sɛ, me na mama Abram anya no ho. Gye mmeranteɛ no adie no nko. Ne mmarima a wɔne me kɔɔeɛ no, Ana, Eskol ne Mamre nya wɔn kyɛfa. Genesis tidunum. Nsɛm yɛkyiri no, Awurade asɛm baa Abram nkyɛn ne suade hunu mu sɛ, nsuro Abram, me ne wo kyɛm, na wakatua bɛdɔɔso pii. Na Abram bisaa sɛ, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛ na ade bɛma me? Mini ba na menam, na deɛ obedi ma adeɛ ne Damasko ni Eliasa. Na Abram kaa sɛ, hwɛ me deɛ, woamma m'asefo. Na hwɛ, me fie nipa na obedi ma adeɛ. Na hwɛ Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, ɛnyɛ oyi na obedi w'adeɛ, na deɛ obefiri waa woyam no na obedi w'adeɛ. Na ɔde ne firi adi kaa sɛ, hwɛ wo soro, na kan nsoroma sɛ obetumi akan anaa. Na ɔka kyerɛ ne sɛ, so asefo bɛyɛ no no. Na ɔgye Awurade di, na obu yie sɛ tenenee maa no. Na ɔka kyerɛ ne sɛ, mene Awurade a ɔde wo firi a ɛwɔ Kaldea no, sɛ mede asase bɛma wo sɛ agyapadeɛ. Na obisaa sɛ, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛ na mede bɛhunu sɛ menya? Na ɔka kyerɛ ne sɛ, fa nantwie ba a wadi mfeɛ 3, abirekyiri a wadi mfeɛ 3, odwennini a wadi mfeɛ 3, anyankuku ne aborɔdoma ba brɛ me. Na ɔde yei nyinaa brɛ no. Na ɔpaapae wɔn mu mmienu. Na ɔde afaafa no kyerɛkyerɛ anim totoo hɔ. Na nnomaa no deɛ, wampaepae wɔn mu. Na nnomaa a wodi nnam besisi mu afuru no so. Na Abram pam wɔn. Na owie yakɔtɔ no, Abram daa na hɔ. Na hwɛ, ehu sum kabii duro no. Na ɔka kyerɛ Abram sɛ, hunu ampa sɛ w'asefoɔ bɛyɛ ahɔho asase a ɛnyɛ wɔn dea so. Na wɔyɛ nkoa no wasom. Na wɔbɛha wɔn mfinhyia 4. Na ɔman a wɔbɛsom wɔn no, mebu wɔn atɛn. Na akyire no, wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ. Na ɔdeɛ wɔbɛkɔ nananom nkyɛn asomdwie mu. Na wasie wo nkɔkorabrɛ pam. Na wɔn ntoatoasoɔ nnan mu na wɔbɛsan aba ha. Efisɛ Amorifoɔ mu yɛ nyanuri. Na owia tɔɔyɛ na esum kusuu duruye no. Hwɛ frono a efiri wisie ni jaframa a ɛdrɛ bɛfa afaafa no ntem. Da no a na Awurade ne Abram pam sɛ, wasefoɔ nam de asase mama wɔn. Efiri Misrim esubɔnten ho de kosi esubɔnten kɛseɛ Eufrate esubɔnten ho. Kenifoɔ, Kenisifoɔ, Kadmonifoɔ, Hetifoɔ, Perisifoɔ, Refemfoɔ,
Amorifoɔ, Canaanfoɔ, Gegasifoɔ ne Yebusifoɔ. Genesis 3:9. Na Abram yere Sarai nwoma no. Na ɔwɔ afena bi a ɔyɛ Misraimni a ne din de Hagar. Na Sarai ka kyerɛ Abram sɛ, "Hwɛ, Awurade asima wɔ ho kwan. Enti kɔmafo na nkyɛn. Bi a menya no ho mma." Na Abram tie Sarai. Na Abram tena Canaan asase so mfinhyia 10 no. Na yere Sarai fa n'afena Hagar ɔyɛ Misraimni no de ne ma ne kunu awareɛ. Na ɔkɔɔ Hagar ho, na onyinsɛn. Na ohunu so onyinsɛn no, obu na wura animtia. Na Sarai ka kyerɛ Abram sɛ, "Asamɔni a wadi mi da wo so. Me na mede mafena mato kukum. Na ohunu so onyinsɛn nti, obu ma animtia. Awurade mu me ne wo ntɛm atɛn." Ɛna Abram ka kyerɛ Sarai sɛ, "Hwɛ wafena wɔ wo nsɛm. Yɛ ne sɛdeɛ ɛyɛ w'ani so." Na Sarai tane n'ani maa no dwane firi ne nkyɛn. Na Awurade bɔfoɔ hunu no nsuo aniwa bi ho wɔ ɛsrɛ so wɔ sɛ kwan so nsuo aniwa no ho. Na obisaa sɛ, "Hagar, Sarai afena, wofiri he na woba? Na wokɔ he ni?" Ɛna ɔse, "Mifiri m'awura Sarai anim na midwane." Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ, "Sae kɔ w'awura nkyɛn, na kɔbrɛ wo ho ase hyɛ n'ase." Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ, "Dɔ ne mɛmo asefo adɔ, na wɔn dodoɔ nti wontumi nkan wɔn." Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ, "Hwɛ, woanyinsɛn, na wobɛwo ɔba, na wobɛto ne din Ismael, sɛ Awurade ate w'amanehunu. Na ɔbɛyɛ onipa a ɔte sɛ ɛsrɛ so afunumu. Ne nsa betie nipa nyinaa, na nipa nyinaa nsa atia no. Na ɔbɛsɔre atia ne nuanom nyinaa. Na ɔfrɛ Awurade a ɔne no kasae ne din sɛ, wo ne Onyankopɔn a wohunu adeɛ." Ɛna ɔse, "Manhunu deɛ ohumi no ampa." Enti wɔfrɛ subra no sɛ Bel-Laharoi. Na hwɛ, ɛwɔ Kades ne Bared ntam. Na Hagar woo ɔba ma Abram. Abram frɛ ne ba a Hagar woo no Ismael. Na Hagar woo Ismael no, na Abram adi mfie 86. Genesis 3:9. Na Abram di mfinhyia 90 no, Awurade yi ne ho kyerɛ ne sɛ, "Mene Onyankopɔn Twediampɔn, nante m'anim na yɛpɛ. Na mema mapam ada me ne wo ntɛm, na mama wadɔ kɛse no a." Na Abram de n'anim butuu fam, na Onyankopɔn ne no kasaa sɛ, "Me deɛ hwɛ, mapam da hɔ ma wo, na mɛyɛ wo aman pii agya. Na wɔmfrɛ wo din Abram bio, na mmom wɔbɛfrɛ wo Abraham, efisɛ mayɛ wo aman pii agya. Na mɛma wadɔ pii paa, na mɛyɛ wo aman, na ahemfo afiri wo mu. Na mɛma me ne wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri no apam agyina wɔ wɔn awo ntoatoasoɔ mu. Na yɛ daa apam, ma yɛ wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri no Nyankopɔn. Na mede asase a woyɛ so hɔhoɔ yi, Canaan asase nyinaa bɛma wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri sɛ daa yapadeɛ, na mayɛ wo Nyankopɔn." Na Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ, "Wode adi mapam so, wo ne w'asefo a ebedi w'akyi wɔn awo ntoatoasoɔ mu. Yei ne me ne w'asefo a ebedi w'akyiri no ntam apam a muni so. Wontwitwa mo mu mmarima nyinaa twetia, na montwitwa mo ho twetia, na yɛ me ne mo ntam apam no ho nsɛnkyerɛnne. Na ɔbabarima biara a wadi nna 8 no, montwa no twetia mo awo ntoatoasoɔ mu. Deɛ wawo no fie ne deɛ wɔde sika tɔɔ no, wɔ hɔhoɔ biara ɔnyɛ wase ne nkyɛn. Twa deɛ wawo no fie ɛne deɛ wɔde wo sika ɛtɔɔ no twetia. Na mapam atena mo honam mu sɛ daa apam. Na ɔbɛrima momonoto biara wontwa no twetia no, saa onipa no wobɛtwa no afiri ne man mu, efisɛ wato mapam." Na Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ, "Wo yere Sarai deɛ, mfrɛ no Sarai biom, na mmom Sara. Na mehyira no na mama wo ne mu ɔba nso. Na mehyira no, ɔbɛyɛ aman, na aman ahemfo befiri ne mu." Na Abraham de n'anim butuu fam seree, na ɔka n'akoma mu sɛ, "Wɔbɛwo ɔba ma deɛ wadi mfinhyia wɔ ha, na Sara a wadi mfie 90 no bɛwo anaa?" Na Abraham ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, "Sɛ nka Ismael bɛnyɛ w'anim adom a." Na Onyankopɔn kaa sɛ, "Ampa ne ampa, wo yere Sara bɛwo ɔba ama wo,
na wato ne din Isak. Na memma me ne no apam no agina ayeda pam ama na sefo a ebedi na kire no. Na Ismael ho de metie o. Hwe. Mehira no. Na mama no wawo. Na wadoso pii pa. Editire dumienu no bewo. Na maye no man kese. Na mapam de me ne Isak a Sarah bewo no ama wafida sese no ne bepam ama na agina. Na ono ne wie kasa no. Onyankopon firi Abraham nkyɛn kɔ soro. Na Abraham fa ne ba Ismael ne wɔn a wɔwɔ wɔn fie ne wɔn a ɔde ne sika tɔ wɔn nyinaa. Abraham fiefo mu mɛmɛ nyinaa. Na otwitwa wɔn ntwitia da no a sɛde Onyankopon ka kyerɛ no no. Na Abraham adi mfinhyia adi okronkron na otwa ne twitia. Na ne ba Ismael adi mfie dumiɛnsa na otwa ne twitia. Da no a na otwitwa Abraham ne ba Ismael twitia. Na ne fie mɛmɛ nyinaa. Wɔn a wɔwɔ wɔn fie ne wɔn a wɔde sika tɔ wɔn wɔ ahɔho nkyɛn. Otwitwa wɔn ntwitia kan no ho. Genesis tidungotwe. Na Awurade yi ne ho kyerɛ Abraham wɔ mamrepom. Na ɔte ne ntomadan pono ano awia ketee. Na ɔma n'ani so hwɛe na hwɛ. Mɛma baasa begina ne ntenten so. Na ohunu wɔn no. Ofiri ne ntomadan pono ano tu mmirika kohyia wɔn. Na ɔkotow fam kaa sɛ, Awurade, sɛ manyɛ w'anim adom a mesrɛ wo, nsa wako a honkɔ. Mo wɔnkɔ sɛ nsu kakraa bi mmra, na monhoro mo na ase, na monhome dua yi ase. Mo anya bɛfa mo akoa nkyɛn. Mekɔm akɔfa paa no kakra maba. Na mo de adwodwo mo akoma, na no akyiri no moakɔ. Na wɔse, yɛ sɛ deɛ wakan. Na Abraham yɛ ntɛm, kɔɔ Sara nkyɛn tomadan mu, kaa sɛ, yɛ ntɛm fa esampa susu kura miɛnsa, fite to tatre. Na Abraham tu mmirika kɔɔ nantwiem, kɔkyerɛ nantwie ba a ɔyɛ, na ɔde maa asomfoɔ bi, na ɔyɛ ntɛm siesie no. Na Abraham fa nufusuo ni sradeɛ ne nufusuo ni nantwie ba nam a watotɔn no, na ɔde besi wɔn anim. Na ɔno de ogyina wɔn nkyɛn dua no ase, ma odidi. Na obisa Abraham sɛ, wo yere Sara wɔ he? Na ɔse, hwɛ, ɔwɔ ntomadan mu. Na ɔka sɛ, ampa mɛsa maba wo nkyɛn afeda sɛsɛɛ no. Na wo yere Sara nya wo ba. Na Sara etie no ntomadan pono a ɛwɔ n'akyiri no ano. Na Abraham ne Sara nyinaa nyinyini a wadi mfinhyia pii. Na de ɛyɛ maa no ɛto atwa ɛwɔ Sara ho. Enti Sara sere ne mu ka sɛ, sɛ menya wi abrewabɔ na me wura nso aba kokora yi, na menya ani gye. Na Awurade bisa Abraham sɛ, adenti na Sara sere sɛ, ampanyampa manyini mɛwɔ ba. Bibi yɛ Awurade yɛ na, bra mahyɛ no, mɛsan ba wo nkyɛn afeda sɛsɛɛ no, na Sara nya wo ba. Na Sara san sɛ, mensere. Efisɛ no osuro, na ɔse, daabi wasere. Na mɛma no sɔre firi hɔ dane wɔ ani kyerɛ Sodom. Na Abraham kogyaa wɔn kwan. Na Awurade kaa sɛ, memfa deɛ mebɛyɛ yi minsi Abraham anaa. Efisɛ ampa Abraham bɛyɛ ɔman a ɛso a ɛɛden. Na ne mu na obɛhyira wiase aman nyinaa. Na mahunu mayi ne sɛ, ɔnhyɛ ne mma ne ne fiefoɔ bi n'akyiri sɛ, wonni Awurade kwan so, nyɛ tenenee ne atɛntenenee adeɛ. Na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba no so. Na Awurade kaa sɛ, Sodom ne Gomora so ntiamu so. Na wɔn nnebɔne yɛ dududu nti. Misane makɔhwɛ sɛ, wɔayɛ sɛdeɛ ntiamu a eduru me nkyɛn no tie no a. Na sɛ nte saa a mehu no. Na mɛma no dane wɔn ani firi hɔ kɔɔ Sodom. Na Abraham deɛ, na ɔda so gyina Awurade anim a. Na Abraham twe bɛn bisaa sɛ, wobɛpra ɔtreneeni ne ɔbɔnefoɔ abɔ mu agu anaa? Sɛ ebi asɛsɛ, atreneefoɔ aduonum wɔ kuro no mu a, ɛnka wobɛpra wɔn agu a, atreneefoɔ aduonum a ɛwɔ mu no nti, womfa kuro no ho nkyɛ wɔn anaa? Yɛn mpare wɔ sɛ, wobɛdi saa asɛm yi sɛ wobɛkum ɔtreneeni ne ɔdebɔnyɛni afra. Na ɔtreneeni ayɛ sɛ ɔdebɔnyɛni. Yɛn mpare wɔ. Deɛ obu asase nyinaa tɛn no, emmu atɛntenenee anaa? Na Awurade kaa sɛ, sɛ mehunu atreneefoɔ aduonum Sodom kuro mu a, wɔn timidi kuro no nyinaa ho bɛkyɛ wɔn. Na Abraham buaa sɛ,
Hwɛ, meyɛ mfuturo ne nson de, nanso mesimi busa me ne Awurade bekasa. Sɛ bi a treneefo aduonum no so te enum a, enkenum nti ubese kuro no nyinaa. No se, se mehunu aduane anum wɔ hɔ a, mensɛe hɔ. Na Abraham toa so kasa kyerɛ Awurade bio sɛ, bi a obehunu aduane wɔ hɔ. Na Awurade buaa sɛ, aduane no nti menyɛ. Ɛna ɔkaa sɛ, ma Awurade bo mfu, na ma menkasa. Bi a obehunu aduasa wɔ hɔ. Na ɔse, sɛ mehunu aduasa wɔ hɔ a, menyɛ. Na ɔkaa sɛ, hwɛ masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa. Bi a obehunu aduane wɔ hɔ. Na ɔse, aduane no nti mensɛe hɔ. Na ɔkaa sɛ, ma Awurade bo mfu, na menkasa baako pɛi. Bi a obehunu edu wɔ hɔ. Na ɔse, edu no nti mensɛe hɔ. Na Awurade ne Abraham kasa wiye no, ɔkɔe. Na Abraham san baa ne fie. Genesis tidonkron. Na abɔfoɔ baanu no duru Sodom anwummere. Na Lot ti Sodom kuropuna no. Na Lot hunu wɔn no, ɔsɔre kɔhyia wɔn. Na ɔde n'anim butu fam kaa sɛ, "Iwuranom, mesrɛ mo momma ne mmra mo akoa fie mesua anadwo. Na monhoro mo naase, na anɔpa tutu mo asɔre akɔ mo kwan." Ɛna ɔse daabi, yɛbɛda abɔnten so. Na ɔsrɛ wɔn dendenden. Na ɔmane ne nkyɛn baa ne fie. Na ɔtoo wɔn pono. Na ɔtoo apiti ma wodii. Na wonya nkɔdae no, Sodom kurom hɔfoɔ betwa ɛdan ho hyiae. Efiri mmɔfra so kosi mpanimfoɔ so. Ɔmamu no nyinaa. Na wɔfrɛ Lot ka kyerɛ no sɛ, "Mmarima a wɔbaa wɔn nkyɛn anadwo no wɔ he? Yi wɔn brɛ yɛn, ne ne wɔn nna." Na Lot firi kɔɔ wɔn nkyɛn ɛpono no. Na ɔtoo ɛpono no mu wɔ n'akyi. Na ɔkaa sɛ, "Anuanom, mesrɛ mo, monyɛ bɔne saa. Hwɛ, mewɔ mmammaa baanu a wɔnhunu ɔbarima. Momma memfa wɔn mfiri mmerɛ mo, na monyɛ wɔn sɛdeɛ ɛyɛ mo ani so. Na mmarima yi nko deɛ, monyɛ wɔn hwee." Na ne nti na ɔbaa me so hyɛ ase. Na ɔkaa sɛ, "Twe wo firi hɔ." Ɛna ɔse, "Saa onipa yi ba bɛyɛ ɔhɔhoɔ. Ɛna afei ɔpɛ sɛ ɔyɛ temmufo yi. Afei yɛbɛyɛ bɔne akyɛn wɔn." Na ɔhyɛ ɔbarima Lot so denden twe baa sɛ, ɔbɛbubu ɛpono no. Na mmarima no ɛtene wɔn nsa twe Lot baa wɔn nkyɛn wɔ ɛdan no mu. Na wɔtoo ɛpono no mu. Na nipa a wogyina ɛpono no ano deɛ, wɔfurafura wɔn ani firi nketewa so kosi akɛseɛ so. Na wɔhwehwɛ ɛpono no kwan brɛe. Na mmarima no ka kyerɛ Lot sɛ, "Wo obi wɔ ha ka wo ho, aseɛ, anaa mmarima, anaa mmaa, anaa bibia wo wɔ kuro yi mu. Yi wɔn firi ha, na yɛbɛsɛe ha." Ɛfiri sɛ wɔn so entiamu so Awurade anim. Na Awurade asoma yɛ sɛ, yɛbɛsɛe ha. Na Lot Fredi ɛne ne nsenom a wɔbɛware ne mmamaa no ɛkɔkasaa sɛ, "Monsɔre mfiri ha, na Awurade bɛsɛe kuro yi." Nanso ɔyɛɛ ne nsenom ani so sɛ obi a ɔdi fɛw. Na adeɛ yɛ akye no, abɔfoɔ no piapia Lot sɛ, "Sɔre, fa yere no mmamaa baanu a wowɔ ha no kɔ. Anyɛ saa a wɔbɛsɛe wo. Ɔmma yi asotwe mu." Na ɔtwentwɛn ne nan ase no, mmarima no sosɔɔ ɔno ɛne ne yere ne ne mmamaa baanu no nsa. Na ɔde no firi adi gyaa no kuro no akyi, ɛfiri sɛ Awurade huu no mmɔbɔ. Na wɔde wɔn firi adie no, ɔkaa sɛ, "Dwane gyere wo kra nkwa, ɛnhwɛ w'akyi, ɛnso nyina kankoi mu baabiaa. Bepɔ so na dwane korɔ, anyɛ saa a wɔbɛsɛe wo." Na Lot ka kyerɛ wɔn sɛ, "O wura, ma no nyɛ saa. Hwɛ w'akoa anya w'anim adom, na wama w'adɔyɛ a wayɛ me yi aso sɛ, wogye me nkwa, nanso mentumi nnwane nkɔ bepɔ no so. Na bɔne no amɛto me na mangu. Hwɛ kuro yi na ɛbɛn sɛ odwane kɔ hɔ. Ɛhɔ sa, ma menwane nkɔ hɔ ɛnso anaa, na me kra anya nkwa." Na ɔka kyerɛ no sɛ, "Hwɛ matie wɔ saa asɛm yi ho nso, na memmutu kuro a waka ho asɛm yi. Yɛ ntɛm dwane kɔ hɔ, ɛfiri sɛ mentumi nyɛ hwee gye sɛ wakɔdu hɔ ansa." Enti na wɔfrɛ kuro no din sɛ Soa. Na Lot duru Soa no, na owia pue asase so. Na Awurade tɔɔ sɔfe ne ogya firi ɔsoro gu Sodom ne Gomora so. Na obutuu nkuro no ne kanko no nyinaa, ne wɔn a wɔtete nkuro no mu no nyinaa ne deɛ afifiri asase no so. Na ne yere hwɛɛ n'akyi, na ɔdane nkyene sie. Na Abraham tuaa ahema
kɔfa ko ana ogina Awurade anim hɔ no na ɔdan n'ani kyerɛ Sodom ne Gomora ne kanko no asase nyinaa na ɔhwɛ na hwɛ asase no so wisie foro sɛ foro no mu wisie. Enti bere a Onyankopɔn sɛ kanko no nkuro no ɔkae Abraham na ɔgye Lot firi butu a obutu nkuro a Lot timu no mu. Na Lot firi so akɔtena bepɔ no so ɔne ne mama baanu no efisɛ osuro so atena na ɔne wɔn kɔtena ɔbodan bi mu. Na abakan no ka kyerɛ kuma no sɛ yɛgya nyini na ɔbɛma biara ni asase so a wɔbayɛ ho sɛdeɛ asase sofo nyinaa amane atie. Bra na yɛmma yɛgya nsanom ne yɛne no nkɔda na yɛnya yɛgya homa. Na wɔma wɔgya nsanom anadwo no. Na abakan no kɔɔ mu ne n'agya kɔdae na wɔanhunu ne na ne ne sɔrem. Na ade kyeeɛ no abakan no ka kyerɛ kuma no sɛ hwɛ me ne m'agya akɔda anadwo yi. Miema no nsanom na anadwo yi nso na kom na wo ne no nkɔda na yɛnya yɛgya homa. Na wɔma wɔgya nsanom anadwo no nso na kuma no sɔre no kɔdae na wɔanhunu ne na ne ne sɔrem. Na Lot mama baanu ne nyinaa nyinsan wɔn agya ho. Na abakan no wo ɔbabarima na ɔto ne din Moab. Ɔne Moabfo agya de besi nnɛ. Na kuma no nso wo ɔbabarima na ɔto ne din Ben-Ami. Ɔne Amon mma agya de besi nnɛ. Genesis eti no. Na Abraham tutu firi hɔ kɔɔ Negeb asase so. Na ɔkɔtena Kades ne Ser ntam. Na ɔkɔtena Gerar nso. Ɛhɔ Abraham kaa ne yere Sara ho sɛ, ɔyɛ me nuabaa. Na Gerar hene Abimelek soma ma ɔbɛfa Sara. Na Onyankopɔn ba Abimelek nkyɛn anadwo daeɛ mu. Na ɔka kyerɛ no sɛ, hwɛ, ɔba akɔfa no nti, wo bewu. Efisɛ ɔyɛ ɔbɛma bi yere. Ɛso na Abimelek nyam faa ne ho kaa no. Na ɔkaa sɛ, Awurade, wobɛkum ɔmantene nso. Ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ, me nua no no. Na ɔbaa no nso kaa sɛ, me nua no no. Makoma mu kan ne me tirim fitaa na mede me yɛ wei. Na Onyankopɔn ka kyerɛ no daeɛ mu sɛ, me nso minim so akoma mu kan na ɔde yɛ wei. Na me nso me so mu, na woanyɛ bɔne. Ɛno nti na mama wamfa ho anka no no. Na afei dane ɔbɛma no yɛ kɔma no. Efisɛ ɔyɛ odiyifoɔ. Na ɔpakyɛ ama wo, na wanya nkwa. Na sɛ woanane no ankɔma no a, ɛne ehunu sɛ wuo na wobɛwuo. Wo ne deɛ ɛwɔ wo nyinaa. Na Abimelek sɔre anɔpa tutu frɛ ne nkoa nyinaa. Na ɔka nsɛm yi nyinaa gu wɔn asom. Na nnipa no suro pii. Na Abimelek frɛ Abraham ka kyerɛ no sɛ, ɛdeɛ na wayɛ yɛn? Na bɔne bɛn na mayɛ wo? Na ade bɔne kɛseɛ yi aba me ne m'ahenni so. Ade a wɔnyɛ no wayɛ me. Na Abimelek ka kyerɛ Abraham sɛ, ɛdeɛ na wohunu yɛ na wudi saa asɛm yi. Na Abraham ka sɛ, efisɛ me susu sɛ ampa Onyankopɔn ho suro ni ha yi. Na me yiri nti obɛkume. Nanso wo mu ampa sɛ wɔyɛ me nua. M'agya ba no no. Na ɔnyɛ me nabaa. Na wayɛ me yere. Na Onyankopɔn ma me firi m'agya fie me bekyi ne yɛ no. Me se ɔbaa no sɛ, wadɔ yi a ɔbɛyɛ me ne sɛ, baabia ebeduru no. Ka no me ho sɛ, ɔyɛ me nua. Ɛna Abimelek faa nnwan ne nantwie ne nkoa ne mfonade ma Abraham. Na ɔdane ne yere Sara maa no. Na Abimelek kaa sɛ, hwɛ m'asase na ɛda w'anim yi. Baabia ɛwɔ w'ani so no tena. Na Sara deɛ ɔka kyerɛ no sɛ, hwɛ, mama wo nnua nwetɛbena apem. Hwɛ, ɛno na wo a ɔka wo ho nyinaa de behunu wo tirim. Na wo ho afi nnipa nyinaa anim. Na Abraham bɔ Onyankopɔn mpaeɛ. Na Onyankopɔn sa Abimelek ne ne yere ne ne mfena yadeɛ ma wɔwowoe. Efisɛ Abraham yere Sara ho asɛm ne nti. Na Awurade ato Abimelek fiefo nyinaa yɛfunum. Genesis tie duonu baako. Na Awurade bɛhwɛ Sara sɛdeɛ ɔkaeɛ no. Na ɔyɛ Sara sɛdeɛ ɔhyɛɛ no bɔ no. Na Sara nyinsɛn. Na ɔwɔ ɔbabarima ma Abraham wɔ ne nkɔkorabere. Bere a Onyankopɔn kaa ne ho asɛm no mu. Abraham too ɔba a Sara wo maa no no din Isak. Na Abraham ba Isak dii na ɔtwe no. Otwa no twetia sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na Abraham adi mfinhyia 100 bere a ɔwoo ne ba Isak maa no no. Na Sara kaa sɛ,
Onyankopɔn ama me sere obia obetie no besra ma me. Na o se hwan no nka obeka kire Abraham se Sarah bema manufo nanso ma wo ba ama no ne nkokora berem. Na bofra no nyini no twa no nofo. Na da otwa Isaac nofo no Abraham to pon kese. Na Sarah hunu Misraim ni Hegaba owoma Abraham no so odifo. Na ka kire Abraham se pamo afena ni ne ba no. Na nya afena yi ba ne me ba Isaac ne bedi ade. Na ne ba no nti asam ne ye Abraham ye. No Nyankopɔn ka kire Abraham se ma bofra no ne afena asam no nya wo ya. Na de Sarah ka kire wo nyina tie. Na Isaac mu no obefra wasefo. Na afena ba no nso meye no man kese. Efiso ye wasini. Na Abraham sori ya no petutu fa pa no ne nsuo kotokuo. Na odi ma Hagar. Odi si ne kon ho. Na mma no ne abofra no koye. Na koye kochinchin Berseba sere so. Na nsuo no sa okotokuo no mu no. Oja abofra no to doto biase. Eno kokotena akiri Bersa de wo to bema ebeto. Eno se mami hunu abofra yi wo. No tena ne ntenten so. No ma ne susui. No Nyankopɔn te abema ne. Na Nyankopɔn bɔfo firi so frɛ Hagar bisa ne se. Hagar, ede na ye wo. Ensuro no Nyankopɔn ate abema ne wo de oho. Sori ma abema no so. Na fa wo nsa so ne mu. Na meye no man kese. No Nyankopɔn bue ne ni. Na ohunu subura bi. Na okosa bi hye kotokuo no ma. Eno di bi ma abema no me. No Nyankopɔn di abema na chi. Na onyini. Na otena esro so ho ye agyan tuni. Na otena paransre so. Na ne na kɔware yere firi Misraim asase so bre no. Na bre no mu no Abimelek ne safo hene Pikol be ka kire Abraham se Onyankopɔn di wachi wo bibia wim. Enti afei ka Onyankopɔn tam kire me se wontwa me ne me ma ene me manana nkontompo. Na sa adoye a me ye wo no tie no. Wodi bi be ye me ne masase a wabɛyɛ hɔhoɔ wɔ so yi. Na Abraham ka se me kantam no. Na subra bi a Abimelek nkoa na woni eden so agiye nti Abraham ka Abimelek anim. Na Abimelek ka se minim de oyɛ saa asɛm yi na won so wanka nkyerɛ me. Nanso mente da gine. Na Abraham de nwan ne nantwie ma Abimelek na won baanu pamee. Na Abraham yi nwanten ma aberiye nso ginafa. Na Abimelek bisa Abraham se nwanten ma aberiye nso a wuyi won ginafa yi ase ne sen. No ka se nwanten ma aberiye nso yi ji wo mensem na enye me adanse se me na metu abure yi. Enti ofre ho Berseba efise eho no won ba ni nyina akeka ntam. Na opamee wo Berseba. Na Abimelek ne safo hene Pikol sori. Na wosan kɔ Filistifo asase so. Na Abraham dua esantie wo Berseba. Na osori Awurade a wo yɛda Nyankopɔn no wɔ hɔ. Na Abraham yɛ ɔhɔhoɔ Filistifo asase so na pii. Genesis etie aduonu mmienu. Na nsɛm yɛ kyiri no Onyankopɔn so Abraham hwɛ. Na ɔka kyerɛ ne sɛ Abraham. Na ɔsɛ minie. Na ɔka sɛ fa wo ba. Wo ba kora wodɔ no Isaac kɔ Moria asase so. Na fa no kɔbɔ ɔhye afɔde wɔ hɔ wɔ mepo no baako a mɛkyerɛ wo so. Na Abraham sɔre ya no petutu. Na ɔhyehyɛ na funumu. Na ɔfa na somfo mu baanu ne ne ba Isaac ka no ho. Na otwa ɔhye afɔde nyina. Na osim kɔ faako a Onyankopɔn kyerɛ no no. Na da ɛtɔ so miɛnsa no Abraham ma n'ani so. Na ohunu bia ho wɔ akyirikyiri. Na Abraham ka kyerɛ ne somfo no sɛ mo ne afunumu yi ntina ha. Na me ne abɛɛma yi bɛkɔ no ho akɔsɔre. Ni asan aba mo nkyɛn. Na Abraham fa ɔhye afɔde nyina no de soa ne ba Isaac. Na ɔfa ogya ne sekan kurai. Na wɔn bɛɛ no kɔe. Na Isaac ka kyerɛ n'agya Abraham sɛ megya na ɔsɛ minie me ba. Na ɔsɛ hwɛ ogya ne nyina nie. Na adwam a wɔde kɔbɔ ɔhye afɔde no wɔ he. Na Abraham sɛ me ba Onyankopɔn bɛkyerɛ ɔhye afɔde adwamaa no. Na wɔn bɛɛ no kɔe.
no kodru de Onyankopɔn kyerɛ no ho na Abraham si afɔrebɔkyia ho na osiesie nyina no ɛna ɔkyekyere ne ba Isak ɛna ɔde ne to afɔrebɔkyia no so wɔ nyina no so. Afei Abraham tene ne nsa fa asekan no sɛ ɔde bekum ne ba no. Na Awurade bɔfo firi soro frɛ no sɛ, Abraham, Abraham. Na ɔsɛ minie. Na ɔsɛ, mfa wo nsa nka bɛɛmaa no. Nso nya no hwee. Afei na mehunu sɛ wosuro Onyankopɔn na wankame ma wo ba koro no. Na Abraham maa n'ani so na ohunu odwennini a dɔtɔ asɔ ne mmaa mu wɔ n'akyi. Na Abraham kɔfaa odwennini no ɛde ne si ne ba no anem bɔ ɔhye afɔdeɛ. Na Abraham too bea ho din sɛ Yahweh Yire. Enti ɔka ne naa sɛ Awurade bepɔ so na ɔbɛhwɛ. Na Awurade bɔfo firi soro frɛ Abraham bio sɛ Awurade sɛ nie, ɛsiane sɛ wɔyɛ saa asɛm yi na wankame me wo ba koro no nti, maka me ho ntam sɛ hyira ne mɛhyira wo, na dɔ ne mɛma w'asefo adɔre so wɔ soro nsoroma ne mpoano anwea. Na w'asefo bɛfa wɔn atamfo nkuro ano apono adi so. Na w'asefo mu na obehyira asase so amaama nyinaa, efisɛ watie me ne. Ɛna Abraham san baa ne mmerante ne nkyɛn, na ɔsɔre siim baa Bersaba. Na Abraham tena Bersaba. Na nsɛm yɛ akyiri no, wɔka kyerɛ Abraham sɛ, hwɛ, mɛka nso awo mma ama wo nua Nahor. Na wakan Us ne ne nua Bus ne Kemuel a ɔyɛ Aram agya, ne Kesed ne Haso ne Pildas ne Yedlaf ne Betuel. Na Betuel wo Rebeka. Enipa baawɔtwe na Milka wo ma Abraham nua Nahor. Na ne yere baako bi a wɔfrɛ no Rehuma nso wo Teba, Geham, Tahas ne Maaka. Genesis etia 23. Na Sara nkwanna a odi ye nyinaa ye mfinhyia 119. Na Sara wu wɔ Kiriataba ɛne Hebron a ɛwɔ Canaan asase so no. Na Abraham ba besu Sara bi a osun no. Na Abraham sɔre firi namu no anim. Na ɔne Het ma kɔkasa sɛ, meyɛ mo nkyɛn hɔhoɔ ne mamfrani. Momma me amusie bia ɛwɔ mo nkyɛn na minsie mamu a ɔda m'anim yi. Na Het ma no bua Abraham se no sɛ, owura tie yɛn, Nyankopɔn panin bi ne wo ɛwɔ yɛn mu. Ya da mu deɛ ɔpɛ no, sie wɔ mu no wɔ mu. Yɛ mu bia nkame wɔ ne da. Sɛ nsie wɔ mu wɔ mu. Na Abraham sɔre gyinae, na ɔbɔ ne mu ase ma asase no so nkurɔfoɔ. Het ma no, na ɔne wɔn kasa sɛ, sɛ yɛ mo pɛ sɛ mesie mamu yi ma no firi m'ani so a, montie me. Na monsrɛ Efron so haba ɛma me. Na ɔmfa Makpela bodan a ɛyɛ ne deɛ. Na wɔ afuo no ano no ɛma me. Ɔnye me nabotene. Na ɔmfa ma me. Na minya sie wɔ mo ha. Na Efron te Het mba no mu. Na Het ni Efron bua Abraham ma Het mba no te wɔ wɔn a wɔhyɛn ne kuro ɛpono no mu no nyinaa anim sɛ, daabi me wura, tie me. Mede afuo no me ma wo. Na ɔbodan a ɛwɔ mu no nso mede me ma wo. Me man ma anim. Ɛna mede ma wo yi. Si wɔ mu. Na Abraham bɔ ne mu ase wɔ asase no so nkurɔfoɔ no anim. Na ɔkasa kyerɛ Efron ma asase so nkurɔfoɔ no tee sɛ, sɛ wotie me a, mede afuo no tiri dwetɛ bɛma wo. Gye no me nsɛm, na mensie mamu wɔ hɔ. Na Efron bua Abraham sɛ no sɛ, me wura, tie. Metɛbena hanan asase ɛdeɛ wɔ me ne wo ntam. Wamu a na sie. Na Abraham tie Efron. Na Abraham kari dwetɛ a Efron bɔ din ma Het mateeɛ no ɛmaa no. Metɛbena ahanan a adwadifo die no. Na ɔde Efron afuo a ɛwɔ Makpela a ɛda mammerɛ ntentensoɔ no. Afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no ne afuo no so nnua nyinaa. Deɛ ɛwɔ n'ahyeɛ nyinaa so. Hyɛ Abraham nsa wɔ Het ma n'anim. Wɔn a wɔhyɛn ne kuro promo no nyinaa anim. Na ɛno akyiri no, Abraham sie ne yere Sara wɔ Makpela afuo mu ɔbodan mu. Wɔ mammerɛ ntentensoɔ a ɛne Hebron a ɛwɔ Canaan asase so no. Na Het ma de afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no hyɛ Abraham nsa sɛ musie bia. Genesis etia 29. Na Abraham abɔ akɔkora.
nwadi na pii na Awurade ahyira na ade nyinaa mu. Na Abraham ka kyerɛ ne fie asomfo mu pani a ɔhwɛ de ɔwɔ nyinaa so sɛ, fa wo nsa ka m'asenem, na mema waka Awurade ɔsoro Nyankopɔn ne asase Nyankopɔn tam sɛ, wo nware Kanaanfo a meti wɔ mo yi mama mu bi ma me ba, na kɔ me kuro ne m'abusuam kɔware yere ma me ba Isak. Na ɔsomfo no ka kyerɛ ne sɛ, bia ɔbaa no mpɛ sɛ obedi m'akyiri aba asase so, ɛnea memfa wo ba no mensan menkɔ asase a wofiri so baeɛ no so anaa. Na Abraham ka kyerɛ ne sɛ, hwee ne wamfa me ba ansan kɔ hɔ bio. Awurade, ɔsoro Nyankopɔn a ɔfaa me firi m'agya fie ne asase a ɔwɔ me wɔ soɔ no so, na ɔne me kasaeɛ, na ɔka ntam kyerɛ me sɛ, w'asefoɔ na mede asase bɛma wɔ no, ɔbɛsoma ne bɔfoɔ adi w'anim, na wakɔware yere afiri hɔ abrɛ me ba. Na sɛ ɔbaa no mpɛ sɛ odi w'akyiri a, ɛnea wo ho afi me ntami mu, nanso mfa me ba nsan kɔ hɔ bio. Na ɔsomfoɔ no de ne nsa ka ne wura Abraham asene mu, na ɔka ne ntam wɔ asɛm no ho. Na akoa no faa ne wura yoma mu du, na ɔkɔe, na ɔkura ne wura nnepa ahodoɔ nyinaa bi. Na ɔsɔre sii mu kɔɔ Mesopotamia, na hɔ kurom, na ɔma ne yoma no butuu kuro no kurotia wɔ subura bi ho anwummerɛ a mmaa bɛsa nsuo. Na ɔbɔ mpaeɛ sɛ, Awurade, me wura Abraham Nyankopɔn, mesrɛ wo, ma no nsi me yie nnɛ, na yɛ me wura Abraham adɔyɛ. Hwɛ, migyina subura yi so ha, na kurom hɔfoɔ ma mmaa bɛfiri abɛsa nsuo. Na ma no mmra sɛ, ababaa a mɛse ne sɛ, sua wahina ma me nnom nsuo no bi, na ɔbɛka sɛ nnom, na mɛma wo yoma no anom bie no, ma ɔno ara nyɛ deɛ wayi no ama wɔ akoa Isak. Na ɛnom na mehunu sɛ wayɛ me wura adɔyɛ. Na onya nwie kasa no, hwɛ, Rebeka baeɛ a ne hina si ne batiri so. Ɔyɛ Betuel a ɔyɛ Abraham ne nua Nahor yere Milka ba. Na ababaa no ho ɔfɛ sɛ ɔyɛ ɔbaabunu, ɛfiri sɛ na ɔbarima biara nhunu no da. Na ɔkɔɔ subura no mu kɔhyɛɛ ne hina ma, na ɔbaeɛ. Na ɔsomfo no tuu mmirika kɔhyiaa no sɛ, mesrɛ wo, ma mennom wɔ hina yi mu nsuo kakra. Na ɔsɛ, me wura, nom bi. Na ɔyɛ ntɛm suɛ ne hina no sii ne nsɛm maa no nomee. Na ɔmaa no nom wieɛ no, ɔkaa sɛ, mɛkɔ makɔsa bi mabrɛ wo yoma nso akɔsi sɛ ɔbɛwie nom. Na ɔyɛ ntɛm kɔhwie ne hina mu nsuo no guu anomyɛ hɔ. Na ɔtutuu mmirika kɔ abura no mu bio kɔsaa nsuo, na ɔsa maa ne yoma no nyinaa. Na ɔbɛrima no hwɛɛ no a, na ɔyɛ komm so ɔbɛhunu sɛ Awurade ama no kwan korɔ no ayɛ dwodwo anaasɛ nte saa. Na yoma no wie nsuo nom no, ɔbɛrima no yii sika hwenem kaa a ano si dwetɛbena fa ne nsa so nkapo mmienu a ano si sikabena 10 de hyɛɛ no. Na obisaa no sɛ, hwan ba ne wo? Mesrɛ wo kyerɛ me, yɛbɛnya dabrɛ wɔ w'agya fie anaa? Na obuaa no sɛ, m'agya ne Betuel a ɔyɛ Nahor ne Milka ba no. Na ɔtoaa so sɛ, yɛwɔ ɛserɛ ne mmoa aduane pii ne deɛ mobɛda. Na ɔbɛrima no bɔɔ ne mu ase sɔre yɛ Awurade. Na ɔkaa sɛ, nhyira nka Awurade me wura Abraham Nyankopɔn a wama n'adɔyɛ ne nokorɛ amɔ me wura. Na me nso, Awurade akyerɛ me wura nuanom fie kwan. Na ababaa no tuu mmirika kɔkaa saa nsɛm yi kyerɛɛ ne nafiefo. Na Rebeka onua bɛma bi a ne din de Laban. Na Laban de mmirika firi adi kɔɔ bɛma no nkyɛn wɔ subura no ho. Na ohunu hwenimkaa ne nsa so nkapo no, na ɔtee ne nua Rebeka nsɛm no sɛ, sɛdeɛ ɔbɛrima no kasa kyerɛ me nie no, ɔbaa ɔbɛrima no nkyɛn. Na hwɛ, na ogyina yoma no nkyɛn, asubura no ho. Na ɔkaa sɛ, wo a Awurade ahyira wo, bra, adɛn nti na ogyina kɔɔtia? Na masiesie dɛm ne baabi nso mama yoma no. Na ɔbɛrima no kɔɔ fie, na oyi yoma no so nneɛma maa no ɛserɛ ne aduane. Na ɔma ɔno ne nipa a wɔka ne ho no nsuo sɛ wɔnhohoro wɔn nan ase. Na ɔde aduane besi n'anim sɛ onni. Nanso ɔkaa sɛ, mennidi, gye sɛ mabɔ mama neɛ ansa. Na ɔse, bɔe. Ɛna ɔse, Abraham akoa ne me. Na Awurade ahyira me wura pii, na wayɛ ɔkɛseɛ, na ɔma ne nnwan ne anantwie, dwetɛ ne sikakɔkɔɔ, nkoa ne mfenaa, ne yoma ne mfunumu. Na me wura yere Sara awo ba wɔ ne mmere wabrɛ mu ama me wura. Na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ama no. Na me wura ama maka ntam sɛ,
nware ke na mfo a meto asase so yi mama mu bi ema me ba na emo komeje fie ni mebusuam ko ware yire bre no na mebisa me wura se na so ba na ni machi e na o ka kire me se Ewurade a menam nanim no besoma ne bafo aka ho no ma kwan so ayodwojo no akọ ware yire o mebusuam ene meje fie abre me ba ero na se ukọ mebusuam na wa ma obi a ene na ho afimi ntam no ho na me ba subra no ho ne kan se Ewurade me wura Abraham Nyankopon se wa o ma me kwan a me tuo ya ayodwojo a hwe me gina subra yi ho na manomra se ababa obefira besansuo no mese ne semesro ma me wahina yi mu nsuo kakra menom pa ba ka kire me sanom na me nkosa bi memra wuyoma no nso no mo ono anya oba Ewurade ayi no ama me wuraba na me nyanwie makoma mu kasa no hwe Rebeka Fredi baaya ehina sini metri so na okọ ebura no mu kosa nsuo na me se ne se mesrew mambi menom na oye ntem sue na hina no ka se nom na mama wuyoma no nso bia nom na me nome na o ma wuyoma no nso bi nom na mbisa ne se hwan ba no na o se meja ne Betuela oye nna ho ne Milka ba no na me de ehunum kra no me sen ne hunum na me de nkapo no me hyehye ne nsa na me bo me mu aseme sore Ewurade na me hyire Ewurade me wura Abraham Nyankopon a o kire me ne kora kwan se me nkọ ware me wura nuaba emma ne ba no na afi se mo ye me wura do ye di nokra mo nka nkire me na sentisa mo nka nkire me na me na ne me mfa nifa na abonkum na Laban ne Betuel buya se Ewurade na asem ifiri no yentimi kan papa na abone nkire hwe Rebeka na ogina wani mu fa no kọ ma no nkoye wura bayire sede Ewurade aka no na Abraham somfo no tie wonsam no okoto fom sori Ewurade na kwa no yi dwete nwinie ni ska akọ nwinie ni ntade de ma Rebeka no de niema esombo ma ne nua bema ne nena no ne nipa o ka no ho didi no no moye no woda hwa anaje no no sori anopa no kan se munya me kwan na me nkomi wura nchen na ne nua ne nena kan se ma baba no ntra ye nchen netie bi se de du ansa no wako no ka kire won se mo nsi me kwan efise Ewurade ama makwanto na simi yie munya me kwan ma me nkomi wura nchen e no se me mfra baba ni mi so no a no frɛ Rebeka kire ne se woni obeme be kwa na e no se mekọ na ojawo nua Rebeka ne na ba wa pani ni Abraham somfo ne nipa no kwan na ohyira Rebeka se ne se ye nua ba dane mpim du ahodo mpempem no wasefo mfa wa atamfo apono ni na Rebeka ne ma wa sori na otenatena yoma so di obema nachi na somfo no de mirika sim koy na Isaac firi Laharoy ebura ho bae ebisa no otene geba asase no so na Isaac Fredi ko wire manwumre kodwendwene ne nsam ho no mana ni so hwei na hwe yoma eba na Rebeka mana ni so no ohunu Isaac no ofiri yoma no so sifom no ka kire akwa no se obema ben na onam wirem ebehia yin na akwa no se eyemi wura no fa ne nkata ni mu di kata nanim na osomfo no ka de oye ni nyina kire Isaac na Isaac de ne ko ne na Sarah ntomadan mu na oware Rebeka na oye no eyire na odo no na Isaac wira kikire ne na wuo no achi Genesis tie dionunum na Abraham ware yire biewa ne dinde Ketura na owo Simran Yoksan Medan Midian Isbak ni Shua mano na Yoksan wo Seba ne Dedan na Dedan ma ne Asurfo ne Letusfo ne Lemfo na Midian ma ne Hefa Hanok Abida ne Elda yenum nyina ne Ketura ma na Abraham de wo nyina ma Isaac na ma foforo ma Abraham wo ne de bra Abraham te ase no o chewa de na ogya won kwan firi ne ba Isaac ho ma wokọ apuya sase no so na Abraham na odiye ye mfie 180 na Abraham gya ne honhom na owu adwunopam wa bọ akokora na mfie amen no na otine gyanom wa asamado na ne ma Isaac ni Ismael sie no Makpela bodan mu
wo Hitini Efron so haba afuo no mu wo Mamre ntentenso. Afuo a Abraham ton het mansem no. Eho no osie Abraham na yere Sara. Na Abraham wu akire no, Onyankopon hyira ne ba Isaac. Na Isaac tena Laharoi ebura no ho. Na wei ene Abraham ba Ismael a Mizrim ni Hagar Sarah afuna no woma Abraham na won toatoaso. Na wei ni Ismael medin a wode frɛ won won toatoaso no. Ismael abakan Nebayot. Wa oka ho ne Keda, Adbeel, Mipsam, Misma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Yatu, Nafis, ne Kedema. Wenim ne Ismael ma. Na wenim ne wondin sede won kura ne won srabantie. Etitre dumienu ne wo aman. Na Ismael nkwam fi a odi yenie. Mfinhia ɔha duasa enson. Na ojan honhom. Na wi. No tine janom wo asamado. Na otine free Hawila kosi so a ewo Mizraim ntentenso de kɔ Assyria no. No ne nuanom antena nasomdwem. Na wenom ne Abraham ba Isaac awon toatoaso. Abraham wo Isaac. Na Isaac di mfinhia aduanan no, oware Rebecca. Aram ni Betuel ba, ofri Mesopotamia no ne Aram ni Laban nua. Na Isaac sre Awurade ma ne yere, efisɛ no oyuboni. Na Awurade tie na desre no, na ne yere Rebecca nyinsen. Na nkɔkoa no pempem wɔ ho wɔ ne yam. Na ɔse, "Sache saa, na meti ase yeden." Na okopi sɛ Awurade. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ, "Aman mienu na wɔwo yam. Na nkrɔfo ahodo mienu na betiti wɔ ho mu afiri wo yafunu mu. Na ɔman no baako bedi baako so. Na ɔpanin no asom akuma no. Na ne na duru so ɔbɛwo no. Na hwɛ, nta wɔ ne yam. Na de odi kan firi baaye no, na ne ho yɛ kɔɔ. Na ne ho nyinaa wɔ nwi kusu. Enti wɔto ne din Esau. Na no akyire no, ne nua ne firi baaye. Na ne nsa ekura Esau nantin. Enti wɔto ne din Jacob. Na ɔwo wɔ no. Na Isaac edi mfe 60. Na mofra ne nyini. Na Esau yɛ mbɔmɔfo ne ɔhamuni. Na Jacob de, no yɛ onipa a ɔmpɛ kasa da ɔtentomadan mu. Na Isaac do Esau. Efisɛ na ne hanam no yɛ ne de. Na Rebecca do Jacob. Jacob no aduane bi. Na Esau fiwrem baaye no, no wabrɛ. Na Esau ka kyerɛ Jacob sɛ, "Mami ade kwakwa ibi nie." Na mabrɛ. Enti wɔde to ne din Edom. Na Jacob ka sɛ, "Tɔn pani ma me nɛ." Na Esau ka sɛ, "Hwɛ, wo na me bewo yi. Na pani bɛyɛ me den." Na Jacob ka sɛ, "Ka ntam kyerɛ me nɛ." Na ɔka ntam kyerɛ no, tɔn ne pani ma Jacob. Ɛna Jacob ma Esau pa no ne asedua wanoa. Na odi, no didi nomwe, na ɔsɔre kɔe. Na sɛdeɛ Esau amu ne pani no no. Genesis tiaduonu nsia. Ne kom ba asase no so. Ɛso ne kom a ɛba Abraham brɛ so no. Na Isaac kɔ Filistifo hene Abimelek nkyɛn wɔ Gera. Na Awurade yi ne ho kyerɛ no sɛ, "Nsane nkɔ Misraim, tena asase a mɛkyerɛ wo yi so. Tena asase so sɛ hɔhoɔ. Na medi w'akyi ne mɛhyira wo. Efisɛ wo ne w'asefo na mede nsase nyinaa bɛma mo. Na mema ntam a meka wagya Abraham no gyina. Na mema w'asefo adɔre sɛ wɔ soro nsoroma. Na mede nsase nyinaa bɛma w'asefo. Na w'asefo mu na obehyira asase so amaama nyinaa. Efisɛ Awurade tie me ne, na odi me nsiesie. Me mmara nsɛm, mahyɛdeɛ ne me mmara so." Na Isaac tena Gera. Na ɛhɔfo no bisa no ne yere ho asɛm no. Ɔka sɛ, "Me nua no no." Na osuro so ɔbɛka sɛ, "Me yere no no." Efisɛ ɔse, "Anyɛ saa Rebecca nti ɛhafo bɛkome." Efisɛ ne ho ɔfɛ. Na ɔkyɛre hɔ no. Filistifo hene Abimelek hwɛ mpoma mu huni. Na hwɛ, Isaac ne yere Rebecca ɛwewe. Na Abimelek frɛ Isaac sɛ, "Hwɛ, ampa ɔyɛ ɔyere. Na yɛ dɛn na ɔse ɔyɛ me nua?" Na Isaac ka kyerɛ no sɛ, "Efisɛ medwene sɛ anyɛ saa ne nti mewu." Na Abimelek ka sɛ, "Ɛdeɛ na wayɛ yɛn yi? Ɛka kuma bi na nka ɔma yi mu ni bi ne ɔyere dae. Na nka wode musu abayɛ so." Na Abimelek hyɛ ne nkurɔfo nyinaa sɛ, "Deɛ ɔbɛka ɔbɛma yi anaa ne yere no, wo na obɛwu."
Na Isak dua mfudie wɔ asase no so. Na onya no bae mmɔho ɔha. Afinhyia no mu, efisɛ Awurade hyira no. Na ɔbɛma no nya no ho, na ɔkɔɔ so anya no ho kosii sɛ ɔyɛ kɛseɛ paa. Na onya nwankuo ne anantwikuo ne nkoa pii. Na Filistifo n'ani bree no. Na subura n'agya Abraham nkoa tutu no n'agya brɛ so no. Filistifo sisi ne nyinaa de dɔte hyehyɛ no mama. Na Abimelek ka kyerɛ Isak sɛ, "Firi yɛn nkyɛn kɔ, na wotumi dodo sene yɛn." Na Isak si mu firi hɔ kosisi ne ntomadan wɔ Gerar bɔnhwa mu. Na ɔtenaa hɔ. Na Isak san tutu nsubura n'agya Abraham brɛ so. Wotutu yi a Abraham wu akyi, Filistifo sisi no mu. Na ɔtoto ne din sɛdeɛ n'agya totoyɛ no a. Na Isak nkoa funu bɔnhwa no mu. Na wohunu nsupa bura wɔ hɔ. Na Gerar mmoahwɛfoɔ ne Isak mmoahwɛfoɔ di so apere yɛ kaa sɛ, "Ensuo ne yɛ dea." Enti Isak tu abura ne din Esek. Efisɛ ɔne no hame. Na otu asubura foforo. Na ne ho nso wɔperepere. Enti wɔfrɛ no Sitna. Ofiri hɔ kotu abura foforo. Na ne deɛ wampere. Enti ɔtu ne din Rehobot. Na ɔkaa sɛ, "Afei deɛ Awurade ama yɛn mu atrɛ. Ne adɔre wɔ asase so." Na ofiri hɔ kɔɔ Beer-Seba. Na Awurade yi ne ho kyerɛ no anadwo no ara kaa sɛ, "Me ne wagya Abraham Nyankopɔn. Ensuro, na medi w'akyi. Mehyira wo, na makoa Abraham nti, mɛma w'asefo adɔre." Na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ. Na ɔsɔre Awurade. Na osi ne ntomadan wɔ hɔ. Na Isak nkoa tu asubura wɔ hɔ. Na Abimelek ne n'adamfo Ahusad ne ne safohene Pikol firi Gerar baa ne nkyɛn. Na Isak ka kyerɛ wɔn sɛ, "Ɛdeɛn nti na moaba me nkyɛn? Sɛ motan me, na moapam me afiri mo nkyɛn." Na wɔse, "Yɛhunu pefee sɛ Awurade di w'akyi. Ne yɛse, ma ntam na yɛne wo ntam. Na ma yɛne wo mpam. Sɛ wonyɛ yɛ bɔne biara, sɛdeɛ yɛanka wo, na yɛayɛ wo papa nko a, na yɛgya wo kwan asomdwie mu no." Afei wo ne deɛ Awurade ahyira no. Na ɔtoo wɔn pono. Na wodidi nomee. Na wɔsɔre anɔpa tutu keka ntam kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na Isak gya wɔn kwan. Na ɔde asomdwie firi ne nkyɛn kɔe. Na da no a Isak nkoa babɛka na bura a wotu yɛ no ho asɛm sɛ, "Yɛato nsuo." Na ɔfrɛ no Siba. Enti kuro no din de Beer-Seba de besi ne yia. Na Esau di mfinhyia 40 no, ɔwaree Hetini Beeri babaa Yudit ne Hetini Elon babaa Basmat. Na wɔhyɛ Isak ne Rebeka awerɛhoɔ. Genesis 29. Na Isak bɔ akɔkoraa na n'ani so yɛ no kusukusu. Na ɔnhunu ade yie no, ɔma wɔfrɛ ne bapani Esau ka kyerɛ no sɛ, "Me ba." Na ɔgye so sɛ, "Hwɛ me nie." Na ɔse, "Agya, mabɔ akora, na minnim wo da. Afei fa wahayɛ deɛ, wagyan kotoku ne wagyan kɔ wiram kɔpɛ hanam brɛ me. Na noa akɔnnɔdua ne sɛdeɛ mepɛ brɛ me. Na minni, na mekra nhyira wansa na mawu." Ɛbra Isak ɛkasa kyerɛ ne ba Esau no, Rebeka tee. Na Esau kɔ wiram sɛ okokum nam aba. Na Rebeka ka kyerɛ ne ba Yakob sɛ, "Hwɛ, metee so wagya ɛkasa kyerɛ wo nua Esau sɛ, kɔpɛ hanam brɛ me. Na noa makɔnnɔdua ne, na minni na minhyira wɔ Awurade anim ansa na mawu. Na afei me ba tie me ne. Sɛdeɛ mehyɛ wo yi, kɔmmoa kuo no mu kɔkyere mmirekyire mapa 2 brɛ me. Na memfa menya kɔnnɔdua me ma ogya sɛdeɛ ɔpɛ. Na fa kɔmmo ogya, na onni, na ɔnhyira wo ansa na wawu." Na Yakob ka kyerɛ ne na Rebeka sɛ, "Hwɛ, me nua Esau ho wɔ nwi, na me deɛ me ho yɛ trontrom. Bia megya bɛka me ho ahwɛ. Ma yɛ n'ani so wɔ daadaafoɔ. Na me de nnome maba me so. Na nyɛ nhyira." Na ne na ka kyerɛ no sɛ, "Wo nnome mmra me so me ba. Tie me nia, na kɔkyere wɔn brɛ me." Na ɔkɔkyere wɔn brɛ ne na ne na de yɛ akɔnnɔdua ne sɛdeɛ ne gyapɛ. Na Rebeka fa ne bapani Esau ntaadeɛ fɛɛfa a ɛwɔ ne nkyɛn wɔ dan mu de hyɛ ne bakumaa Yakob. Na ɔde mmirekyire mma no nwoma duradura ne nsa ne ne kɔn a ɛho yɛ torokaa no ho. Na ɔde akɔnnɔdua ne paano a wɔsiesie no hyɛ ne ba Yakob nsa. Na ɔde kɔɔ n'agya nkyɛn. Na ɔsɛ, "M'agya." Na ɔgye so sɛ, "Minnie, ɛyɛ wo hwan ya me ba?" Na Yakob ka kyerɛ n'agya sɛ,
Eyame wabakan Esau. Ma yesa dia wo kire me no. Mesrew, so retrase. Na di me hanam na wo kra nhyira me. Na Isaac bisa ne ba ne se, den na wonya ne ntem se yi me ba. Na wo se, efiri se Awurade Onyankopɔn no ma me hia yie. Na Isaac ka kire Jacob se, twipene me na me nka me hwɛ me ba. Se me ba Esau enne wana se onye onu a. Na Jacob twipene n'agya Isaac. Na ɔde ne nsa ka ne ho hwɛ. Na ɔka se, enne no ye Jacob ne na nsa no de Esau nsa. Na wanhu no efise na ne nsa ho wonwi te se ne nua Esau de. Enti ohyira no. Na obisa no se, woni me ba Esau ana? O se me no. Na se, fepri me nkyɛn na me ni me ba hanam na me kra nhyira. Na ɔde brɛ no na odi. Na ɔde bobesa brɛ no na ɔnome. Na n'agya Isaac ka kyerɛ ne se, twipini bɛfe ma no me ba. Na ɔtwipini kɔfe na no. Na Isaac hwia na tade mu hwahwɛ. Na ohyira no se, hwɛ me ba ho hwia te se afu a Awurade ahyira so mu hwia. Onyankopɔn ma wɔ sorobosu ne asase mu saade bi. Ne aburo ne nsa pii. Aman somo na nkrɔfo nkoto. Ye wnuanom so wura na wo man koto. Wadome wɔn a wɔdome wo. Na wɔhyira wɔn a wɔhyira wo. Na Isaac wie Jacob hyira na Jacob firi ne nkyɛn firi dia pɛ na ne nua Esau firi na haye bae. Ɛna ɔno nso bɛnu akɔ no dua ne de brɛ ne gya ka kyerɛ ne gya sɛ, megya sɔre na di wo ba hanam na wo kra nhyira me. Na ne gya Isaac se no sɛ, ɛyɛ wɔn na ɔse, ɛyɛ me wo ba wabakan Esau. Na Isaac di awopopɔ kɛseɛ paa ka sɛ, hwan mpo ne de ɔkɔyɛ ha de brɛ me na me di ne nyinaa na me hyira no ansa na wo bɛyi. Nso ɔbɛyɛ de wɔhyira no. Esau te ne gya nsɛm no. Ɔde su kɛseɛ ne awerɛhoɔ pii tiam denden ka kyerɛ ne gya sɛ, megya hyira me nso bi. Na ɔse, wo nua de na ada aba abɛgye wo nhyira. Na ɔse, ne din ne Yakob anaa? Emprenu ni ɛne watwintwa amanam. Wafa mpani na hwɛ afei nso wagye me nhyira. Na ɔse, woamfa nhyira bi ansie ama me. Na Isaac buase Esau se, hwɛ mede no mayɛ wo sura na mede ne nuanom nyinaa mayɛ ne nkoa. Na mede aburo ne nsa mawowa no. Na afei wo de ɛde na menyɛ wo me ba. Na Esau ka kyerɛ ne gya sɛ, megya nhyira baako pɛ na wo. Hyira me nso megya. Na Esau maa ne susui. Na ne gya Isaac buase no sɛ, hwɛ asade ni mu ne de ɔsoro bosuo yɛ so na ɛso na obetena. Onkra nte so na wonam betena se na wobɛsom nua. Nanso bɛba sɛ wo mmɔden kenten wo ho a wobɛyi ne kɔnnua firi kon so. Na Esau tan Jacob wo nhyira ne gya de hyira no no nti. Na Esau kan na koma mu sɛ, na wɔde besuma gya no ɛyɛ abɛn. Na mebekum nua Jacob. Na wɔkaka ne bapani Esau nsɛm yi kyerɛ Rebeka. Na ɔsoma ma wɔkɔfrɛ ne bɛkuma Jacob. Na ɔka kyerɛ ne sɛ, hwɛ wo nua Esau rekyekyere ne werɛ sɛ obekum. Afei mebɛtie me ne na sɔre dwane kɔ me nua Laban nkyɛn wɔ Haran. Na tena ne nkyɛn na tia kɔsi sɛ wo nua anibra no bɛfiri ne mu, kɔsi sɛ wo nua bufuo bɛdane afiri wo so. Na ne werɛ firi deɛ woyɛɛ no no, ansa no masoma ma wabɛfa wo hɔ aba. Na ade nti koraa na sɛ mehwere mo baanu da koro. Na Rebeka ka kyerɛ Isaac sɛ, Het mama nti masetena afono me. Sɛ Jacob kɔware yire Het mama mu, sɛ yeenum a wɔwɔ ɛha yi a na memere ngui na mete ase yɛ die mbio. Genesis tie die no nwɔtwe. Na Isaac frɛ Jacob na ohyira no hyɛ no sɛ, nware ɛyere wɔ Kanaan mama mu. Sɔre kɔ Mesopotamia. Kɔwo na n'agya bɛto afie. Na kɔware wo na nua Laban mama mu bi. Na Onyankopɔn twedi ampɔn hyira wo. Na ɔma wo no, na ɔma wo nye bebree. Na wayɛ aman asafo. Na ɔmfa Abraham nhyira wo. Wo ne wasefo a wɔka wo ho. Na wonya asase a woyɛ so hɔ a Onyankopɔn de ama Abraham yi. Na Isaac gya Jacob kwan. Na ɔkɔ Mesopotamia. Wɔ Aram ni Betuel ba Laban a ɔyɛ Jacob ne Esau
wɔn na Rebeka nua bɛma no nkyɛn. Na Esau hunu sɛ Isak ehyira Jacob amu agya no kwan sɛ ɔnkɔ Mesopotamia nkɔ ware yere wɔ hɔ. Afei ohunu bio sɛ ohyira no hyɛ ne sɛ nware Kanaan mama mu yere. Na Jacob tie n'agya ne na ɔkɔ Mesopotamia. Na Esau hunu sɛ Kanaan mama anyɛ wɔ n'agya Isak ani so no. Osim kɔ Ismael nkyɛn kɔ ware Abraham ba Ismael babaa Nebaioth nua baa Mahalat ka ne yerenom ne ho. Na Jacob firi Berseba sim kɔ Haran. Na oduru baabi no ɔsoɛ hɔ anadwo no efisɛ no owia akɔtɔ. Na ɔfa hɔ abo no bi de yɛ sumyɛ. Na ɔdaa hɔ na ɔso dae. Na hwɛ na atwedie bi si fam a atifi pem soro. Na hwɛ Nyankopɔn abɔfo edi so afurusane. Na hwɛ Awurade gyina atifi na ɔse mene Awurade wagya Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn. Asase a woda so yi mede bɛma wo ne wasefo. Na wasefo bɛyɛ sɛ asase so mfuturo. Na watre akɔ atɔyɛ ne apuye. Atifi fam ne anafo fam. Na wo ne wasefo mu na obɛhyira wiase musuakuo nyinaa. Na hwɛ medi wachi. Na hwɛ wo so baabia a obɛkorɔ. Na mama wasan aba asase so. Na menyaw de bɛkɔ akosi sɛ mɛma de maka kyerɛ wo yi abamu. Na Jacob nyane firi ne mu no ɔka sɛ ampa Awurade wɔ ha yi. Na me de menhunu. Na osuroi na ɔse ɛyɛ hu ampa. Ɛha nyɛ baabia sɛ Nyankopɔn fie. Na ɛha ne ɔsoro aboboa no. Na Jacob sɔre anɔpatutu. Na ɔfa abo a ɔde yesumyɛ no de yɛ odum si hɔ. Na ohwie ngugu so. Na ɔfrɛ hɔ Betel. Nanso akane no na kuro ni din de Lus. Na Jacob hyɛ bɔ ka sɛ sɛ Awurade Nyankopɔn bedi machi ahwɛ me so ɔkwan a mebetu yi mu. Na wama me aduane madi ne atade mahyɛ. Na wasan me asomdwem ade me aba magya fie a ɛne Awurade bɛyɛ me Nyankopɔn. Na ɔbo yi a mede ma yɛ odum asi hɔ yi bɛyɛ Nyankopɔn fie. Na deɛ ɔbɛma me nyinaa mɛma ɔso ntotoso dudu. Genesis 39. Na Jacob sim kɔ apuye ma asase so. Na ohuni asubura bi wɔ wiram. Na hwɛ nyankuo miɛnsa boaboa ho wɔ hɔ. Efisɛ abura no mu nsu na wɔsama nyankuo no nom. Na ɔboa kokoro da abura no ano. Ɛhɔ na ɔboa nyankuo nyinaa no. Na wɔmuni ɔboa no firi abura no ano. Na wɔma nwan no nom. Na wɔmuni ɔboa no to abura no so bio ɛwɔ ne dabere hɔ. Na Jacob bisa wɔn sɛ me nuanom ofiri he? Ɛna ɔse yefiri Haran. Ɛna ɔse wɔn sɛ munim na ɔba Laban na. Ɛna ɔse yeni no. Obisa wɔn sɛ ne ho yɛ. Na obua sɛ ne ho yɛ. Na hwɛ ne baba Rahel ne nwan na ɛbɛ yi. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ ade nyansan koraa. Na bra ɔboaboa mu akua no nyenri. Moma nwan no nsuo nom. Na monkɔ mo nko didi. Ɛna ɔse yɛntumi gye sɛ waboaboa nwankuo no nyinaa no. Na wɔmmu ne ɔboɔ no afiri abura no ano. Ansa na yɛma nwan no anom. Na Jacob ne wɔn da so kasa no. Rahel ne n'agya nwan no bae. Efisɛ na ɔyɛ odwanhwɛfoɔ. Na Jacob hunu ne nua Laban ba Rahel. Ne nua Laban nwan no. Ɔtwepini kɔmmu ne ɔboɔ no firi asubura no ano. Na ɔma ne nua nwan no nsuo nomee. Na Jacob fee Rahel ano. Na ɔma ne susui. Na Jacob ka kyerɛ Rahel sɛ ɔyɛ n'agya busuani na ɔyɛ Rebeka ba. Na Rahel tutu mmirika kɔka kyerɛ n'agya. Na Laban ti ne nua ba Jacob nka no. Otu mmirika kɔhyia no. Na ɔyɛ n'atu fie n'ano. Na ɔde ne ba ne fie. Na ɔbɔ n'amanneɛ kyerɛ Laban. Na Laban ka kyerɛ no sɛ ampa woyɛ me dompe ne me honam. Na ɔtena ne nkyɛn bɛyɛ bosome. Na Laban bisa Jacob sɛ ɛnam sɛ woyɛ me busuani nti wobɛso me kwa na sɛ me de anyi wakatua. Ɛnso Laban wɔ mmabaa baanu. Ɔpanin no din de Lea. Na akumaa no din de Rahel. Na Lea anim ayɛ miamia. Na Rahel ho ɛfɛ na anim anyam. Na Jacob dɔ Rahel. Na ɔkaa sɛ wobɛkumaa Rahel nti mɛsom mfie nson. Na Laban se ɛyɛ sɛ mede bɛma wo sen sɛ mede bɛma nipa foforo bi. Tena me nkyɛn. Na Rahel nti Jacob som mfie nson. Na dɔ a ɔdɔ no nti ɛyɛ n'ani so sɛ ɛnam mfuemfue bi.
Na Jacob ka kyerɛ Laban sɛ, "Fa me yere ma me, na me na no adu, na me ne no nda." Na Laban boaboa kurom hɔfoɔ nyinaa no na ɔtoo pono. Na anadwofa no, ɔde ne ba Lea brɛɛ no, na ɔne no dae. Na Laban de n'abaawa Silpa maa ne ba Lea yɛ n'abaawa. Na ade kyeeɛ no, Jacob hunu sɛ ɛyɛ Lea mmom. Ɛna ɔsii Laban sɛ, "Ɛdeɛ na wayɛ me? Ɛnyɛ Rahel nti na mesom wɔ, na adɛn nti na wodaadaa me?" Ɛna Laban sɛ, "Yɛ ha deɛ, wɔnyɛ ne saa. Wɔmma kumaa nware ansa na ɔde abakan ama. Di ne nkyɛn na ɔtwe, na yɛde oyi nso bɛma wo. Som a wɔbɛsom mfie 7 bio no." Na Jacob yɛ saa, na odi ne nkyɛn na ɔtwe no. Na ɔde ne ba Rahel maa n'aware. Na Laban de n'abaawa Bilha maa ne ba Rahel yɛ n'abaawa. Na Jacob ne Rahel nso dae. Na ɔdɔ Rahel sene Lea, na ɔsom no mfie 7 bio. Na Awurade hunu so wɔtan Lea no, obie ne yɛfunum. Na Rahel deɛ, ɔyɛ oboni. Na Lea nyinsɛn, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ruben. Ɛna ɔse, "Awurade ahwɛ m'amanneɛ. Na afei deɛ, me kunu bɛdɔ me." Na ɔnyinsɛn bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔkaa sɛ, "Awurade ate sɛ ɔtan me nti, ɛna ɔde oyi nso ama me." Na ɔtoo ne din Simon. Na ɔnyinsɛn bio, na ɔwɔ ɔbabarima, ɛna ɔse, "Afei ansa na me kunu ɛde ne ho bɛfa me ho, ɛfiri sɛ me ne na wo ma mmarima 3. Enti ɔtoo ne din Lewi. Na ɔnyinsɛn biom, ɛna ɔwɔ ɔbabarima, ɛna ɔse, "Wei deɛ meyi Awurade ayɛ." Enti ɔtoo ne din Yuda. Na na wo mu twee. Genesis 30. Na Rahel hunu sɛ ɔnwo ma Jacob no, ɔtwee ne nuabaa no ho kora. Na ɔka kyerɛ Jacob sɛ, "Ma me ma, na anyɛ saa mewu." Na Jacob bo fu Rahel kaa sɛ, "Mesi Nyankopɔn a ɔka me wo yɛ mma no anan mu anaa?" Na Rahel kaa sɛ, "Hwɛ, mafuna Bilha nie, wo ne nda, na ɔnwonwu me srɛ so. Na me nso menya ne ho mma." Na ɔde n'abaawa Bilha maa n'awareɛ. Na Jacob de ne dae. Na Bilha nyinsɛn, na ɔwɔ ɔbabarima maa Jacob. Na Rahel kaa sɛ, "Onyankopɔn di m'asɛm, na watie me ne nso ama me ɔba." Enti ɔtoo ne din Dan. Na Rahel abaawa Bilha nyinsɛn bio, na ɔwɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 2 maa Jacob. Na Rahel kaa sɛ, "Ako akɛseɛ ɛna me ne me nuabaa die, ɛnso metumi no." Na ɔtoo ne din Naftali. Na Lea hunu sɛ na wo mu atwee no, ɔde n'abaawa Silpa maa Jacob awareɛ. Na Lea abaawa Silpa wɔ ɔbabarima maa Jacob. Na Lea kaa sɛ, "Abayie." Na ɔtoo ne din Gad. Na Lea abaawa Silpa wɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 2 maa Jacob. Na Lea kaa sɛ, "M'ahotɔ nie, na mmaa bɛfrɛ me deɛ wɔahyira no." Na ɔtoo ne din Asa. Na awiotwabere mu no, Ruben firi adi kɔhunuu dudaim wɔ wiram, na ɔde brɛɛ ne na Lea. Na Rahel ka kyerɛ Lea sɛ, "Ma me wo ba dudam yi bie." Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Ɛnnɔɔso so afa me kunu, na wobɛgye me dudam nso anaa?" Na Rahel sɛ, "Wo ba dudam no nti, ma ɔne wo nkɔda anadwo yi." Na anwummere a Jacob firi wuram ba no, Lea firi adi kɔhyia no kaa sɛ, "Bra me nkyɛn, ɛfiri sɛ ampa mede me ba dudam matɔ wo." Na ɔne ne daa anadwo no, na Onyankopɔn tie Lea, na onyinsɛn, na ɔwɔ ɔbarima a ɔtɔ so 5 maa Jacob. Na Lea kaa sɛ, "Onyankopɔn tua me ka, sɛ mede m'abaawa ma me kunu awareɛ." Na ɔtoo ne din Isaka. Na Lea nyinsɛn biom, na ɔwɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 6 maa Jacob. Na Lea kaa sɛ, "Onyankopɔn akyɛ m'akyɛdeɛ pa. Afei deɛ me kunu ne me bɛtena, ɛfiri sɛ mawo ma mmarima 6 mama no." Na ɔtoo ne din Sebulon. Na ɛno akyiri no, ɔwɔ ɔbabaa, na ɔtoo ne din Dina. Na Onyankopɔn kae Rahel, na Onyankopɔn tie no, na obue ne yam, na onyinsɛn, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, "Onyankopɔn ayi me ahohora." Na ɔtoo ne din Yosef, sɛ Awurade ma me ɔba foforɔ nka ne ho. Na Rahel woo Yosef no, Jacob ka kyerɛɛ Laban sɛ, "Gya me kwan na menkɔ me kurom nim asase so. Fa me yerenom ne me mma a wɔn nti mesom wo no ma me. Woa wo ne me som ma som wo." Na Laban ka kyerɛɛ no sɛ, "Ma menyɛ w'anim animuonyam, na mahunu sɛ wo nti Awurade ahyira me." Na ɔse, "Kyerɛ me akatua a wɔgye me na mema." Ɛna ɔse, "Woa wonim sɛdeɛ masom wafa, ɛne sɛdeɛ wo mu akuo ayɛ wɔ maseɛ. Mebaa wo nkyɛn no, na deɛ wo no sua, na afei ase atra yɛ pii.
na Awurade ahyira baabia mefa. Na afei da bɛ na mehwɛ me fie nso. Na obisa ase, ɛdeɛ na mema wo? Na Yakob se, ɛma me bibia. So bɛyɛ saa deɛ ma me de a, mɛsan ma bɛyɛ wo nwan ma hwɛ wo. Ɛnɛ mɛkɔ makɔfa wo nwan nyinaa, na yie mu nwan a wɔn ho yɛ ntokontrama ne nwonwran nyinaa, ɛne nwambe nyinaa wɔ nwantin no mu, ɛne mmirekyire no mu nwonwran ne ntokontrama. Wɔn a tete sɛ na enyi makatua. Na daakye bi a wobɛba makatua so no, metene abua ma me w'anim. Mmirekyire mu no mu bia ne ho yɛ ntokontrama ne nwonwran, ne nwantin no mu deɛ ɔyɛ odwamire no. Ma wɔmmu no awifodie ɛwɔ me nsam. Na Laban se, hwɛ ma no nyɛ sɛ deɛ waka yɛ. Na da no a oyiyi mpapo a wɔn ho yɛ nsensan ne nwonwran, ne mmirekyire bere a wɔn ho yɛ ntokontrama ne nwonwran nyinaa. Obi afufu wɔ ne ho, ne nyantin no mu nwamire nyinaa. Na ɔde wɔn hyɛ ne mama nsa. Na ɔde nansa kwan ɛto ɔne Yakob ntɛm. Na Yakob yɛn Laban nwan a ɛkaeɛ no. Na Yakob fa asesedua, adwendua, ne kyɛnkyɛn dua man ɛmono. Na oyiyi ho nsema fitafita, ma maa no ho fitaa no fifredi. Na ɔde maa oyiyi ho no gu anomyɛ adaase a nwan no bɛno mu nsuo no mu wɔ nwan no anim. Na ɔbɛn nsuo no mu a wɔnyenyem so. Na nwan no nyenyem maa no so. Na wɔwɔ nsensan, ntokontrama ne nwonwran. Na Yakob yi nwamaa no. Na ɔde nwan n'ani kyerɛ Yakob nwan no mu. Nsensan ne nwamire nyinaa. Na ɔyɛ ɔno anya nkonko wɔ fa baabi. Na wamfra Laban nwan no mu. Na sɛ daa nwan a wɔn ho ɛden no nyenyem a, na Yakob de maa no akogu adaase no mu wɔ nwan no anim. Na wanyenyem maa no so. Na nwan no yɛ nofodofode a ɔmfa ngum. Na wɔn mmerɛ no yɛ Laban dea. Na wɔn a wɔn ho ɔden no yɛ Yakob dea. Na ɔbɛma no yɛ kɛseɛ paa. Na onya nwan pii ne mfuna ne nkoa ne yoma ne mfunumu. Genesis 37. Na ɔte Laban mama nsɛm a ɔkae ne sɛ, Yakob afa deɛ yɛn agyadeɛ nyinaa. Na ɛno na ɔde anya sɛ agyapadeɛ nyinaa. Na Yakob hunu Laban anim. Na hwɛ, ɛnte ne sɛ deɛ na tie kane no. Na Awurade ka kyerɛ Yakob sɛ, san kɔ wo nuanom asase so, ne wabusua mu ne medi w'akyi. Na Yakob soma ma wɔkɔfrɛ Rahel ne Lea bɛwura mu wɔ ne nwan no nkyɛn. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ, mehunu mo agya anim sɛ ɛnte me sɛ deɛ na tie kane no. Nanso m'agya Nyankopɔn adi m'akyi. Na mo amu nim sɛ m'ahoɔden nyinaa na mede masom mogya. Na mogya asisi me adan makatua ni mpredu. Nanso Nyankopɔn amma no kwan ama na anya me bɔne biara. So ka sɛ, wo a wɔn ho yɛ ntokontrama no nwa akatua a, na nwan no nyinaa wɔwɔ ntokontrama. Na so ka sɛ, wo a wɔn ho yɛ nsensan no anya akatua a, na nwan no nyinaa wɔwɔ nsensan. Na Onyankopɔn agye mo agya mu aku ama me. Na bra mmoa no nyenyem no, mema m'ani so na mehuni wɔ dayem. Na hwɛ, mpapɔn no foro mmirekyire a wɔn ho yɛ nsensan ne ntokontrama ne nwonwran no. Na Nyankopɔn bɔfoɔ ka kyerɛ me dayem sɛ, Yakob, ɛnam sɛ nie. Na ɔse mo ani so hwɛ, adwene no nyinaa hurihuri kɔ nwan nsensan ne ntokontrama ne nwonwran no so. Ebisɛ menhunu deɛ Laban ayɛ wɔ nyinaa. Mene Nyankopɔn a wohyia no Betel faako a wosra ehodum na wohyɛ bɔ ma ame no. Afei sɔre fi asase so, na san kɔ abusua asase so. Na Rahel ne Lea bua se no sɛ, yɛda so wɔ kyɛfa anaa sɛ agyapadeɛ bi wɔ yɛn agya fie anaa. Ɔmu yɛ ahɔhoɔ, ebisɛ watɔn yɛn, na wadi yɛn ti sika awie. Na ahonyadeɛ a Onyankopɔn gyee yɛn agya nsɛm no, ɛyɛ yɛn ne yɛn madea. Enti afei, yɛde Onyankopɔn aka kyerɛ wɔn nyinaa. Na Yakob sɔre faa ne mma ne yerenom tenatena ayoma so. Na ɔfaa ne mmoakuo nyinaa ne n'ahodeɛ a onyaayɛ nyinaa ne mmoakuo a onyaayɛ wɔ Mesopotamia ne nyinaa si mu sɛ ɔkɔ n'agya Isak nkyɛn wɔ Kanaan asase so. Na Laban kɔɔ kotwitwa ne nwan ho nwi. Na Rahel wia ne gya abusua hɔ ni. Na Yakob wia ne ho dwane Aram ne Laban. Ebisɛ wankra ne sɛ wodwane. Na ɔne deɛ ɔwɔ nyinaa dwane. Na ɔsɔre hwɛ asubɔnten no. Na ɔde n'ani kyerɛ Gilead bepɔ. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔkɔka kyerɛ Laban sɛ,
Jacob odwane. Na Laban fa ne nkrofo kan ho tie ne nanson kwan. No betu no Gilead bepɔ so. Na Onyankopɔn ba Aramni Laban nkyɛn anadwo dae mu sɛ, hwee. Na wankasa papa na abɔne so ankyerɛ Jacob. Na Laban kɔtoo Jacob. Na Jacob esine ntomadan wɔ bepɔ no so. Na Laban ne nkrofo nso si wɔn de Gilead bepɔ so. Na Laban bisa Jacob sɛ, "Ɛdeɛ no wayɛ? So wawia wo ho adwane me. No wasua me mama kɔsɛ wo a wɔde nkrante afa wo no mu. Adɛn nti na wahu nta adwane? Na wawia wo ho afiri me nkyɛn. Adɛn no wanka nkyerɛ me? Na mamfa anigye ne nnwom, mpinti ne nsankuo manya wo kwan. Wa mama mfe me mama ne me mama no anya wo kwan. Wadi no nkwasea so. Mi wotumi sanka me nemo di no bɔne. Nanso ennuru anadwo. Mo agya ne Nyankopɔn kasa kyerɛ me sɛ, hwee, wankasa papa na abɔne so ankyerɛ Jacob. Na afei de, kro na wokuri. Efisɛ gyina no wani agyina wagya fie. Na adɛn nti na wawia menyame? Na Jacob bua se Laban sɛ, na misuro, efisɛ misusu sɛ bɛgye wo mama afiri me nsam. Na de wobɛhunu wanyame ɛwɔ ne nsam no ɛntena se. Ye nuanom yenim na hwehwɛ de yɛwo de ɛwɔ me nkyɛn na fakɔ. Efisɛ na Jacob nim sɛ Rahel no wiae. Na Laban kɔ Jacob ntomadan mu, ne Lea ntomadan, ne mfena baanu no ntomadan mu, nanso wahunu. Na ofiri Lea ntomadan mu kɔ Rahel ntomadan mu. Na Rahel afa abusua hɔni no de ahyehyɛ yoma so adwa mu atena so. Na Laban de ne nsa keka ntomadan mu hɔ nyinaa, nanso wahunu. Na ɔka kyerɛ n'agya sɛ, "Ma no nyɛ me wura abufuo. Sɛ mentumi mensɔre wɔ w'anim, efisɛ mabu me nsa." Na ɔpɛe, nanso wanhunu ahoni no. Na Jacob bo fui, na ɔne Laban hame. Na Jacob ka kyerɛ Laban sɛ, "Memfom so ne sɛn, na membɔne ne sɛn, na wosame yɛ dededei. Na wobɛhwehwɛ me nneɛma mu nyinaa yi. Wo fie mu adeɛ bɛn na wahunu wɔ mu? Fa bɛto me nuanom ne wo nuanom anim wɔ ha, na wɔmmu yɛn baanu ntam atɛn. Mfinhyia aduonini a metena wo nkyɛn. Onwa mereɛ ne mmirikyira mpɔn. Na wo nnua mu adwenini nso, menni bi. Wo a moakum wɔ no, mamfa amrɛ wo. Me na metwi asoka. Deɛ wɔwia no awia, ne deɛ wɔwia na anadwo. Me nsɛm na obisae. Sɛ yɛ me nie, ehuro de mawia, na wɔde manadwo, na m'ani soroe. Saa na medi ofie mfinhyia aduonu. Wo mabaa baanu ho, mesom mfie 14, na omuoko ho nso mfie 6. Na ɔdane makatua ni mpredu. Sɛ megya ni Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn ni Isak suro nyina mɛkyira. Anka afei wogya me kwan sapan. Me brɛ ne me nsa no adwumayɛ, na Onyankopɔn hunuyɛ, na ɔka w'anim no anadwo. Na Laban bua se Jacob sɛ, "Mamɛi, me maa, na mamɛmɛi, me maa, na nwan, me nwan a, na deɛ wohunu nyinaa me dea. Na me mamɛi, anaasɛ wɔ ma a wawowon yi, ɛdeɛn na metumi de ayɛ wɔn dɛ? Afei brama yɛmpam me ne wo, na nyɛ me ne wo ntam adanseɛ." Na Jacob fa ɔboɔ de yɛ odum si hɔ. Na Jacob ka kyerɛ ne nkrɔfoɔ sɛ, "Mommoaboaboa no." Na ɔtase abɔ yɛ no kuo. Na odidii wɔ ekuo no so hɔ. Na Laban frɛ hɔ Yegasahaduta, na Jacob de ɔfrɛ hɔ Galid. Na Laban ka sɛ, "Ekuo yi ne me ne wo ntam adanseɛ nɛ." Enti ɔfrɛ hɔ Galid ne Mispa, efisɛ ɔse, "Sɛ titi mu a, Awurade nhwɛ me ne wo ntam. Wotiete me mama na woware yerenom ka me mama ho a. Ewom sɛ menhunu, nanso Onyankopɔn ne me ne wo ntam danseni." Na Laban ka kyerɛ Jacob sɛ, "Hwɛ kuo yi, na hwɛ wo dum a mama so asi me ne wo ntam yi. Abo kuo yi ne adanseɛ, na odum yi nso yɛ adanseɛ. Sɛ me deɛ, mensan ekuo yi ho mema wo nkyɛn, na wo nso, wonsan ekuo yi ne odum yi ho emma me nkyɛn mɛyɛ bɔne. Abraham Nyankopɔn ne Nahor Nyankopɔn ne wɔn agya Nyankopɔn mu yɛ ntam atɛn." Na Jacob ka n'agya suro ho ntam. Na Jacob bɔ afɔdeɛ wɔ bepɔ no so, na ɔfrɛ ne nuanom sɛ wɔmmedidi. Na odidii, na ɔtena bepɔ no so anadwo no. Na Laban sɔre anɔpatutu, na ɔfee ne nananom ne ne mmabaa no ano hyiraa wɔn, na osi mu san kɔɔ ne kurom. Genesis 32
Na Jacob si ne kwan so sɛ ɔkɔ. Na Nyankopɔn bɔfo behia no. Na Jacob hunu wɔn no, ɔka sɛ, Nyankopɔn asafo nie, na ɔto hɔ din Mahanaim. Na Jacob tu abɔfo di n'anim kɔ ne nua Esau nkyɛn sɛ asase so wɔ Edom wiram. Na ɔhyɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ monka nkyerɛ me wura Esau ne sɛ, wakoa Jacob se, mekɔtena Laban nkyɛn, na ɛhɔ na mewɔ de abɛduru sɛsɛɛ. Menya nantwie, mfunumu, nnwan, mmirekyire, ne nkoa ne mfena. Na masoma so mɛka nkyerɛ me wura sɛdeɛ menye w'anim adom. Na abɔfoɔ no san ba Jacob nkyɛn bɛka sɛ, yɛkɔ nua Esau nkyɛn, na ɔno nso ne mmarima 400 ɛreba abɛhyia wo. Ɛnna Jacob suro sɛ, na ne ho yeraa no, na obu nkurɔfoɔ a wɔwɔ ne nkyɛn ne nnwan ne mmirekyire ne anantwie ne yoma no mu akuo mmienu, kaa sɛ, sɛ Esau bɛkuo baako so bɛku wɔn a, ekuo a ɛbɛka no bɛnya kwan adwane. Na Jacob kaa sɛ, mɛgya Abraham Nyankopɔn ne mɛgya Isak Nyankopɔn. Awurade a wɔsee me sɛ, san kɔ asase so ne w'abusuam, na mɛyɛ wo yie no, wadɔyɛ no koraa a wode akyerɛ w'akoa mu biara nsɛme. Ɛfiri sɛ mede me poma na metwa Jordan, na afei mayɛ akuo mmienu. Mesrɛ wo, yi me firi me nua Esau nsɛm, ɛfiri sɛ mesuro ne sɛ ɔbɛba bɛkume. Ɛnanom ne ɔma nyinaa, wo na wokaa sɛ yie ne mɛyɛ wo, na mɛma w'asefoɔ ayɛ sɛ mpoano anwea a dodoɔ nti wontumi nkan. Na ɔtena hɔ anadwo no, na oyi deɛ wɔ ne nsɛm bi sɛ ɔde kɔkyɛ ne nua Esau. Mmirekyire bere 200, mpapo 20, nyammere 200, adwennini 20, yoma a wɔma nufoɔ ne wɔma 30, anantwibere 40, anantwinini 10, mfunumu bere 20 ne mfunumu anini 10. Na ɔde hyɛ ne nkoa nsa akuakuo. Na ɔka kyerɛ ne nkoa no sɛ, monsini ne m'anim, na mma ekuo ne kuo ntam ntwe. Na ɔhyɛ deɛ odi kan ne sɛ, sɛ me nua Esau behyia wo, na obisa wo sɛ, hwan nipa ne wo, na he na wokɔ, na wei no di w'anim yɛ hwan dea? Ka kyerɛ ne sɛ, wakoa Jacob dea. Ɛyɛ ayɛde a wasoma de brɛ me wura Esau. Na afei ɔno nso wɔ akyi. Na ɔhyɛ deɛ ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne wɔn a wodi mu akuo n'akyire no so sɛ, sɛ mokɔhunu Esau a, monka asɛm koro yi ara nkyerɛ no, na monka nsi so sɛ, hwɛ wakoa Jacob wɔ akyi. Afei ɔka sɛ, mede ayɛde a ɛdi m'anim yi me kɔpata no, ansa na mahunu n'anim. Ebia ɔbɛhwɛ m'anim, na ayɛde no sin di n'anim. Na ɔno deɛ, ɔtena nsraban no mu anadwo no. Na anadwo no ɔsɔre, na ɔfaa ne yerenom baanu ne ne mmaawa baanu no, ɛne ne mma 12 no de wɔn kɔtwaa Yabok asutwareɛ no. Na ɔde wɔn twaa asubɔnten no, na ɔmaa deɛ wɔn nyinaa twaeɛ. Na ɛkaa Jacob nko a, na ɔbarima bi ne no bɛtentame koduru adekyeɛ. Na ɔbarima no hunu sɛ ɔntumi ne no, ɔka n'asene tokurum. Na Jacob dwonku hwan, tentam wɔ ne tentam yɛ no mu. Na ɔbarima no kaa sɛ, ma menkɔ na ade akyi. Na Jacob buaa sɛ, memma wo nkɔ gye sɛ wohyira me. Na ɔbarima no bisaa ne sɛ, wo din de sɛn? Na obuaa sɛ Jacob. Na ɔkaa sɛ, wɔmfrɛ wo din Jacob bio, na wɔbɛfrɛ no Israel, ɛfiri sɛ wo ne Nyankopɔn ne nnipa ako, na woatumi. Na Jacob bisaa ne sɛ, mesrɛ wo, kyerɛ me wo din. Na ɔsɛ, adɛn nti na wobisa me din? Na ɔbarima no hyiraa no wɔ hɔ. Na Jacob too ɛhɔ din Peniel, ɛfiri sɛ ɔsɛ, me ne Onyankopɔn adi nhunanimu, nso me kra anya nkwa. Na otwam wɔ Peniel, bere a na owia apue no. Na ɔtɔgu so, ne dwonku ahwan no nti. Enti Israelfoɔ nintini a ɛwɔ asene mu akɔ atokuro mu no ɛde beduru nɛ. Ɛfiri sɛ ɔkaa Jacob dwonku tokurom, na asene mu ntini no so. Genesis 33. Na Jacob maa n'ani so huni, na hwɛ, Esau reba, na mmarima 400 ka ne ho. Na ɔkyɛɛ ne mma mu maa Lea ne Rahel ne mmaawa baanu no. Na ɔde mmaawa no ne wɔn mma dii anim. Na Lea ne ne mma dii hɔ, na Rahel ne Yosef di akyire. Na ɔno ara deɛ ɔsene di wɔn anim. Na ɔbɔ ne mu ase kɔɔ fam prɛnso de kɔsii sɛ oduru ne nua nkyɛn. Na Esau tuu mmirika behyia no yɛ ne tuu. Na ɔde ne tiri too ne kɔn ho, na ɔfee n'ano na wɔsui. Na Esau maa n'ani so hunu mmaa no ne ɔma no, ɔka sɛ, hwannom ne weinom a wɔka ho hwee? Na Jacob buaa sɛ, ɛyɛ mmaa a Onyankopɔn de adom wakoa, na ma wano twipini, wɔn ne wɔn ma, na ɔbobɔ wɔn mu ase,
na Lea nso ne matwepini bobɔ wɔ mu ase na ekyire no Joseph ne Rahel twepini bobɔ wɔ mu ase na ɔka sɛ na dom a mihia wo nya se ne sɛn na ɔse sɛ de bɛyɛ na menya me wura anim adom na Esau ka sɛ de me wɔ dɔɔso me nua mo ade ntena hɔ ma wo na Yakob sɛ da bi da mesrɛw sɛ manyi w'anim adom a gye ma yɛyɛ de a ɛwɔ me nsam yi na w'anim a mahuni te sɛ de obi ehunu Nyankopɔn anim efisɛ w'ani asɔ me mesrɛw gye nhyira a wɔde abrɛ wo yi efisɛ Onyankopɔn adom me na me wade nyinaa na ɔhyɛ no na ɔgye na Esau ka sɛ ma yɛnsim nkɔ na mini w'anim na ɔka kyerɛ ne sɛ me wura nim sɛ ma wɔ mmerɛ ne nwan ne anantwi a wɔmanifo ka me ho na so pia wɔn dodo da kora nwanko ne nyinaa bɛwu enti ma me wura ensini ne akɔ anim na me de menante brɛbrɛ sɛ de mmoa a wodi m'anim ne mma no betimi de akosi sɛ medu me wura nkyɛn wɔ sɛ na Esau ka sɛ ma menya wo nipa a wɔka me ho yi bi ɛna ɔse na ɔnyɛ dɛn ma menya me wura anim adom ɛna Esau san da no a si kwan so kɔɔ sɛ na Yakob si mu kɔɔ Sukot na osi dan maa ne ho na ɔbɔbɔ asese maa ne mmoa wenti na ɔfrɛ hɔ Sukot na Yakob firi Mesopotamia no ɔnam dwoodwo ba Sekem kura a ɛwɔ Kanaan asase so no mu na osisi ne ntomadan wɔ kuro no anim na ɔtɔ asase a osi mu ntomadan wɔ so no wɔ Sekem agya Hamor ma nkyɛn maa nwetɛbena wɔ ha na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ na ɔtɔ no El Elohi Israel. Genesis 34. Na Lea ne Yakob babaa Dina frɛ adi sɛ ɔkɔhwɛ asase no so mmaa na asase no so otitire hewini Hamor ba Sekem hunu no na asase no so otitire hewini Hamor ba Sekem hunu no na ɔkyerɛ ne to no mɔnaa brɛ n'ase na Yakob ba Dina so Sekem ani na ɔdɔ ababaa no na ɔkorɔkorɔ no na Sekem ka kyerɛ n'agya Hamor sɛ kɔgye ababaa wɔ yaware ma me na Yakob te so agu ne babaa Dina ho fi nanso ɛnam sɛ na ne mma mɛɛma no wɔ ne mmoa nkyɛn wɔ wiram no enti oyi kom de kosi so ɔbaa fie na Sekem agya Hamor firi adi kɔ Yakob nkyɛn sɛ ɔne no ɔkɔkasa na Yakob mma mɛɛma teeɛ no ofiri wiram bae na yɛ mɛɛma no ya na ɔbɔ fu sɛ Sekem ni na ɔbɔ fu sɛ Sekem adi Israel ho kwasiasɛm so ɔne Yakob babaa akɔda ade ɛnsɛ so ɔyɛ na Hamor ne wɔn kasa sɛ me ba Sekem kra fam babaa no ho mesrɛ mo momfa no ma na ware na mo ne yɛ ni ayeware na momfa wo mamba ma yɛ na mo nso ngware yɛ mamba na mo ne yɛ ntena na asase na da mo anim yi mo ntena so nyɛ so adwuma enya so ade na Sekem ka kyerɛ dan na agya ne nuanom sɛ momma minya mo anim adom na bibia mo bɛsɛ me no mɛma monyi me etrade dodo ne akyɛde bia na bibia mo bɛsɛ me no mɛma na momfa ababaa no mama ware na Yakob mama no kasa de na ada bua Sekem n'agya Hamor ebiso wagu onua ba dan na ho fi na ɔka kyerɛ wɔn sɛ yɛntumi saa de yɛ si ade enua bɛma ɔbɛɛma a ɔyɛ momonoton efisɛ no yɛ ahohora ma yɛn na we mu nko ne bɛpene mo sɛ mo bɛdane ayɛ sɛ yɛn na ɔtwitwa mo mu mɛɛma nyinaa twitia ɛno ne yɛde yɛn mama bɛma mo ne yɛbɛfa mo mama nso aware ne yɛne mo atena ne ayɛ ɔman koro na sɛ mo antie yɛn na mo antwitwa twitia a ɛne yɛbɛfa yɛ babaa akɔ na wɔn asɛm no sɔ Hamor ne ne ba Sekem ani enti Sekem antwitwe ne ho so ɔbɛyɛ saa adeɛ no efisɛ na Yakob babaa no sɔ n'ani na abrante na anim onyam sene n'agya fiefo nyinaa na Hamor ne ne ba Sekem kɔɔ wɔn kuro aboboa no na wɔne wɔn kuro mɛɛma kɔkasa ase nipa yi wɔne yɛn ti asomdwem enti momma wɔn tena asase so na wɔnyɛ so adwuma na asase hwɛ ɛde w'anim kakraa momma yɛmfa wɔn mama anware ne yɛmfa yɛn mama nso ma wɔn na wee mu nko na nipa no bɛpene sɛ wɔne yɛn bɛtena ne ayɛ ɔman koro sɛ yɛn mu mɛma nyinaa bɛtwitwa twitia sɛdeɛ wɔtwitwa no wɔn mmoa ne wɔ ahonyadeɛ ne wɔn afieboa nyinaa nyɛ yɛn deɛ anaa momma yɛmpene so ma wɔn na wɔne yɛn ntena
na wɔn a wɔnam ha mo kuropona no frɛ die nyinaa tie no ne ba Sekem. Na mɛmɛ nyinaa wɔn a wɔnam ne kuropona no frɛ die nyinaa twitwa atwetia. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa ne yia no kaa wɔn no, Yakob mɛmɛ baanu, Simon ne Lewi a wɔyɛ Dan na nuanom, fefa wɔn nkrante kuro no so mpofrem kukum mɛmɛ nyinaa. Na wɔde nkrante kum Hamor ne ba Sekem, na wɔde Dan na firi Sekem firi hɔ kɔe. Na wɔde Dan na firi Sekem fie hɔ bae. Yakob mɛmɛ no baa tɔfoɔ no so bɛfum kuro no mu nneɛma fae, efisɛ wɔgu wɔn nua no ho fi. Wɔnwan ne wɔanantwie ne wɔn mfunu mu ne deɛ ɛwɔ kuro no mu, ɛne deɛ ɛwɔ mfuo mu no, wɔfae. Na wɔn adeɛ nyinaa ne wɔn mma nyinaa ne wɔn yerenom, wɔfa wɔn nnomofom deɛ ɛwɔ fie nyinaa. Na Yakob ka kyerɛ Simon ne Lewi sɛ, mo ha me ama me ho abɔn wɔn a wɔte asase yi so, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ, na me deɛ meyɛ asafo a mesɔ yi, wɔbɛboaboa wɔn ano aba me so abɛkume, na wɔasɛe me ne me fie. Na ɔse, ɔnyɛ yɛn nua baa sɛ odwamanfo anaa. Genesis 35. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Yakob sɛ, sɔre kɔ Betel kɔtena hɔ, na si afɔrebɔkyia wɔ hɔ ma Onyankopɔn a oyii ne ho kyerɛ wo ɛda a wodwane afiri wo nua Esau nsam no. Wodwane afiri wo nua Esau anim no. Ɛnna Yakob ka kyerɛ ne fiefoɔ ne wɔn a wɔka ne ho no nyinaa sɛ, montoto anyame ananafo a ɛwɔ mo mu no ngu, na monnwira mo ho, na monsakyera mo ntaadeɛ. Na mommyɛnsɔre nkɔ Betel, na menkɔsi afɔrebɔkyia wɔ hɔ memma Onyankopɔn a mahohiahia da otie me na odi m'akyire wɔ kwan a mekɔɔ no mu no. Ɛna wɔde wɔn anyame ananafo a ɛwɔ wɔn nsam nyinaa ne wɔn asom nkaa maa Yakob. Na ɔde sie dupɔn bi a ɛwɔ Sekem ho no ase. Na wosii mu so wɔ ɔkorɔ no, Onyankopɔn honhom ba nkuro a ɛtwa wɔn ho ahyia no so. Na wɔanti Yakob ma no. Na Yakob ne nkurɔfo a wɔka ne ho nyinaa duru Lus a ɛwɔ Kanaan asase so a ɛne Betel. Na osii hɔ afɔrebɔkyia. Na ɔfrɛɛ hɔ El Betel, efisɛ da a ɔredwane afiri ne nua anim no, ɛhɔ na Onyankopɔn yi ne ho kyerɛɛ no. Na Rebeka abaawa panin Debora wɔ yi. Na osie no Betel, aseɛ fam wɔ dum bi ase. Na ɔtoo dua no din Alon Bakut. Na Onyankopɔn yi ne ho kyerɛɛ Yakob bio. Ne ba a ofiri Mesopotamia baeɛ no mu. Na ohyiraa no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, wo din de Yakob, nanso wɔmfrɛ wo Yakob bio, na mmom Israel ne wo din. Na ɔtoo ne din Israel. Na Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ, mene Onyankopɔn Twediampɔn. Dɔre na yɛ bebree. Ɔman ne aman asafo bɛfiri mu aba, na ahemfo firi w'ase mu bɛba. Na asase a mede mama Abraham ne Isak no, wo na mede bɛma wɔ. Na w'asefoɔ a wɔbɛdi w'akyiri no, ɛna mede asase no bɛma wɔ. Na Onyankopɔn firi ne nkyɛn wɔ deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ kɔɔ soro. Na Yakob de odum si deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ. Ɔbɔ odum, na ohwie ɔnomafo gu so, na ɔde ngo gu so. Na Yakob frɛ deɛ ɔne Nyankopɔn kasaeɛ hɔ Betel. Na ɔtutu firi Betel kɔe. Na aka kwantiaa bi na waduru Efrat no, awɔ ka Rahel. Na awɔ no dene no. Na nawɔ mu yɛɛ den no, awɔgyefoɔ no ka kyerɛ no sɛ, nsuro, na wei nso wobɛwo babarima. Na ne kra efiri ne mu na ɔyɛ awu no, ɔtoo ne din Benoni. Na n'agya deɛ ɔfrɛ no Benyamin. Na Rahel wui, na wosie no ɛkwan a ɛde Efrata ɛne Bethlehem no nkyɛn. Na Yakob si ne da so dum, ɛne Rahel da so dum de besi ne. Na Israel tutu kosii ne ntomadan wɔ ɛda abantenten akyiri no ho a. Na ɛbaa sɛ, Israel te asase no soɔ no, Ruben ne n'agya aba a wayere Bilha kɔdae, na Israel tee. Ɛnso Yakob mmarima yɛ 12. Lea mma ne Ruben, Yakob abakan, Simon, Lewi, Yuda, Isaka ne Sebulon. Rahel mma ne Yosef ne Benjamin. Na Rahel abaawa Bilha mma ne Dan ne Naftali. Na Lea abaawa Silpa mma ne Gad ne Asa. Weenum ne Yakob mmarima a wɔwoo wɔn wɔ Mesopotamia. Na Yakob baa n'agya Isak nkyɛn wɔ Mamre, wɔ Kiriataba, a ɛne Hebron, deɛ Abraham ne Isak tenaeɛ sɛ ahɔhoɔ no. Na Isak na nyinaa yɛ mfinhyia 180. Na Isak gyaa ne honhom mu, na owui, na otii n'agyanom wɔ asamado.
bra no wabɔ akora na naame no na ne ma Esau ne Jacob sie no. Genesis etiedua sensia. Na yenum ne Esau a ofre no Edom awontoatoaso. Esau ware Canaanfo ma Hetini Elon baba Ada ne Hewini Sibeon ba Ana baba Oholibama ne Isme baba Basmat Nebayot nuaba. Na Ada wo Elifas ma Esau na Basmat wo Reuel na Oholibama wo Yeus ne Yalam ne Kora. Yenum ne Esau ma wo wongo Canaan asase so. Na Esau fa ne yerenom ne ne mama ne ne mama ne ne fiefo nyina ne ne mwa ne nantwie nyina ne na hunyade a onyae wo Canaan asase so nyina. No fi ne nua Jacob ho kɔ asase bi so. Efiso ahunyade dɔ so se ne de wode tena faako. Na asase a weso hɔ no wo mo adodo nti no wonsene so. Esau a ɔno a ne Edom no kɔtena asɛ bepɔ so. Na yenum ne Edomfo agya Esau a ɔte sɛ bepɔ so no awo ntoatoa so. Esau mama Medini. Esau yire Adaba Elifas. Ni Esau yire Basmat ba Reuel. Na Elifas mane Teman, Omar, Sefo, Gatam ne Kenas. Na Timna ye Esau ba Elifas mpana. No Amalek ma Elifas. Yenum ne Esau yire Adama. Na yenum ne Reuel ma Nahat, Sera, Sama ne Misa. Yenum ne Esau yire Basmat ma. Na yenum ne Esau yire Oholibama, Sibeon ba Ana baba anoma. Owu Yeus, Yalam ne Kora ma Esau. Yenum ne Esau memu otitire. Esau abakan Elifas ma. Otitire Teman, otitire Omar, otitire Sefo, otitire Kenas, otitire Kora, otitire Gatam, ne otitire Amalek. Yenum ne Elifas etitire wo Edom asase so. Yenum ne Adama. Na yenum ne Esau ba Reuel ma. Otitire Nahat, otitire Sera, otitire Sama, ni otitire Misa. Yenum ne Reuel etitire wo Edom asase so. Yenum ne Esau yire Basmat ma. Na yenum ne Esau yire Oholibama ma. Otitire Yeus, otitire Yalam, otitire Kora. Yenum ne Esau yire Oholibama Anaba etitire no. Yenum ne Esau ma. Na yenum ne won etitire no oni Edom. Yenum ne Horini se ma asase no sofo. Lotan, Sobal, Sibeon, Ana, Dison, Esa ne Disan. Yenum ne Horifo a woyese ma na wote Edom asase so no etitire. Na Lotan ma ne Hori ne Hemam. Na Lotan nua ba ne Timna. Na yenum ne Sobal ma Alwan, Manahat, Ebal, Sefo ni Onam. Na yenum ne Sibeon ba Aya ni Ana. Oyi ni Ana na ohwe ne gya Sibeon mfrumu no a ohunu nsuohye aniwa wo esreso no. Na yenum ne Anama. Dison ni Oholibama oye Anababa. Na yenum ne Dison ba Hemdan, Esban, Itran ni Keran. Yenum ne Esamba, Bilhan, Sawan ni Akan. Yenum ne Disamba, Us ni Aran. Yenum ne Horifo etitire. Otitire Lotan, otitire Sobal, otitire Sibeon, otitire Ana, otitire Dison, otitire Esa, otitire Disan. Yenum ne Horifo etitire sede wo musua tie wo se asase so. Yenum ne ahemfo a odi Edom asase so ansana obi di Israel maso hene. Na Bela bi obadi Edom hene. Na ni kuro din de Dinhaba. Na Bela wuyi. Na Seraba Yobabu a ofri Bosra bedi na ade. Na Yobabu wuyi. Na Husam a ofri Teman asase so no bedi na ade. Na Husam wuyi. Na Bedad ba Hadada okum Midian wo Moab pete mu no bedi na ade. Na ni kuro din de Hawit. Na Hadad wuyi. Na Samla ofri Masreka bedi na ade. Na Samla wuyi. Na Saul a ofri Rehoboth a eda asuo no ho no bedi na ade. Na Saul wuyi. Na Akboba Baal-Hanan bedi na ade. Na Akboba Baal-Hanan wuyi.
na Hadad bedi na ade na ne kuro din de Pau na ne yiri din de Mehetabel Mesahab baba Matred baba na yenom ne Esau etitire ne din sɛdeɛ wɔ musuakuo wɔn tenabea ne wɔn din tie otitire Timna otitire Alwa otitire Yetet otitire Oholibama otitire Ela otitire Pinon otitire Kenas otitire Teman otitire Mipsa otitire Magdiel otitire Iram yenom ne Edom a ɔne Esau Edomfo agya no etitire sɛdeɛ wɔn tenabea tie wɔ asase a onyae no so. Genesis etie 37. Na Yakob tena asase a n'agya yɛ so hɔhɔ a ɛne Kanaan asase no so. Na yɛni Yakob abusua ho abakɔsɛm. Yosef di mfinhyia 17 no. Ɔne ne nuanom kɔhwɛ nwan. Na abrantewa no ne n'agya yerenom Bilha ne Silpa mma na ɛwɔ hɔ. Na Yosef bɛka wɔn ho asɛmɔne kyerɛ n'agya. Na esan sɛ Yosef yɛ ne nkɔkɔabrɛ mu bɛnti. Na Israel dɔ no sene ne mma nyinaa. Nti ɔpam batakari bi maa no. Na ne nuanom hunu sɛ wɔn agya dɔ no sene wɔn nyinaa no. Ɔtan no na wɔmfa abɔdwoɔ ne no nkasa. Na Yosef so dae. Na bere a ɔka kyerɛ ne nuanom no, wɔtan no sene akane no. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, montie dae a maso yi. Na hwɛ, ne yɛ kyekyere awia afiafi wɔ afum. Na mafie no sɔre gyina kyerɛ bɛn. Na hwɛ, mo afiafi no etwa mafie ho hyiae. Na ɛkoto mafie no. Na ne nuanom no ka kyerɛ ne sɛ, kyerɛ sɛ wobedi yɛn so hena anaasɛ wobedi yɛn so tumi. Na ne daeɛ ne ne nsɛm no nti, wɔkɔɔ so tan no bebree. Na ɔso daeɛ foforo bio, na ɔka kyerɛ ne nuanom sɛ, hwɛ, maso daeɛ biom, na hwɛ, owia ne ɔsrane ne nsoroma du baako akoto me. Na ɔka kyerɛ n'agya ne nuanom no. N'agya kaa n'anim sɛ, daeɛ bɛn no waso yi, kyerɛ sɛ, me ne wo na ɛne nuanom bɛba bɛkoto fam wɔ w'anim. Na ne nuanom ani bree no. Na n'agya deɛ, ɔde nsɛm no sie. Na ne nuanom de wɔn agya nwan kɔ adidie wɔ Sekem. Na Israel ka kyerɛ Joseph sɛ wonim sɛ wo nuanom wɛn mmoa wɔ Sekem. Bra na mensoma wɔ nkyɛn. Ɛna ɔse menie. Na ɔka kyerɛ ne sɛ, kɔ na kɔhwɛ sɛ wo nuanom ne nwan no ho yɛ anaa. Na san bɛka kyerɛ me. Na ɔsoma no firi Hebron bɔnhwam. Na ɔkɔduruu Sekem. Na ɔbɛma bi huu no. Na hwɛ, ɔwɔ wura no mu ntwɛtwɛdɛ. Na ɔbɛma no bisaa ne sɛ, wohwɛ deɛn? Na ɔka kyerɛ ne sɛ, me nuanom na mehwehwɛ wɔn. Mesrɛ wo, kyerɛ me faako a wɔhwɛ wɔn mmoa no. Na ɔbɛma no sɛ, watu ha. Na mete so wɔka sɛ, ɔmyɛnkɔ Dotan. Na Yosef tii ne nuanom, na ɔkɔhunu wɔn wɔ Dotan. Na ne nuanom hunu no akyirikyiri no, onye nuru wɔn nkyɛn no, wɔpam ne tiri so sɛ wɔbɛku no. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, hwɛ, daesofo no na wɔba no. Afei mummra myenko no mfa no ntumura yi bi mu. Ni yɛnka sɛ, aboa bɔne bi na awe no. Ni ahwɛ deɛ ne dae no bɛyɛ. Na Ruben tiiɛ no, ɔgye ne firi wɔn nsɛm kaa sɛ, myenko no. Ɛna ɔkaa sɛ, monhwie mogya ngu, na momfa no nto ɛsrɛ so hɔ abura yi mu. Na momfa mo nsa nka no, ɔyɛ na nka wɔyɛ na firi wɔn nsɛm de no asan akɔma n'agya. Na Yosef duru ne nuanom nkyɛn no, wɔworɔɔ n'ataadeɛ ne batakari a ɔhyɛ no. Na ɔde no kɔtoo abura no mu. Ɛso na abura no da mpan a nsuo ni mu. Na ɔtena ase didii, na ɔma wɔn ani so hwɛe. Wɔhunu Ismaelfo akwantufoɔ bi a wofiri Gilead ɛkɔ Misraim ne wɔn yom a wɔsoso hwehwam ne akyenkyennuro ne kurobo so wɔba. Na Yuda ka kyerɛ ne nuanom sɛ, sɛ yekum yɛn nua, ne esi ne mogya so a, ɛmfasoɔ bɛn ne wɔ mu. Mommra ma yɛntɔn no ma Ismaelfoɔ. Mommyɛmfa yɛn nsa nka no, ɛfiri sɛ ɔyɛ yɛn nua ne yɛn honam. Na ne nuanom no tie no. Na Midianfo adwadifoɔ bi bɛsene. Na ɔtwetwe Yosef yii no firi abura no mu. Na ɔtɔn no ma Ismaelfoɔ no gyee nnwetɛbena aduo no. Na ɔde Yosef kɔɔ Misraim. Na Ruben san baa abura no so. Na hwɛ, Yosef ni abura no mu. Na osunsuan ne ntaadeɛ mu. Ɔsan baa ne nuanom nkyɛn bɛkaa sɛ, abɔfra no nni hɔ. Na afei dɛn na menyɛ? Na ɔfaa Yosef ataadeɛ no. Na okum ɔpapo bi. Ɛna ɔde ataadeɛ no bɔɔ mogya no mu. Na ɔsoma ma wɔde batakari no brɛɛ wɔn agya bɛkaa sɛ, wei ni yɛhunu. Hwɛ sɛ ɔba no ntaadeɛ ni anaa? Na ɔhwɛeɛ no ɔkaa sɛ, ɛyɛ me ba no ataadeɛ a.
aboabɔne bi na awe no ampa watete Yosef mu ɛna Yakob sunsan ne ntade mu na ɔde tuma bɔ n'asene na osunu ba ne kyere na ne mama nyinaa ne mama nyinaa bae sɛ wɔbɛkyekyere ne werɛ nanso wamma wankyekyere ne werɛ na ɔka sɛ mede awerɛhoɔ yi bɛkɔ me ba nkyɛn wɔ Asamaado na n'agya sun no na Midianfoɔ no kɔtɔn no wɔ Misraim ma Potifar ɔyɛ Farao piani ne nankɔbeafoɔ so panin no. Genesis etie 38. Ne baasa brɛ no mu Yuda firi ne nuanom nkyɛn kɔe na ɔkɔtena Adulamni bi a wɔfrɛ no Hira nkyɛn. Na Yuda hunu Kanaanni bi a wɔfrɛ no Sua babaa bi wɔ hɔ. Ɔwaree no na ɔne no dae na onyinsɛn na ɔwɔ babarima na ɔtoo ne din na onyinsɛn bi mu wɔ babarima na ɔtoo ne din Onan na onyinsɛn bi mu wɔ babarima na ɔtoo ne din Sela na ɔwoo no na ɔwɔ Kesib na Yuda waree yere bi a wɔfrɛ no Tama ma n'abakan na Yuda abakan di amumuyɛsɛm Awurade anim na Awurade kum no. Na Yuda ka kyerɛ Onan sɛ kɔ nua yere no ho na fa ne kunafo na wo mama wo nua no. Na Onan nim sɛ ɛma no nyɛ ne dia na ba sɛ so kɔ ne nua yere no ho a ɔma ne ho gu fam sɛe na wanwoma ama ne nua na deɛ ɔyɛɛ no yɛ bɔne wɔ Awurade anim enti okum ɔno nso. Na afei Yuda ka kyerɛ n'ase Tama sɛ kɔtena kurum wɔ wagya fie kosi sɛ me ba Sela benyini efisɛ ɔse anyɛ saa ɔno nso bewu sɛ ne nuanom. Na Tama kɔkɔtena n'agya fie na kyerɛkyerɛeɛ no Sua babaa Yuda yere no wui na Yuda yere kyerɛkyerɛeɛ no ɔno n'adamfo Hira Adulamni no kɔ ne nwan ho twitwafoɔ nkyɛn wɔ Timnat na ɔka kyerɛɛ Tama sɛ hwɛ wase kɔ Timnat akɔtwitwa ne nwan ho na oyi ne kuna ntade firi ne ho na ɔde nkataanim kataa n'anim na ɔsakyerɛ ne ho kɔtena Enem kurotia wɔ Timnat kwan ho efisɛ ɔhunu sɛ Sela nyine na wamfa na ama na wareyɛ. Na Yuda hunu no esan so akata n'anim nti obu ne so dwamanfo na ɔmane kɔ ne nkyɛn ɔkwan no ka sɛ ma me ne wo nkɔdae nso no onim sɛ n'ase a ɛna ɔse ɛdeɛ na we ma me na ɔne me ada ɛna ɔse memma wo de ɔpapo afiri mmuo mu abrɛwo ɛna ɔse ɛne ma me awade kosi sɛ wo de bɛba ɛna ɔka sɛ ɛdeɛ na memfa me nsi wawoa ɛna ɔse wo nso a no kaa ne nhoma ne wo nsɛmpoma ɛna ɔde maa no na ɔkɔɔ no ho ɛna ɔne ne nyinsɛnyɛ na ɔsɔe na ɔkɔe na oyi ne nkata anim afiri ne ho na ɔhyɛ ne kuna ataadeɛ no. Na Yuda de ɔpapo no ma n'adamfo Adulamni no sɛ ɔmfa nkɔgye na wowadeɛ no wɔ ɔbaa no nsɛm mmerɛ no nanso wanhu no. Na obisaa kurom hɔfoɔ sɛ odwamanfo a ɔte Enem kwan ho no wɔ he? Na ɔse odwamanfo biara ni ha. Na ɔsan baa Yuda nkyɛn bɛka sɛ manhu no nanso kuromfoɔ se odwamanfo biara ni hɔ. Ɛna Yuda se ma no mfa na ani angu hwɛ mama wo de ɔpapo yi akɔma no na wanhu no. Na bɛyɛ abɔsom mmiɛnsa akyiri no wɔbɛka kyerɛ Yuda sɛ wase Tama aboa adwaman ama n'anyinsɛn. Na Yuda ka sɛ monkɔfa no mmra no wɔnhye no. Na ɔkɔfa Tama baeɛ no ɔsoma ma wɔkɔka kyerɛ n'ase no sɛ ɔbɛɛma a ne nomani no ɛna mene n'anyinsɛn. Ɛna ɔsɛ hwehwem na hwɛ deɛ nso ano kaa homa ne poma yɛ ne dia. Na Yuda ani hunu yɛ no ɔka sɛ ɔtene sene me efisɛ mamfa no ma me ba Sela nanso ɔne no anna bio. Na duru na wɔ soɔ no hwɛ na nta ne wɔ ne yam na ɔwɔ no ɔbaako yi ne nsa na ɔgyefo so mu de asawa akɔkɔ ɔkyekyere ne nsa no ka sɛ oyi na ofiri adi kane na ɔtwe ne nsa kɔɔ mu no hwɛ ne nua no firi adi na ɔka sɛ hwɛ sɛdeɛ watete mu wo so na ntimu no wɔ enti wɔtoo no din Peres. Na akyiri no ne nua asaa akɔkɔ bɔ ne nsa soɔ no bae na ɔtoo ne din Sera. Genesis etie 39. Na ɔde Yosef kɔɔ Misraim na Farao piani Potifar ɔyɛ ankɔbeafoɔ so panin na ɔyɛ Misraimni no tɔɔ no Ismaelfoɔ a wɔde ne kɔɔ hɔ ne nsɛm. Na Awurade di Yosef akyi na ɔyɛ ɔbɛɛma a ne ho wɔ siadeɛ na ɔtenaa ne wura Misraimni no fie.
Na ne wura hunu se Awurade di n'akyi na Awurade ma de oyɛ nyinaa yɛ yiye wɔ n'abasa so no. Yosef nya n'anim adom na ɔsom no na ɔde ne si ne fie so na ɔde ɔwɔ nyinaa hyɛ ne nsa. Na efiri bra ɔde ne si ne fie ne de ɔwɔ nyinaa so no, Yosef nti Awurade hyira Misraim ni no fie. Na Awurade nhyira ba de ɔwɔ nyinaa so efie ne efom. Na ɔde de ɔwɔ nyinaa hyɛ Yosef nsa. Na ɔhɔ nti wɔnhwɛ bibia gye aduane a ɔno adi. Enso na Yosef ho ne n'anim ɛfɛ. Ne ba sa kyerɛ no, Yosef wura yere tu n'ani si no so. Na ɔka asa, "Woni mmeda." Nanso ampene. Na ɔka kyerɛ ne wura yere no sɛ, "Hwɛ, sɛ me wura anya me nti, ɔnhwɛ de ɔwɔ ne fie, na ɔde de ɔwɔ nyinaa hyɛ me nsa. Obiara nyɛ kɛse nsen me fie ha, na ɔnkame me bibia gyew. Ɛnam sɛ ne yere no wɔntira. Na adan na menyɛ mumuyɛ kɛse yi, na menyɛ bɔne mintie Onyankopɔn." Na ɔka kyerɛ Yosef saa daadaa. Nanso Joseph antie sɛ ɔde no bɛda, na ama ne nsa aka no. Na dakoro bi a ɔkɔɔ dan no mu sɛ ɔkɔɛ n'adwuma, na efie hɔfo no mu biara ni hɔ no. Ne wura yere no sɔ n'atade mu kaa sɛ, "Wone mmɛda." Na Yosef gyaa n'atade no wɔ ne nsam dwane firadi. Na ɔbaa no huu so wɔgya n'atade wɔ ne nsam adwane firadi no, ɔfrɛfrɛ ne fiefo ka kyerɛ wɔn sɛ, "Monhwɛ, wakɔfa Hebrini yaba ebedi ho fɛw. Ɔba me nkyɛn so wɔne me bɛda. Ɛnam de ne kɛse me tie mu." Na ɔtee sɛ me ma me ne so me tie mu no, ɔgya n'atade wɔ me nsam na ɔdwane firadi. Na ɔde n'atade no gu ne nkyɛn kosi sɛ ne wura baa fie. Na ɔka saa nsɛm yi kyerɛ no sɛ, "Akoa Hebrini a ɔkɔfa no brɛyɛ no ɛbaa me nkyɛn sɛ obedi me ho fɛw. Na me ma me ne so me tie mu no, ɔgya n'atade wɔ me nsam na ɔdwane firadi." Na ne wura tee ne yere nsɛm a ɔka kyerɛ no sɛ, saa deɛ no wakoa no ayɛ me no, ne bu fui. Na Yosef wura no ɛfa no de ne kɔto afiase. Deɛ ɔhene ne duafo guo, na ɔda afiase hɔ. Na Awurade di Yosef akyi, na ɔdom no, na ɔma n'anim bɛnyam wɔ afiase hwɛni no anim. Na afiase hwɛni no de ne duafo a wɔwɔ afiase hɔ nyinaa hyɛ Yosef nsa. Na biribiara na ɔyɛ no wɔ hɔ no, ɔno na ɔhwɛ so. Afiase hwɛni no anhwɛ biribiara wɔ Yosef nsam, efisɛ Awurade di n'akyi. Na deɛ ɔyɛ nyinaa, Awurade maa no yɛ. Genesis 39. Ne ba sɛ akyiri, Misraim hene nsahyɛni ne ne paano tuni fumuo wura Misraim hene no. Na Farao bo fu ne piafo baanu no, nsahyɛfo panin ne paano tofo panin no. Wankɔ biafo panin no fie, faako a Yosef da hɔ. Na nkɔ biafo panin no ma Yosef hwɛ wɔn so som wɔn. Na wɔkyere afiase hɔ kakra. Na Misraim hene nsahyɛni ne ne paano tuni a na wogu afiase hɔ no baanu nyinaa soso daeɛ anadwokorɔ. Ɛsono yi daeɛ, ɛna sekyerɛ, ɛna ɛsono yi nso daeɛ. Na Yosef kɔɔ wɔn nkyɛn anɔpa kɔhwɛɛ wɔn. Na hwɛ, wɔayɛyɛ mosomosoo. Na obisaa Farao apiafo a ɔne no gu afiase ɛwɔ ne wura fie no sɛ, "Adɛn nti na nnɛ mo anim ayɛ bosabosaa sɛ?" Na ɔka kyerɛɛ ne sɛ, "Yɛasoso daeɛ, nso obiara ni hɔ ɔbɛkyerɛ aseɛ." Na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Onyankopɔn na nkyerɛaseɛ wɔ no. Monka nkyerɛ me." Ɛna nsahyɛfoɔ panin no kaa ne daeɛ no kyerɛɛ Yosef sɛ, "Me daeɛ mu no hwɛ, na hwɛ, bobe bi si m'anim, na bobe no apae nkorabata 3, na ayɛ sɛdeɛ ɛyɛfefɛ, na anyini agu nhyerɛnee, na abɔ 6 ayɛ aba a abereɛ. Na Farao kuruwa akura me, na metete bobe aba no mekyi gu Farao kuruwa no mu, na mede kuruwa no hyɛɛ Farao nsa." Na Yosef ka kyerɛ no sɛ, "Ne nkyerɛaseɛ nie. Nkorabata 3 no yɛ nansa, na aka nansa, na Farao ayi afiri ha, de wasan akɔkɔdi odi bia bio. Na ɔde Farao kuruwa ahyɛ ne nsa, sɛ kanea na woyɛ ne nsa hyɛni no. Nanso sɛ yɛ a, kae me. Na sɛ siw yi a, yɛ madɔyɛ. Na bɔ me din kyerɛ Farao, na bɛyi me ɛdan mu, efisɛ wia na wɔwia me Hebrifo asase so. Na ha so menyɛ hwee a, ɛnkɛsɛ sɛ wɔde me bɛto amena mu." Na paano tofo panin no hunu sɛ, nkyerɛaseɛ no yɛ no, ɔka kyerɛ Yosef sɛ, "Me nso me daeɛ mu no, na hwɛ, paano nkɛntɛn 3 a esisi so wɔ m'atifi. Na kɛntɛn a edi soro no mu, na Farao anum atɔduane nyinaa bi wɔ.
na noma didi wɔ kɛntɛn no mu wɔ metifi. Na Yosef bua ase, ne nkyerɛase nie. Nkyerɛnkyɛ miɛnsa no yɛ nansa. Na aka nansa na Faro ayi wo afiri ha. No wakɔsɛn odua so, ma noma adi onam afiri wo ho. Na da to so miɛnsa ɛyɛ Faro awoda no, ɔto ne nkoa nyinaa pono, na oyi nsahyɛfo panin ne paano tufo mu panin ne de wɔn baa ne nkoa anim. Na ɔsan de nsahyɛfo mu panin no si ne nsahyɛ so bio a, ɔde kurowa hyɛ Faro nsa. Na paano tufo panin ne de ɔsɛn ne sɛdeɛ Yosef kyerɛ wɔn aseɛ no. Nanso nsahyɛfo panin no ankae Yosef, na ne werɛ firi no. Genesis tie aduanan baako. Na mfie mmienu akyiri no, Faro so dae, na hwɛ, ogyina Nile asubɔnten no ho. Na hwɛ, anantwibiri nso a wɔn ho ɔfɛ no wɔn ho tua wɔn ho firi asubɔnten no mu ba bedidi ɛsere no mu. Na hwɛ, anantwibiri nso foforo a wɔn ho ɛtan na wɔafomfɔn so firi asubɔnten no mu di wɔn akyiri bae. Na obegyina anantwie nso no nkyɛn wɔ asubɔnten no nso no a. Na anantwie a wɔn ho ɔtan na wɔafomfɔn no memene nso a wɔn ho ɔfɛ no wɔn ho tua wɔn ho no. Na Faro nyane, na ɔsan so dae bio. Na hwɛ, ɛwio mɛtem nso a ɛtoatoasoɔ na abɔ mma efifiri wɔ nankoro so. Na hwɛ, mɛtem nso nkorowankorowa a ɛpoyɛ mframa akusa no fifiri di akyiri bae. Na mɛtem nkorowankorowa no memene mɛtem nso a ɛtoatoasoɔ na ɛwio wɔ mu no. Na Faro nyane, na hwɛ, ɛyɛ dae. Na anɔpa no ne ho twan no. Na ɔsoma ma ɔkɔ frɛfrɛ Misrim atwerɛfoɔ ne ɛhɔ anyansafoɔ nyinaa. Na Faro kan dae no kyerɛ wɔn, nanso obiara ntumi ankyerɛ aseɛ. Ɛna nsahyɛfoɔ mu panin no ka kyerɛ Faro sɛ, makae mo mfomsoɔ nɛ. Bere a Faro bu fu ne nkoa na ɔde me ne paano tufoɔ panin no kɔto afiase wɔ ankɔbeafoɔ panin fie no. Yɛsoso dae anadwokorɔ no a mene no na soso yɛ dae yɛsoso yɛ ne ebia nkyerɛ aseɛ. Na Ibri ne abranteɛ bi a ɔyɛ ankɔbeafoɔ panin no akoa ne yɛ na ɛwɔ hɔ. Yɛka yɛ dae no kyerɛ no no. Ɔkyerɛ yɛn dae n'ase, sɛdeɛ biara teɛ. Na sɛdeɛ ɔkyerɛ yɛ aseɛ no, saa ne baeɛ. Wɔde me san kɔdi me dibea, na ɔno deɛ wɔsɛn no. Na Faro soma ma wɔkɔfrɛ Yosef, na wɔyɛ ntɛm yie no firi afiase hɔ. Na oyii, na ɔsakyerɛ ne ntaadeɛ, na ɔbaa Faro anim. Na Faro ka kyerɛ Yosef sɛ, maso daeɛ, nso obiara ni hɔ a otumi kyerɛ aseɛ. Na wɔnom ate wo nka sɛ, wote daeɛ a wotumi kyerɛ aseɛ. Na Yosef buaa Faro sɛ, enimi fam, na Onyankopɔn na ɔmfa mmuaeɛ pa ma Faro. Na Faro ka kyerɛ Yosef sɛ, me daeɛ mu no, hwɛ, na megyina asubɔnten Nile nsu no a. Na hwɛ, anantwie nso a wɔn ho tua wɔn ho, na wɔn ho ɔfɛ firi nsuo no mu ba bedidi wɔ wiram hɔ. Na hwɛ, anantwie nso foforo nso a wɔyɛ kanyaa, na wɔn ho ɛtan yie, na wɔafomfɔn a minhunu wɔn ho tan no so bi wɔ Misrim asase so nyinaa so ɛda dii wɔ akyiri bae. Na anantwie a wɔafomfɔn no wɔn ho ɛtan no memene kanea anantwie nso a wɔadɔre no. Na woduru wɔn yafunu no, obi ahunu so woduru wɔn yafunu. Na wɔn ho da so ɛtan sɛ kanea no a, ɛnam nyaneeɛ. Na mihunu wɔ me daeɛ mu sɛ, ɛwio mɛtem nso a ɛtoatoasoɔ na abɔ mma efifiri nankoro so. Na hwɛ, mɛtem nso a ahoa na ayɛ ntrantra na ɛpoyɛ mframa ama na kusa di akyiri fifiri. Na mɛtem ntrantra no memene mɛtem nso a ɛyɛ no. Makama kyerɛ atwerɛfoɔ no nso, obiara ntumi ankyerɛ maseɛ. Na Yosef ka kyerɛ Faro sɛ, Faro daeɛ no yɛbɛfua. Onyankopɔn ɛkyerɛ Faro deɛ ɔbɛyɛ. Anantwie pa nson no yɛ mfie nson, na mɛtem nson pa no nso yɛ mfie nson. Ɛyɛ daeɛ koro. Na anantwie nson a wɔafomfɔn a wɔn ho ɔtan a wodi wɔn akyiri baeɛ no ne mɛtem nson nkorowankorowa a ɛpoyɛ mframa akusa no bɛyɛ mfinhyia nson kɔm. Asɛm no te sɛ deɛ maka akyerɛ Faro no a. Deɛ Onyankopɔn bɛyɛ no na ɔde akyerɛ Faro yi. Hwɛ, mfinhyia nson ba a aduane bebree bɛba Misrim asase nyinaa so. Na no akyiri no, ɛkɔm bɛba mfinhyia nson ama nipa werɛ afiri aduane bebrebe no nyinaa wɔ Misrim asase so. Na ɛkɔm no bɛhyia asase no. Na ɛkɔm a bɛdi akyiri no nti, wɔnhunu asase no so aduane bebrebe no bio. Ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu bɛyɛ dendenden. Na daeɛ no a ɛyɛ mmɔho mmienu maa Faro no ase ne sɛ,
Onyankopɔn ahyɛ saa de no ampa na Onyankopɔn bɛyɛ no ntentem. Na afi ma Pharaoh hwehwɛ onipa a ɔyɛ ɔbadwemma ne onyansafo mfa no nsi Misraim asase so. Na Pharaoh nye wei na onsisi asase no so ahwɛfoɔ. Na wɔnyɛ gye Misraim asase so aduane so ntutusuo num. Mfie nso a aduane bebree wɔ mu no mu. Na ma wɔmmoaboa mfinhyia pa a ɛbɛbɛyi mu aduane nyinaa no. Na wɔmfa awio ngu asan so. Sɛdeɛ Pharaoh bɛhyɛ, ne nyɛ nkurom aduane. Na wɔmfa nsie. Na yɛ aduane a wakora ma asase no de asie mfinhyia nsom kɔm a ɛbɛba Misraim asase so no. Na asase no ansɛe wɔ kɔm no mu. Na asɛm no sɔ Pharaoh ne ne nkoa nyinaa ni. Na Pharaoh ka kyerɛ ne nkoa sɛ, yebetumi anya onipa bi a ɔte sɛ oyi a Nyankopɔn honhom wɔ ne mu yi ana. Na Pharaoh ka kyerɛ Yosef sɛ, ɛnam so Nyankopɔn de wei nyinaa kyerɛ wo yi. Obiara ni hɔ a ɔyɛ ɔbadwemma ne onyansafoɔ sɛ wɔ. Obedi me fie so. Na wɔnum asɛm so na mema nyinaa bedie. Gye ahwenwa nko so, ɛna mɛsene wɔ. Na Pharaoh ka kyerɛ Yosef sɛ, hwɛ, mede wo masi Misraim asase nyinaa so. Na Pharaoh yi nso anokwa afiri ne nsa de hyɛ Yosef nsa. Na ɔhyɛɛ no nwera pa atadeɛ. Na ɔde sika atwe aban ɛtoo ne kɔn mu. Na ɔmaa no tena ne te ase na ɛtɔ so mmienu mu. Na ɔteɛ mu di n'anim sɛ, monkoto. Na ɔde ne si Misraim asase nyinaa so. Na Pharaoh ka kyerɛ Yosef sɛ, mene Pharaoh, na obiara nkwatiw ma ne nsa anaa ne nan so wɔ Misraim asase nyinaa so. Na Pharaoh frɛ Yosef Safnat Panea. Na ɔde ɔnsɔfo Potifera baba Asnat maa na ware. Na Yosef kogyina Misraim hene Pharaoh anim no, na wadi mfinhyia 30. Na Yosef firi Pharaoh anim hɔ kokyini Misraim asase nyinaa so. Na ahotɔ mfie nson no mu no, asase no baa aduane pii maa no buu so. Na ɔboaboa mfie nson a ɛbaa Misraim asase so no mu aduane nyinaa no. Na ɔde aduane no sie nkuro no mu. Nkuro a ɛtwahyia no mu aduane ɛna ɔde sie nkuro no mu. Na Yosef boaboa awia no pii a sɛ mpoano anwea de kɔsii sɛ wogyae kan. Efisɛ na enia no. Na wɔwɔ mabaanu ma Yosef ansa na ɛkɔm mfinhyia no duro. Wɔn na ɔnsɔfo Potifera ba Asnat wo maa no. Na Yosef to abaka ne din Manase. Efisɛ ɔse, Onyankopɔn ama me werɛ firi mamanneɛ ɛne magye fie nyinaa. Na ɔto de ɔtɔ so mmienu ne din Efraim. Efisɛ ɔse, Onyankopɔn ama madɔ wɔ mamane hunu asase yi so. Na ahotɔ a ɛbaa Misraim asase so mfie nson no tutwae. Na ɛkɔm mfie nson no firi ase bae, sɛdeɛ Yosef kae no. Na ɛkɔm ba nsase nyinaa so. Na Misraim asase nyinaa so de na aduane wɔ hɔ. Na bere a ɛkɔm kaa Misraim asase nyinaa no, na ɔman no kɔsu kɔm kyerɛ Pharaoh. Na Pharaoh ka kyerɛ Misraim nyinaa sɛ, monkɔ Yosef nkyɛn. Deɛ ɔbɛka kyerɛ mo no monyɛ. Na ɛkɔm no ba asase no so nyinaa. Na Yosef buebue aduane kora adan no nyinaa. Na ɔtɔn aburo ma Misraimfoɔ no. Na ɛkɔm no mu yɛ den Misraim asase so. Na ama nyinaa ba Misraim bɛtɔ aduane wɔ Yosef nkyɛn. Efisɛ na ɛkɔm no mu ɛden wɔ asase nyinaa so. Genesis 42. Na Yakob hunu sɛ aduane wɔ Misraim no. Ɔka kyerɛ ne mmarima no sɛ, ada na mohwɛ mo ho anim yi. Na ɔse, monhwɛ, mate sɛ aduane wɔ Misraim. Monsane nkɔtɔ bi wɔ hɔ, mmerɛ yɛn. Ne ntena se na yangu. Na Yosef nuanom mu du sane kɔɔ Misraim aduane tɔ. Na Yosef nua Benyamin de, Yakob ansoma no anka ne nuanom no ho ankɔ. Na ɔse, bia na musuo bi ato no. Na Israel ma no de wɔn ho fra wɔn a wɔba aduane tɔ no mu. Efisɛ na ɛkɔm no aba Kanaan asase so bi. Na Yosef ni asase no so tumfoɔ. Ɔne deɛ ɔtɔn aduane ma asase no sofoɔ nyinaa. Na Yosef nuanom ba bɛkɔtɔɔ no de wɔn anim butubutu fam. Na Yosef ani bɔɔ ne nuanom no anim no. Ohunu wɔn. Nanso ɔyɛɛ ne ho sɛ ɔnanani wɔ wɔn anim. Na ɔpɔpɔɔ n'ani kasa kyerɛ wɔn sɛ, ɛhe na mofiri baeɛ? Ɛna ɔse, yɛfiri Kanaan asase so ne yɛbaa aduane tɔ. Na Yosef hunu ne nuanom no. Na wɔn deɛ wɔnhu no. Na Yosef kae daeɛ a ɔsosɔn no wɔn ho no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, moyɛ akwansrafoɔ. Asase yɛ dagya na mobɛhwehwɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, daabi me wura, na aduane tɔ na nko abaayɛ. Yɛn nyinaa yɛ ɔbɛrima baako ma. Yɛyɛ anokwafoɔ. Nko anya akwansrafoɔ.
na ɔka kyerɛ wɔn sɛ dabi na asase adagya na ma wɔba bɛhwehwɛ. Ɛna ɔse wɔn nkoa yɛ anuanom 12 yɛyɛ ɔbarima baako ma wɔ Kanaan asase so. Na hwɛ ɔka akyire no ɛwɔ yɛn agya nkyɛn nɛ na ɔbaako deɛ ɔni hɔ. Ɛna Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ tiaa ne sɛ mekam kyerɛ mo sɛ moyɛ akwansrafo. Wei ho na mɛsɔ mahwɛ sɛ Farao ti ase momfiri ha nkɔ gye sɛ mo nua kumaa no ba ha nsa. Monsoma mo mu baako na ɔnkɔfa mo nua no mmra, na mo deɛ mungu afiase mu na ɔhwehwɛ mo nsɛm mu sɛ nokora wɔ mu anaa. Anyɛ saa deɛ a sɛ Farao ti ase moyɛ akwansrafo na ɔde wɔn kɔguu nnua mu nansa. Na da ɛtɔ so 3 no Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ monyɛ wei na montena ase, na me deɛ mesuro Onyankopɔn. Sɛ moyɛ anokwafo a momma wɔnkyerɛ mo nuanom yi mu baako ntena mo ne dua fie ha. Na mo deɛ ɛkɔm a ɛwɔ mo afie mu nti monso aduane nkɔ. Na momfa mo nua kumaa no mmrɛ me, na mo nsɛm ayɛ nokorɛ na mo anwu. Na wɔyɛɛ saa. Wɔsese wɔn ho sɛ ampa yɛdi nua no ho fo. Sɛ yɛhunu ne kra ho hiahia na wɔsrɛ yɛ mmɔborɔhunu na yɛntie. Edi na saa ho hiahia yɛaba yɛn so. Na Ruben buaa wɔn sɛ manka nkyerɛ mo sɛ monyɛ abɔfra no bɔne biara na moantie. Na hwɛ ne mogyaa na wɔhwehwɛ yi na ɔnim sɛ Yosef te, ɛfiri sɛ ɔkyea me na odi wɔn ntam yi wɔn ano. Na ɔdane ne ho firi wɔn nkyɛn kosui, na ɔsan baa wɔn nkyɛn bio ne wɔn bɛkasae. Na oyisiw ma wɔn mu, na ɔkyekyeree no wɔn anim hɔ a. Ɛna Yosef hyɛɛ sɛ wɔmfa aburo ɛnhyɛ wɔn kotokuo mama, na ɔnane wɔn mu biara dwetɛ nhyɛ ne kotokuo mu, na ɔma wɔn kwan so aduane. Na wɔyɛɛ wɔn saa, na wɔde wɔn buro no soasoa wɔn mfunumu na wɔfiri hɔ kɔe. Na wɔn mu baako bie ne kotokuo ano sɛ ɔma n'afunumu aduane wɔ asoɛ no. Ohunu yi na hwɛ, na ne dwetɛ no hyɛ ne kotokuo ano. Na ɔka kyerɛ ne nuanom sɛ wadane me dwetɛ no ama me. Na hwɛ, ɛhyɛ me kotokuo mu, na wakoma tutui. Na wɔde ahopopo sese wɔn ho sɛ ɛdeɛ na Onyankopɔn ayɛ yɛn. Na ɔbaa wɔn agya Yakob nkyɛn Kanaan asase so. Na ɔkaa deɛ yɛn wɔn nyinaa kyerɛ no sɛ ɔbarima a ɔyɛ asase no wura no popo n'ani kasa kyerɛ yɛn. Na obu yɛn asase no so akwansrafoɔ. Ɛne ɛsee ne sɛ yɛyɛ anokwafoɔ, yɛnyɛ kwansrafoɔ. Yɛyɛ yɛn agya mma anuanom 12. Ɔbaako na ɔni hɔ. Na akumaa no wɔ yɛn agya nkyɛn wɔ Kanaan asase so seesei. Na ɔbarima a ɔyɛ asase no so wura no ɛka kyerɛ yɛ sɛ wei na mede behunu sɛ moyɛ anokwafoɔ. Monyɛ mo nua baako wɔ me nkyɛn, na momfa aduane nkɔnkɔhwɛ mo afiafi, na momfa mo nua kumaa no mmrɛ me, na mahunu sɛ monyɛ akwansrafoɔ na moyɛ anokwafoɔ. Na mayiyi mo nua no ama mo, na moadi asase so dwa. Na ɛbaa so wɔyiyi wɔn kotokuo mu adeɛ no, na hwɛ wɔn mu biara dwetɛ boaa hyɛ ne kotokuo mu. Na wɔne wɔn agya hunu wɔn dwetɛ mmoaa no wɔsuroe. Na wɔn agya Yakob ka kyerɛ wɔn sɛ moagye me nsɛm mma. Yosef ni hɔ, Simon ni hɔ, na mobɛfa Benyamin nso akɔ. Me so na yɛn nyinaa ba. Na Ruben ka kyerɛ n'agya sɛ mamfa no mansa mammrɛ wo a, kum me mmabarima 2. Fa no hyɛ me nsa, na mede no bɛsan mabrɛ wo. Ɛna ɔse me ba ne mo nkɔ, ɛfiri sɛ ne nua awu, na aka ɔno nko. Na sɛ musuo bi kɔto no wɔ kwan a mokoro no mu a, ɛneɛ mode me dweno bɛkɔ asamaado awerɛhoɔ mu. Genesis 43. Na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase no so. Na wɔwie aduane a wɔde firi Misraim baeɛ no dii no, wɔn agya ka kyerɛ wɔn sɛ monsan kɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na Yuda ka kyerɛ ne sɛ ɔbɛma no hyɛ nketee sɛ mo nua no nka mo ho a munsi m'anim. Na sɛ woma yɛn nua no yɛ akɔ a, ɛne ebesane akɔtɔ aduane abrɛ wo. Na sɛ woma no nkɔ a, ɛne yɛnsane nkɔ hɔ. Ɛfiri sɛ ɔbɛma no ka kyerɛ yɛn sɛ mo nua no nka mo ho a munsi m'anim. Na Israel kaa sɛ ade nti na moyɛ me bɔne sɛ yie, sɛ moka kyerɛ ɔbɛma no sɛ mowɔ nua bie. Ɛna ɔse bisa na ɔbɛma no bisaa yɛn yɛne abusua ho asɛm sɛ mo agya da so te ase anaa, mowɔ nua bi anaa. Deɛ obisabisa yɛyaa ne yɛbuaeɛ. Yɛbɛyɛ dɛn hunu sɛ obɛbisa yɛn sɛ momfa mo nua mmra. Na Yuda ka kyerɛ n'agya Israel sɛ ma abɔfra no ne me nkɔ, na yɛnsi mu nkɔ, na yɛne wo ne yɛn mma atena ase.
na yengu medi ne ho agina mu mensem na hwehwe no sɛ mamfa no mamrewa medina w'anim a ɛne ma yɛ wo bɔne daa nyinaa sɛ antwentwɛn ankasa sɛ yakɔ abamprenu na wɔagya Israel ka kyerɛ wɔn sɛ te saa ɛne monyɛ wei momfa asase so nipa ngu ma adim na momfa ayɛyɛdeɛ nkɔmɔ ɔbɛma no akyenkyenuro kakra ɛwɔ kakra ohwam korobo nkateɛ ne soro no aba nkɔmɔ ɔbɛma no na momfa dwetɛ foforo nkura ne dwetɛ a wɔdane maa mo wɔ nkotoku ano no monkura nsan kɔ ebia ɛyɛ nifasoɔ na momfa mu nua no na monsim nsan kɔ bɛma no nkyɛn na Onyankopɔn twedi ampɔma ɔbɛma no hu mmɔbɔ na onyia mu nua no ne Benyamin ma mo na me de mmɛfiri me nsa na wafiri me nsa na mɛma no fa ayɛyɛdeɛ no na wɔfa dwetɛ mmɔho kurae ne Benyamin na ɔsɔre san kɔ Misrim kogyina Yosef anim na Yosef hunu Benyamin sɛ ɔka wɔ ho no ɔka kyerɛ ne fie panin sɛ fa nipa yi kɔ fie na kum mmoa siesie na nipa yi ne me bedidi awie na ɔbɛma no yɛ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no na ɔde nipa no kɔ Yosef fie na nipa no suro so ɔde wɔn akɔ Yosef fie na wɔkaa sɛ dwetɛ a ɛsan keka yɛn nkotokuo mu kane no nti na wɔde aba ha yi na wɔbɛtoa yɛn atoa hyɛ yɛn so afa yɛn ne yɛn mfurum ayɛ nkoa na wɔtwe pini Yosef fie panin no ne no kasae wɔ fie no pono no sɛ owura yɛpa wo kyɛw yɛsane baa ha kane bɛtɔ aduane ne yɛkɔduru asoyɛ ne yɛsane yɛn nkotokuo ano no na hwɛ na yɛn nyinaa dwetɛ hyehyɛ yɛn nkotokuo ano yɛn dwetɛ sɛdeɛ wɔkari yɛ no pɛ ɛne yɛkura de asan aba nso yɛkura dwetɛ foforo aba de bɛtɔ aduane yɛnim oniku a ɔde yɛn dwetɛ no hyehyɛ yɛn nkotokuo no mu na ɔse asomdwe nka mo monsuro mo Nyankopɔn ne mo agya Nyankopɔn ama mo nkotokuo mu ademudeɛ mo dwetɛ no ka me nsa na oyi Simon brɛ wɔn na ɔbɛma no de nipa no hyɛne Yosef fie na ɔma wɔn nsuo hohoro wɔn nan ho na ɔma wɔn mfurum aduane na osiesie ayɛyɛdeɛ no twɛn ba a Yosef bɛba wigyina no efisɛ no wate so obedidi hɔ na Yosef bɛɛ fie no wɔde ayɛyɛdeɛ a wokura no kɔɔ dɛm kɔmaa no na wɔkotow fam wɔ n'anim na Yosef bisaa wɔn sɛ wɔn ho yɛ anaa na ɔse mo agya kɔkora a mokaa ne ho asɛm ne ho yɛ anaa ɔda so te ase anaa ɛna ɔse wakoa yɛ agya no ho yɛ ɔda so te ase na ɔbobɔ wɔ mu ase kɔtɔɔ no na ɔmaa n'ani so hunu ne nua Benyamin ne naba no obisaa sɛ mo nua kuma a mokaa me ne ho asɛm no ni anaa na ɔse Onyankopɔn nom me ba na Yosef yɛ no ntɛm efisɛ na ɔhunu deɛ ɔnyɛ wɔ ne nua no ho na ɔhwehwɛ baabi akosu na ɔhyɛ ne piem kosu wɔ hɔ na ɔhoro n'anim na ofira di na ɔhyɛ ne ho so kaa sɛ momfa aduane mesisi hɔ na ɔde ne die si fa na ɔde wɔn de sisi fa na ɔde Misrimfo a wɔne ne odidie no adi sisi fa efisɛ Misrimfo ne Hebrifo ntumi ne di na Misrimfo kyi na ɔbɛtenatena n'anim ɔpanin sɛdeɛ ne panin teɛ ne akumaa sɛdeɛ ne kumaa teɛ na yɛ nipa ne nyinaa nwanwa na ɔgyegye aduane no firi n'anim brɛ wɔn na Benyamin deɛ boro wɔn nyinaa deɛ so mprɛnum na wɔnonomee no wɔne n'ani gyee Genesis 49 na ɔhyɛ ne fie panin no sɛ fa aduane dodoɔ a obetumi asoa hyehyɛ nipa no nkotokuo mu ama fa wɔn mu biara dwetɛ hyɛ ne kotokuo ano na fa me kuruwa dwetɛ kuruwa no hyɛ kuma no kotokuo ano ka na buro dwetɛ no ho na ɔyɛ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no ade akyen ya pɛ no gya mɛma no ne wɔn mfurum kwan wofiri kuro no mu kɔe na wonya nnuru akyirikyiri no Yosef ka kyerɛ ne fie panin ne sɛ sɔre ti mɛma no na sɛ woto wɔn a ka kyerɛ wɔn sɛ adenti na mode bɔne tua papaka ɛnyɛ wei na me wura no mu na ɔde yɛ ne nyankomade anaa deɛ moayɛ bɔne na ɔkɔtoo wɔn no ɔka nsɛm kyerɛɛ wɔn na ɔka kyerɛɛ no sɛ adenti na me wura ka saa nsɛm yi ɛmpare wɔn koa sɛ wɔbɛyɛ saa deɛ yi hwɛ dwetɛ a yɛhunu no wɔ nkotokuo ano no yɛde asan firi Kanaan asase so abrɛ wo na bɛyɛ dɛn na ɛbɛwia wura fie dwetɛ anaa sika wɔn kuwa yi mu deɛ wobɛhunu no ne nkyɛn no ma no ngu
na yenso yebeye mi wura nko a ene wose enye sa de mo se no na de obehunu no ne nchen no nyemako a na mo de mo bedi bem ena wo nyina ye ntem suasua nkotoku toto fom no sansan wo nkotoku ano no hwehwei wo frase afiri openene de so kosi akuma na de so no hunu kruwa no wo Benjamin nkotoku mu ena sunsa won tade mu no wodi won ne soasoaso a won funumu san kokuru no mu na Yuda ne nuanom ba Yosef fie na oda so ho no hwehwe n'anim ase na Yosef ka kire won se edi ade na mo ayi monim so nipa wote se minnim nkomhya na Yuda se edi ene ensimi wura na di ene enka ni enyi ya no sen Onyankopɔn hunu nko amumuye hwe ye mi wura nko a ye ne de wohunu me nsam kruwa no na wo se empare me se me yesa na de wohunu kruwa no wɔ ne nsam no ɔno a no bɛyɛ makoa na mo de munsim fa asomdwie nkomo gya nkyɛn ena Yuda twempini no ka ase mi wura mesrew mo akoa nkasa mi wura asum na maabo mfu akoa na wote se fera mi wura bisa ne nkwase mo agya na nua bi ne ka kire mi wura se ye wo agya kokora ne nkokora abakuma bi ne nua ewu na ne na ba aka no na ne gya do no na woka kire won kwase monfa no mreme na memfa mani menhwe no ne yesi mi wura se abofra no ntumi nya ne gya ho na so gya ne gya ho a ne gya bewu na ase won kwase se mun nua kuma no ankam ho amma mun simanim bio ne yekɔ wakoa megya nkyɛn no ye ka mi wura nsɛm no kyerɛ no na ye gya ka kyerɛ yɛn sɛ mon san kɔtɔ aduane kakra mrɛ ne yɛse ye ntumi nsan nkɔ sɛ ye nua kuma no ka yɛn ho a ibisane akɔ ye ntumi nkɔ bɛma nanim yisi ye nua kuma no ka yɛn ho ɛna wakoa ye gya ka kyerɛ yɛn sɛ mo nim sɛ mabaa nu na mere wo maame na ɔbaako firi me nkyɛn kɔɛ na me se ampa tetie no watete no mu na efiri hɔ no minhunu no na nsomofa oyi nso firi me nkyɛn na musuo bi kɔto no a mo de mitiri dwuno na mawerehom na bɛkɔ asamado na afei sɛ mekɔ akoa megya nkyɛn na abafra yi nka yɛn ho a nso ne kra fam abafra die ho ɛbɛba sɛ ohunu sɛ abafra yi nka yɛn ho a obewu na onkoa de wakoa yɛ gya dwuno na mawerehom na bɛkɔ asamado na wakoa di abafra yi ho agyinamu wɔ megya anim sɛ mamfa no ma amrɛ wa ɛne na mayɛ megya bɔne da nyinaa na afei mesrɛw wakoa ntena ha nsi abafra no nan mu nya mi wura akoa na ma abafra no ne nuanom nkɔ na sɛ abafra no nka me ho a mɛkɔ megya anim sɛ ɛne na mekohunu bɔne a ɛbɛto megya no. Genesis eti 45 na afei na Yosef ntumi nhyɛ ne ho so wɔwo a ogyegya ne ho nyinaa anim na ɔteɛ mu sɛ momma nipa nyinaa mfiri me ho mfradi na Yosef eyi ne ho adi akyerɛ ne nuanom no na onipa biara nyina ne nkyɛn na ɔma ne so sui na Misraimfoɔ no ne Farao fiefoɔ tee na Yosef ka kyerɛ ne nuanom sɛ mene Yosef megya da so te ase ana na ne nuanom antumi amua no na mmom wɔn ho dwiri wɔn wɔ n'anim na Yosef ka kyerɛ ne nuanom sɛ montwimpene me na ɔtwipene no na ɔse mene mo nua Yosef a motɔn no ba Misraim no na afei mo ma no nyɛ mo ya ɛnso mo bomfu mo ho sɛ motɔn me ba ha efisɛ nkwagye enti no Onyankopɔn soma me di mo anim na mfie mienu ne ɛkɔma ba asase so na aka mfie no mbiewu a funtum ne otwani mu na Onyankopɔn soma me di mo anim sɛ mema mo nya nkaye wɔ asase so na menye mo nkwa a ɛbɛma dodo no afiri mo afiri na afei nyam na mo soma me ba ha ne mo Onyankopɔn na ɔde me abɛyɛ sɛ Farao n'agya ne fie nyinaa wura ne Misraim asase nyinaa so difo monya ntam kɔ megya nkyɛn kɔ kan kyerɛ ne sɛ wo ba Yosef sie ni Onyankopɔn de me ayɛ Misraim nyinaa so wura sane bra me nkyɛn na bɛtena Goshen asase so na wabɛn me wo ne wo mma ne wo mama ne wo nwan ne wanantwie ne deɛ wo nyinaa na mehwɛ wo hɔ efisɛ mfie num kɔm da so ba na ohia ahia wo ne ofiefoɔ ne deɛ wo nyinaa na hwɛ mo ne ehunu me nua Benjamin ani ehunu sɛ manno na mede me kasa me kyerɛ mu yi
Na monka m'anim onyam a mewɔ wɔ Misraim nyinaa nkyerɛ m'agya ne deɛ moahunu nyinaa. Na monyɛ ntɛm mfa m'agya nsane mmra ha. Ɛna ɔsɔɔ ne nua Benyamin kɔɔ mu, na osui. Na Benyamin nso sui wɔ ne kɔn ho. Na ɔfefee ne nuanom nyinaa no. Na osu wɔn so. Na ɛno akyiri no, ne nuanom no ne no kasae. Na ɔte nka wɔ Farao fie sɛ, Yosef nuanom aba. Na ɛsɔɔ Farao ne nkoa ani. Na Farao ka kyerɛ Yosef sɛ, ka kyerɛ wo nuanom sɛ, wei na monyɛ. Momfa nneɔma nsoasoa mo mmoa no, na monkɔ Kanaan asase so nkɔfa m'agya ne me fiefoɔ mmra me nkyɛn. Na mɛma mo Misraim asase so deɛyɛ, na moadi asase no saadeɛ. Ka kyerɛ wɔn sɛ, wei na monyɛ. Momfa nteaseɛ na mfiri Misraim asase so nkɔma mo mma ne mo yerenom, na monkɔfa mo agya mmra. Na mo nso, monwenwene mo nneɛma ho. Na Misraim asase nyinaa so deɛ ɛyɛ yɛ mo dea. Na Israel mma no yɛ saa. Na Yosef maa wɔn nteaseɛ nam sɛdeɛ Farao anum asɛm seɛ. Na ɔmaa wɔ akwansoduane. Ɔmaa wɔn nyinaa ntadeɛ nsakyera ho maako. Na Benyamin deɛ, ɔmaa no nnwetɛbena hasa ne ntadeɛ nsakyera ho num. Na deɛ ɔde kɔmaa n'agya nso nie. Mfunumu 10 a wɔsoso Misraim nipa no bie. Ne mfunumu bere 10 a wɔsoso aburo ne paano ne akwansoduane a ɛbɛyɛ n'agya dea. Na ogya ne nuanom kwan ma wɔkɔe. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, mo bu nkofu mo ho wɔ kwan so. Ɛna ofiri Misraim foro kɔɔ Kanaan asase so. Wɔn agya Yakob nkyɛn. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Yosef da so te ase. Na odi Misraim asase nyinaa so. Na ne tirim yɛ na efisɛ na ɔnye wɔ ni. Na ɔka nsɛm a Yosef aka kyerɛ wɔn nyinaa kyerɛ no. Na ohunu nteaseɛ nam a Yosef asoma de bɛfa no. Wɔn agya Yakob ho sanee no. Na Israel kaa sɛ, ɛdɔɔso. Me ba Yosef da so te ase. Mɛkɔ makɔhunu ansa na mawu. Genesis 49. Na Israel ne deɛ ɔwɔ nyinaa sii mu. Na ɔduru Berseba. Na ɔbɔ afɔdeɛ maa n'agya Isak Nyankopɔn. Na Onyankopɔn nam anadwo anisoadehunum ka kyerɛ Israel sɛ, Yakob, Yakob. Na ɔse, minie. Na ɔse, mene Onyankopɔn. Wagya Nyankopɔn no. Nsuro sɛ wobɛsane akɔ Misraim, na mɛyɛ wɔ man kɛseɛ wɔ hɔ. Mene wobɛsane akɔ Misraim, na mede wo asan aba nso. Na Yosef deɛ, ne nsa bɛka w'ani amua so. Na Yakob si mu firi Berseba. Na Israel ma de wɔn agya Yakob ne wɔn mma ne wɔn yerenom tenatena nteaseɛ nam a Farao soma ma wɔde kɔfa ano no mu. Na ɔfa wɔn mmoa ne wɔn ahode a wɔanya wɔ Kanaan asase so no kɔɔ Misraim. Yakob de n'asefoɔ nyinaa. Ne mmammarima ne ne mmammarima mma. Ne ne mmammaa ne ne mmammarima mma. Ne n'asefoɔ nyinaa. Na ɔne wɔn kɔɔ Misraim. Na yenum ne Israel mma a wɔkɔɔ Misraim no din. Yakob ne ne mma. Yakob abakan Ruben. Na Ruben mmammarima ne Hanok, Palu, Hezron ne Karmi. Na Silmon mmammarima ne Yemuel, Yamin, Ohad, Yakin, Soha ne Kenani baba Solo. Na Lewi mmammarima ne Gerson, Kohat ne Merari. Na Yuda mmammarima ne Onan, Sela, Peres ne Sera. Na ne Onan wu Kanaan asase so. Na Peres mmammarima ne Hesron ne Hamul. Na Isaka mmammarima ne Tola, Pua, Hiob ne Simron. Na Sebulon mmammarima ne Seret, Elon ne Yakleel. Yenum ne Lia mmammarima a ɔwoma Yakob wɔ Mesopotamia ne ne babaa Dina. Ne mmammarima ne ne mmammaa nyinaa yɛ akra 33. Na Gad mmammarima ne Sifion, Hagi, Suni, Esbon, Eri, Arodi ne Areli. Asa mmammarima ne Yimna, Isua, Isui, Beria ne wɔn nua Basera. Na Beria mmammarima ne Heba ne Malkiel. Yenum ne Silpa. Laban de no maa ne babaa Lia no maa ɔwoma Yakob. Wɔyɛ akra 16. Yakob yere Rahel mmammarima ne Yosef ne Benyamin. Na Yosef maa On sɔfoɔ Potifera babaa Asnat wo maa no Misraim asase so ne Manase ne Efraim. Na Benyamin mmammarima ne Bela, Beka, Asbel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim,
Hupim ne Ard. Yenom ne Rahel ma wo ma Jacob. Akra ne nyina yedunan. Na Dan mamema ne Husim. Na Naftali mamema ne Yasiel, Guni, Yesa ne Silem. Yenom ne Bilha, Laban de no ma ne ba Rahel no ma wo ma Jacob. Akra ne nyina ye baason. Akra woni Jacob ko Misrim a wofi na senem. Jacob mayere no momfrem. Akra ne nyina ye adusiensia. Na Yosef ma wo Misrim no ye akra be no. Jacob fi akra oba Misrim no nyina ye aduoson. Na osuma Yuda di nanim ko Yosef nchen se Omedi nanim nkyere no Gosen kwan. Na wodru Gosen asase so. Na Yosef siesie ne ntiase nam kohyia n'agya Israel wo Gosen. Na ode ne ho kro kyere no oso no komu na osunya kyere wo ne kon ho. Na Israel ka kyere Yosef se, afi ya menyeme hunu wanim se oda so tiase yi. Wo ma mengu. Na Yosef ka kyere ne nuanom ne n'agya fiefo se, me koma ka kyere Faro se, me nuanom ne m'agya fiefo a wo Kenan asase so na ba me nkyɛn. Na nipa no ye nwanhwefo. Na moa no yen. Na ode wonwan no anantwe ne de wo nyinaa ba. Na se Faro be frɛ mo, na obisa mo se, mo dwuma ne sen a, mo nse ne se, wonko aye mo ahwefo firi ye mo frase de besine. Yen ne ye nananom, na mo atena Gosen asase so, efiri se Misrimfo kyiri mo ahwefo nyinaa. Genesis tie duanan son. Na Yosef kwa kyerɛ Faro se, mecha ne nuanom ne wonwan ne wanantwie ne de wo nyinaa firi Kenan asase so aba. Na hwe, wo Gosen asase so. Na ɔde ne nuanom baanum kogina Faro anim. Na Faro bisa ne nuanom ne se, mo adwuma ne sen? Na wɔka kyerɛ ne se, wonko aye mo ahwefo, yɛn ne yɛn nananom nso. Na wɔka kyerɛ Faro bio se, ya base betena asase so. Efiri sɛ wonko anya de bia ma wonwan. Efiri sɛ kom no den wo Kenan asase so. Nti afi yɛsrɛw, ma wonko antena Gosen asase so. Na Faro ka kyerɛ Yosef se, wagya ne onuanom aba wo nkyɛn. Misrim asase na da wo anim yi. Asase no mu de ye no, mo agya ne onuanom ntena hɔ. Mo ntena Gosen asase so. Na sɛ wonnim so wo mu bi yɛ nsiefo a, fa wɔn nsimi mo a me wo so. Na Yosef de n'agya Jacob kogina Faro anim. Na Jacob hyira Faro. Na Faro bisa Jacob se, wonkom mfinhyia ya ahe? Na Jacob ka kyerɛ Faro se, me hɔhɔ bia setena mfinhyia mu nna, ye mfie 130. Me nkwa mfinhyia mu nna ye kakra bi ne amane nko. Enuru me nananom nkwa mfinhyia mu nna wo hɔhɔ bia tena bia nna mu. Na Jacob hyira Faro. Na ofiri Faro anim kɔe. Na Yosef ma n'agya ne nuanom trabre. Ma wa asase wo Misrim wo de asase no ye. Wo Rameses asase so. Sɛdeɛ Faro hyɛɛ no. Na Yosef bɔ n'agya ne nuanom ne n'agya fiefo nyinaa kɔnhoma. Sɛdeɛ wo ma dodo tie. Na aduane ni asase biara so. Na kom no mu yɛ den yie ma Misrim asase ne Kenan asase tɔ ekom no anim piti. Na Yosef prapra sika wo Misrim asase ne Kenan asase so nyinaa wo abura wo betɔ no mu. Na Yosef di sika no kɔ Faro fie. Na sika sa Misrim ne Kenan asase so no. Misrimfo nyinaa ba Yosef nkyɛn sɛ, ma yɛ aduane. Adɛn na sika asanti. Yenwu wanim. Na Yosef sɛ, momfa mo mmoa mmra. Asa musika asa, mɛma mo bi magye mo mmoa. Na ɔde wɔn mmoa bae. Na Yosef ma wɔn aduane gyegye apɔnkɔ, nwan, anantwie ne mfunumu. Na ɔma wɔn aduane de gye wɔn mmoa nyinaa firi nhyia no. Na afi no twaa mu no, afi edi so no, ɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛ ne sɛ, yɛmfa nhunta mi wura sɛ, yɛn sika asa, na mmoa kokuo no yɛ mi wura dea. Na bibia nkae wɔ mi wura anim sɛ, yɛn honam ne yɛn asase nko. Adɛn nti na yɛn ne yɛn asase ngu w'anim. Tɔ yɛn ne yɛn asase, na me aduane. Na yɛde yɛn ho ne yɛn asase bɛsom Faro. Ma yɛn aduaba ne yɛntena se. Na yɛn ngu ama asase a nampan. Na Yosef tɔ Misrim asase nyinaa ma Faro. Na Misrimfo nyinaa tontɔn wɔn mfuo. Efisɛ kɔm no dene wɔn. Na asase no dane Faro dea. Na otutu nkrɔfo no tenatena nkuro mu. Efiri Misrim hye so kosi hye so. Gye asɔfo asase nko no wantɔ. Efisɛ na Faro ahyɛ kyɛfa bi ama asɔfo no.
na odi won chefa a Pharaoh di ma no nti wanton wa asase. Na Yosef ka kire nkrofo no se, monhwe nne matom mo ne mo asase ma Pharaoh, na hwe madua ba a momfa nkodua asase no so nie. Na de beso no momfa nchichemu nnum ba ko ma Pharaoh, na mu abupan nan no nyamodia. Na modi bi adua mfuo mu, na modi bi aye mo ne mo fiefo ne mo maduane. Eno se wagye nkwa. Ma yenya mi wura ni mu adom a ne ebeye Pharaoh nko a. Na Yosef hye we ho mra wo Misraim a ewo hode besi ne. Se wamfa Misraim asase so ade bia nchichemu nnum ba ko ma Pharaoh. Ji asofo asase nko na anya Pharaoh dia. Na Israel tena Misraim asase so wo Goshen. Wonyemu ade na odore. Na wase chinense. Na Jacob tena Misraim asase so mfie donson. Na Jacob na ne nkwa mfi nhia ye mfie ohaduanan nson. Na Israel na duru so obewu. Na ofre ne ba Yosef ka kire ne se, "Semenyu wani mu adom a, fa won saka masene mu. Na ye me adoye di me nokore. Na nsie me Misraim. Na medda me nananom nchen. Na so a me firi Misraim kosie me wo won amufieye." Na o se, "Me yese de wakan." Na o se, "Kamentam." No kanentam. Na Israel bo ni mu ase kire mpa na tifi. Genesis tie duanan nwotwe. Na nsemi akire no, woka kire Yosef se, "Hwe wagya yare." Na ofa ne mabenu. Manase ne Efraim ka na ho. Na woka kire Jacob se, "Hwe, wo ba Yosef ba won nchen." Na Israel mia na nitna ne mpaso. Na Jacob ka kire Yosef se, "Onyankopɔn twedi ampon yi ne ho kire me wo Lusa, ewo Canaan asase so. Na o hyira me ka kire me se, hwe, mama wado na mama wado so. Meye wo amman asafo. Na me de asase be mu asefo a obedi wachire ni se dae japade. Na afi wo mabenu a wo won wo Misraim asase so ansa na me ba won nchen Misraim no. Wonya me dia. Efraim ni Manase nya me dia. Te se Ruben ni Simon. Na oma ubenya won wachire no. Na enya wo dia. Na wo de won nuanum din befre won wo won japade mu. Na me de me firi Padana ene Mesopotamia me baaye no. Rahel wi manim wo Canaan asase so wo kwan mu. Na aka kwantie bi no waduru Efrat. Na mesie no ho wo Efrata ene Bethlehem no kwan nchen. Na Israel hunu Yosef ma no oka se, "Hwan no mu nie?" Na Yosef ka kire n'agya se, "Eye me ma Onyankopɔn de ama me wo hei." Ene o se, "Fa won bra me e ma me nhyira won." Na enyini nti na Israel ni so aye no kusukusu a. Wo huna de yi. Na ode won pini ne nchen. Na ofi wan no ye won tu. Na Israel ka kire Yosef se, "Men susu se me hunu wanim." Na hwe, Onyankopɔn ama me hunu wo manso. Na Yosef yi won firi Jacob nantem. Na opono ne mu edanim butu fom. Na Yosef fa won be ne nyina de ne nifa so Efraim mu de ne kire Israel benkum. De ne benkum so Manase mu ed ne kire Israel nifa. Na ode won pini ne nchen. Na Israel tre ne nifa to Efraim a oye kuma no atifi. Ne benkum to Manase atifi. Oboapa no ye ne nsasa. Efise Manase ni abakan. Na ohyira Yosef se, "Onyankopɔn a me nananam Abraham ne Isaac nante nanim no. Onyankopɔn a waye me nkwa na nyina de abesi ne. Obofo a oyi me bɔne nyina mu no, nhyira mofrɛ. Na wonfa me din ne me nananam Abraham ne Isaac din frɛ won. Na ono so nye pii wa asase so." Na Yosef hunu se ne gyade ne nsa nifa ato Efraim atifi no, anya ne de. No so ne gyansa se onyimfiri Efraim atifi nkoto Manase atifi. Na Yosef ka kire ne gya se, "Meja, enye setie no. Na oyi ni abakan. Fa onifa to n'atifi." Na ne gya mpene. Na o se minim. Mebe minim. Ono so beye oman. Na ono so aye kese. Nanso enye den a ne nua kuma no beso asene no. Na nasefo beye aman pii. Na da no hyira won se, "Wo na Israel do be hyira se, Onyankopɔn nye wo se Efraim ne Manase." Na ɔde Efraim di Manase kan. Na Israel ka kire Yosef se, "Hwɛ, miwu. Na Onyankopɔn bedi machi. Na ɔde mo asane akɔ mo nananom asase so. Na me de mamma wo asase kɛse bi a eburu wo nuanom de so a me de me nkranta ne metadua me gye na amorifo nsem." Genesis tie dia 9 kron. Na Jacob frɛ ne ma se,
Mommoaboa mo ano, na menka mo de ɛbɛyɛ mo na edi akyiri no mu. Yakob ma, munhyia na muntie. Muntie mo agya Israel. Ruben, mabakan no. Ma hoɔden ne me mani yɛ asefire. Wo boro so anidim. Wo boro so tumi mu. Wo hinhim sɛ nsuo. Enti wo kanie bɛfiri wo nsa. Efisɛ wo foro wagya nae. Ɛno na wogu ɛho fi. Mempa na wo foroyɛ. Simon ne Lewi yɛ anuanom. Wɔn krante yɛ ne adi akode. Me kra nkɔ wɔn agyinam. Na m'anim onyam nkɔfra wɔn asafo mu. Efisɛ wɔn abufuo mu na wokum nipa. Na wɔn ahokyere mu na wɔsɛe anantwie. Wɔadome wɔn abufuo sɛ so. Ne wɔn anibere sɛ emu ɛden. Na kyekye wɔn mu wɔ Yakob mu. Na mabɔ wɔn ahwete Israel mu. Yuda, wo na wo nuanom bɛyi wayɛ. Wo nsa bɛtia w'atamfo kɔn so. Wagya ma bɛkoto w'anim. Gyata ba ne Yuda. Hanam so na ɔde anyine me ba. Ɔkotoe. Obutuu sɛ gyata ne gyata bereɛ. Hwan na ɔbɛho anyan no? Ahempoma mfiri Yuda nsa. Na mmarahyɛ poma mfiri ne nan ntam. De kosi sɛ ɛsodifo a aman bɛyɛ sitiama no bɛba. Ɔsa na afunumu ba wo bobe mu. Ne na afunumu bereɛ ba wo bobe pa mu. Osi na taadeɛ wɔ nsɛm. Ne ntoma wo bobe aba mu gyaa mu. Bobesa bɛma n'ani ayɛ kɔɔ. Na nefusuo ama ne san yɛ fitaa. Sebulon tenabea bɛkyerɛ mpoano. Na wahwɛ de ahyɛn gyinagyina. Na ɔne Sidon abɔhyeɛ. Isaka yɛ afunumu hoɔdenfo. Obutu mu aban ntɛm. Na okunu sɛ homabea no yɛ. Ni asase ne sɛ ɛɛfɛ. Na ɔbrɛ ne metra se de gye ade so a. Na ɔde asom adwuma ayi toɔ. Dan bɛbu ne nkurɔfo atɛn sɛ Israel musuakuo mu biara. Dan bɛyɛ ɔkwan so ɔwɔ. Timpɔn so ahuritia. Ɔka pɔnkɔ nantin. Na ne so tenafoɔ ahwe n'akyi. Awurade nkwagye na mehwɛ no kwan. Gad, asafo bi toa no. Na ɔno nso atoa wɔn aka wɔ nantin. Asa aduane bɛyɛ sradeduane. Na ɔbɛma ahennuane a akɔ no. Naftali yɛ ɔforote a wato no sraha. Ɔka nsɛm dɛɛdɛ. Yosef yɛ dua a ɛso aba man. Dua a ɛso aba wɔ nsuo aniwa so man. Ne man tratra ɔfasuo. Mmɛma tofoɔ hyɛ no yea. Wɔtotoo no na wɔtaa no. Nanso na ne tadua kura no pintin. Na ne basa mu yɛ den. Efiri Yakob tumfoɔ ne nsam. Efiri ɔhwɛfo a ɔyɛ Israel botan no mu. Efiri wagya Nyankopɔn, ɔmmoa wo. Na efiri twɛdua mpɔn hɔ, ɔnhyira wo. Ɔmfa ɔsorosoro nhyira ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ mu nhyira ne nufoɔ. Ne yɛforo mu nhyira nhyira wo. Wagya nhyira. Ɛyɛ kɛseɛ boro daadaa mepɔ no nhyira so a. Ekoduru tetentrɛde nkokoɔ no ahyeɛ so no hɔ a. Ɛmmra Yosef atifi. Deɛ wɔyi ne firi ne nuanom mu no mpampam. Benyamin yɛ pɛtɛkuo ɔtete mmoa mu. Odi hanam anɔpa. Na anwummerɛ nso ɔkyɛ asadeɛ mu. Yeenum nyinaa ne Israel musuakuo 12 no. Na yei ne deɛ wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn de hyiraa wɔn. Sɛdeɛ wɔn hyira teɛ maako maako no hyiraa wɔn. Na ɔhyɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, aka kumaa bi no maka m'ani agu so. Monkɔsie me nananom nkyɛn. Wɔ ɔbodan a ɛwɔ Hetini Efron afuo mu no mu. Ɔbodan a ɛwɔ Makpela afuo so mammerɛ ntentensoɔ wɔ Kana asase so. Asase a Abraham tɔɔyɛ wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛ amusie no mu. Ɛhɔ na osie Abraham ne ne yere Sara. Ɛhɔ na osie Isak ne ne yere Rebeka. Na ɛhɔ na misie Lia. Afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no. Wɔtɔɔ no Het mansɛm. Na Yakob hyɛɛ ne mansamanseɛ wie no. Ɔboaa ne nan no gu mpa no so. Na ɔgye n'ahome edi akyiri. Na otwa n'ani hwɛ ban. Genesis 20. Na Yosef de n'anim kubutu n'agya anim. Na osugu no so. Na ɔfe n'ano. Na Yosef hyɛ ne nko aduyɛfoɔ sɛ wɔnhyɛ n'agya mu aduro. Na aduyɛfoɔ no hyɛ Israel mu aduro. Na odi ho adaduanan. Na wɔde wie aduro hyɛ no. Na Misraimfoɔ su na daduoson. Na wɔde su no twaa mu no. Yosef ka kyerɛ Farao fiefoɔ sɛ, "Sɛ manya adom wɔ m'anim a, monkɔyi Farao asotire sɛ, m'agya maa meka no ntam sɛ, hwɛ, miwu. Na ɛda a mabɔ ne Kana asase so mafa no mu, ɛhɔ na kosie me. Enti afei ma menkɔsie m'agya, na mensan me mmra." Na Farao kaa sɛ, "Kɔ na kosie w'agya sɛdeɛ ɔma wokaa ntam no." Na Yosef kɔɔ sɛ okosie n'agya.
na Pharaoh nko nyinaa ne fie mpanimfo ne Misraim asase mpanimfo nyinaa ne Yosef fiefo nyinaa ne nuanom ne n'agya fiefo kan ho koe ji wɔn mma ne wɔn nwan ne wɔn anantwie no ogya wɔn Goshen asase no so na ntiase nam ne apɔnkɔsotefo ne no koe na yɛ dɔm kɛse na oduru Atad ayuprobia ɛwɔ Yordan agya no ho ano otwa kwadwom kɛse a emu ɔden wɔ hɔ na ogyam ne gya nanson na ɛhɔfo Kanaanfo no hunu su a wosu no Atad ayuprobia hɔ no wɔka sɛ wei deɛ Misraimfo ayiye mu ɔden nie enti wɔfrɛ hɔ Abel Mizraim ɛwɔ Jordan agya no ho a na ne ma yɛ no sɛdeɛ ɔhyɛɛ wɔn no na ne ma soa no kɔ Kanaan asase so kosie no wɔ Makpela afuo so ɔbo dan a ɛwɔ mamere ntentenso a Abraham tɔɔ ɛne afuo no wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛ asie no mu na Yosef sie ne gya wie no ɔne ne nuanom ne wɔn a ɔne no kosie ne gya ne nyinaa san ba Misraim na Yosef nuanom hunu sɛ wɔn agya awuo no wɔka sɛ bia Yosef bɛtaa yɛn na watua yɛn bɔne a yɛyɛɛ no nyinaa so ka na ɔma wɔkaka kyerɛ Yosef sɛ wɔgya hyɛ yɛn ansa na wɔwu sɛ monka nkyerɛ Yosef sɛ mesrɛ wo fa wo nuanom mu yɛ ne wɔn bɔne kyɛ wɔn ɛfiri sɛ wɔayɛ wo bɔne na afei yɛsrɛ wo fa wagya Nyankopɔn nkoa mu yɛ no kyɛ wɔn na wɔka saa kyerɛ Yosef no osui na ne nuanom nso ba betwa hwee n'anim kaa sɛ hwɛ yɛyɛ wo nkoa na Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ monsuro na megyina Nyankopɔn anan mu anaa na mo deɛ modwene me ho bɔne nanso Onyankopɔn deɛ na ɔde bɛyɛ papa so ɔbɛyɛ deɛ ada adi nei na ɔbɛgye nnipa pii nkwa na afei monsuro na mɛhwɛ mo ne mo mma na ɔtwekyere wɔn werɛ ka wɔn akoma to wɔ yam na Yosef ne n'agya fiefo nyinaa tena Misraim na Yosef di mfinhyia 110 na Yosef hunu Efraim manana Manase ba Makir mma nso wɔwɔn gu Yosef srɛ so na Yosef ka kyerɛ ne nuanom sɛ miwu na Onyankopɔn bɛba bɛhwɛ mo ampa na wabɛyi mo afiri asase so akɔ asase a ɔka ho ntam kyerɛ Abraham ne Isak ne Yakob no so na Yosef ma Israel maka ntam na ɔka sɛ ampa Onyankopɔn bɛba bɛhwɛ mo na monso a me no mpɛ mfiri ha nkɔ na Yosef wui bra na wadi mfinhyia 110 na ɔhyɛ ne mu aduro na ɔde ne to adaka mu wɔ Misraim